Na ɔfrɛ sii mu, nti ɔfrɛ sii mu no na ɔno ɔkaa sɛ Junior hwan na ɔne ne kasa wɔ phone so na ɔse oh madamfo girl bi o na ɔse na ɔno ɔwɔ boy deɛ na ɔse oh daabi o ɔni boy na ɔse oh wate nti Junior no ka kyerɛ me sɛ menka te call no na ɔwie a ɔbɛfrɛ me back na medeɛ menim nkɔmmɔ a ɔne no di nti ɛyɛɛ kakra na Junior no frɛ me na ɔse Maabena Patrick se n'ani gye wo ho ɔpɛ sɛ ɔne wo ntena na mese saa na mese okay wodeɛ mate Na ɛndeɛ meka sɛ mebɔ mpapa mu amaneɛ deɛ mammɔ mpapa mu amaneɛ na mede asɛm no hyɛɛ me ho nti ɛnyaa 2 months na ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ ne hɔ nti mekɔɔe mekɔɔ ne hɔ no na mebaeɛ mekɔdii 3 days na mesan baa back nti mebaeɛ no ɛsan so nyaa 2 months bio na mesan so kɔɔeɛ mekɔɔeɛ na ɛɛ bɛ November no mu na mebɛtee mebɛtee mo wɔ mpapa mebɛtee mo wɔ mpapa mu hɔ ɛna mede kɔɔe. Wobɛyɛ dɛn wɔ wo papa mu hɔ? Mbɛtee mo. Wobɛtee mo. Ɛno ɛno ne wo papa yɛ ɛmufuo. Mpatwa nti mbɛtee mo na ɔkaa sɛ ɔpɛ bi na mese ah okay that time deɛ na mpapa mo ɛhu sɛ me ne na na ɛte nti mede ɛmo no bi kɔmaa no wɔ hɔ. Mpatwa mede ɛmo no bi kɔmaa no. That time no me baeɛ na nkyɛ ɛnya bɛyɛ 3 months mpo na mehuu sɛ menyim. Nti wo ne Junior di nkɔmmɔ no a Patrick efiri sii mu no na kɔɔ wei ti no ohunu sɛ ɔne obi na ɛbɔ nkɔmmɔ. Mpatwa. Ɛna obisa wo nua sɛ hwan na wo ne ne di nkɔmmɔ yi na ɔse o madamfo baa bi a yɛfrɛ no Gifty. Na ɔse ka kyerɛ ne sɛ mepɛ no. Mpatwa. Saa pɛpɛɛpɛ. Mpatwa. Na mepatwe wɔ ɔno aka akyerɛ Junior sɛ wopɛ boy. Mpatwa daabi. Wo ne Junior Junior ɔnyɛ ɔhwee. Mpatwa daabi. Wo ne ne fa yɔnko akyɛ. Mpatwa mfa sɛ bɛyɛ 3 months. Ɛna wofaa no yɔnko. Mpatwa. Baabi a na ɛso adwuma na ɛhɔ na na ɔno wɔ anaa. Mpatwa okuro na mefiri so no. Okay, mepatwa Junior wɔ nua maa mo. Mpatwa ne nua maa ɔmo anyinyini. Ɔmo anyinyini sɛn. Ɔmo yɛ mpanimfoɔ. Ɔmo anyinyini kyɛn. Mpatwa yɛ. Nti ne nua maa no obi ani hɔ a wɔyɛ adaakwa ɔda hɔ kɔ a wɔpɛ bɛrima. Mpatwa mi ɛnde mi. Na wɔamisa Junior sɛ mpatwa wɔ ɔno pɛ bɛrima ɛde ama no wɔ ne nua baa wɔ hɔ a sɛ bɛrima Patrick ɛyɛ good a wɔde no ɛbɛma ne nua no anaa. Mpatwa daabi ɛnna mɛmbisa no. Yoo, sɛ ɛyɛ sikani a sɛ wɔwɔ sika ɛna wɔasisi adan ɛna ɛyi wɔso wɔpɛ ba a ka Patrick de ɛyi Junior de wo bɛma Patrick ɔhunu. Mpatwa daabi. Kɔ ɔde ka ɔbɛpɛ ne nua baa na ɛde ama no ɔhunu. Mpatwa. Mɛ mante deɛ wɔka yi no. Mpatwa ayi. Aa nti wo na asɛ deɛ nyɛ. Sɛ wɔyɛ sikani a ɔwɔ ne biribi di a kɔ nka ne ma nkɔ ɔbɛka na ma ne nua. Ti deɛ nti no wanka nkyɛn sɛ ɛyi Patrick ɛyi Junior yi. Yɛtwa picture deɛ de sɛnde no a ɔhwɛ akwadaa no ne hwene a ɛnyɛ ne ba na ɛnyɛ ne ba a wosɔ ɔmɛhwɛ no ɔhunu. Yɛmama kɔ aba de baako ma 87.9 FM yee awurade baabi a menopause de nipa bɛduro nie kasa atra so mede ɛde maakɔ sɛ wia yi de akoma mu nsɛm dwumadie no ayɛ no a ɛna ɛberɛ no aso awia yi yɛde ɛbrɛ wo sɛdeɛ ɛyɛ no no a ɛnɛ nsɛmpɔ dɔ ne nsɛm akɛseɛ wobɛte bi papaapa mpo akyɛn ɛnora deɛ no nti bɔ mmɔden a na tae kyukuu ɛwɔ wo TV no ho ae wote ho na wohwɛ saa wo mmoa ni mpo wo mmoa ni mpo wɔn sɛdeɛ ɛsi teɛ no saa pɛpɛpɛ saa nso ɛna ɛbi a wo phone ne kura woɔ bɔ mmɔden akɔ Facebook kɔ search bɔ Akoma FM Akoma mu nsɛm live ɛbɛyi aba na kyerɛ sɛ wo nso watumi anya bi ahwɛ yɛn nuanom a mohwɛ no wɔ Facebook no mo like page no na mommɔ mmɔden a comment na monhyɛ ɛmfa ɛma yɛn like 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 ma yɛ paa na ɛhyɛ ɛma yɛn YouTube no nso subscribe miadɔma no a ɛwɔ hɔ no na ɛbrɛ so a you get notified na wahyɛ ama foforɔ nso atumi anya bi ahwɛ. Wohwɛ no na wohyɛ, wohwɛ no na wohyɛ. Onua TV ɛda mu live paa. Tokuromantwa ne ntwono bi mu bɛnya bi na wo nso wahwɛ. Ɔsɛe kurom anaasɛ Papa bi TV nso meka sɛ ɛno nso ɛyɛ live ɛwɔ so a wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ hɔ na biribia atumi atotɔ yie de ama yɛn. Free FM 97.5 ɛwɔ Takyiman, wɔnom abie mu paa. Adepa Information Center Kotwi, meka sɛ Adepa nso abie mu. Ɔtaebɔ Radio Modern Ghana, Nana Brɛbrɛ Information Center, wɔn abie mu. Irene Boat 32 Kotwi ne Borɔfo Edu, meka sɛ wɔtontɔn ɔtɔn ne dɔɔso no na kyerɛ sɛ wabue mu saa na obia ɛhwɛ bi akɔ obi etie bi Akoma Golden Ladies mpaboafoɔ Matonsu market hɔ Akoma mu nsɛm fan club yahyɛ de ato so mommɔ mmɔden ara sɛ awia yi mobɛhyɛ de ama yɛn Nyame nhyira wo baabi a wabue mu no na wo nso wama yɛahunu sɛ mabue mu o na ɛyɛ a yɛtumi agyegye ho de ama wo. Nana Akua Koko wɔ ha, Evangelist Samuel Mensah wɔ ha, ɛna Pastor Julius nso wɔ ha. Ishmael rebɔ me kyidɔm ne adɔntene as producer. Nana Yaw de rekɔ social media, Facebook ɛna afei nso YouTube live. Baabi a wɔ bia no, awia yi hwɛ sɛ wobɛka yɛn ho na yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no abrɛ. Me din de Marcos. Station no yɛ Akoma 87.9 FM. Na yɛnkɔ na menkɔ Akua hɔ na Wɔma yɛ update a ɛwɔ hɔ. Nana me mo ha. Mɛgye wo so. Na pom ɛ. Nyame adom bɔkɔ wo so ɛ. Nyame adom me ho ɛden paa. Mm, update bɛn na ɛwɔ hɔ a wɔde me asum yɛ? Ɛɛ update ɛwɔ hɔ ɛyɛ adwuma bi a yɛyɛɛyɛ. Obi ɛne ne yere ɛna Nyame adom wɔn baa ha no na asɛm no ayere paa. Ababaawa no se ne kunu ne ababaawa bi a wɔte Wɔn mma ntam retwe mpena. Ne kunu se, Da, me ne no ntwe mpena. Ɛna ɔse, Agorɔ no a moredie no, ɛkyerɛ sɛ moretwe mpena. Enti mente aseɛ. Deɛ ɛrekɔ no deɛ, me kunu nnya me kwan na menkɔ. Na mpena no a wɔretwe no wɔ mma ntam hɔ ara, yɛn fie wɔ hɔ, ɛne yɛn animu hɔ ara no deɛ, ɔmpene. Ɛne ɛbaa ha na asɛm no asoa paa. Ɔbaa no na ɛdi nkan baeɛ. Ɔbaa no na ɛdi kan baeɛ. Ɛne yɛfrɛɛ bɛrima no. Ɛne yɛnyaa ababaawa no nso. Ɛne yɛnyaa ababaawa no nso baeɛ. Asɛm no soaeɛ. Ababaawa no kunu se, Da menyɛɛ saa. Ne yere se wahu wɔn kwan bɔne so, enti ɔno deɛ, deɛ ɔreka ara na ɔreka. Nanso aberɛ a Marko wo ne w'abadwafoɔ tenaa dwa mu o, na asɛm no yɛtoatoaeɛ na yɛtoatoaeɛ na yɛtoatoaeɛ, afei deɛ kyerɛ sɛ asomdwoeɛ bɔkɔɔ, ɛdaa bɔkɔɔ, ɛmaa wɔbaa ha, ɛmaa woyɛɛ biribi koraa de maa wɔn. Nyame adom ɔse ɔmo kɔɛ last year no mu nnoɔma akɔ yie nti envelope yi. Awadeɛ no ɔbaa no ɛnyɛ nyae. Dabi Ɔsan ɔse kɔfaa n'adeɛ ɔbaa no sɛdeɛ se yɛyɛɛ no no sɛdeɛ pɛpɛɛpɛ. yɛyɛɛ no no sɛdeɛ yɛsi kaa yɛ no a yɛkaa sɛ yɛne di akyire sɛ ɔne ababaawa no koraa wɔ biribi yɛ a yɛne di akyire ne kunu se ɔne nni hwee yɛ ɛneɛ sɛ ɔbaa nya aboterɛ ɛneɛ yɛtuu no fo yɛkekaa bi kyerɛɛ no ɛne yɛtuu barima no so fo sɛ wo yere a moasi mo fie wɔ ha Enti sɛ biribi saa nso kɔ so so a, ɛbɛha adwene. Ampa ara, yɛdii akyire tenaa mu o, ɛdii akyire nenam ho saa no, Nyame adom, awareɛ no aso se twann, Anwu. anwu. Enti maame no se, envelope yi a ɛkuta me yi, envelope bɔhoo. Na envelope no nso, nyɛ envelope kwakwa o. Ɛnyɛ envelope kwa o. Wɔsan twerɛ biribi guu Egu ɛso. akyire. Ɔse, Mama Ɔse, Akos, Mama Akos, Akoma Akoma FM, FM, thank thank you. you. and your works may God bless you. Hey, ɛna wɔwia gu tirim saa. Agu TV no so na mekenkan yɛ. Ah, meyɛ magic wɔ ha. Eti wɔwi ɔtwerɛ borɔfo no wie yɛ no, ɛna ɔde bɛtoa so. Meda mo ase wɔ deɛ mo ayɛ a, wɔ deɛ mo ayɛ ɛsɔ ɛsɛ dɛ ɛsɔ m'ani. Nyankopɔn nyɛ mo kɛse ahaa Nyankopɔn nyɛ me kɛse ɛna ɔtwerɛeɛ ɛde kaa ho Kido esi Nyonam ahaa ne din no no na ɔde aka ho last year too ɔse ababaawa no gye ne kunu ababaawa yi tuatua bi a wɔto nnwom wɔto nnwom ma yɛ ma ababaawa yi koraa to nnwom no wɔ ha wɔne ɔgye ne kunu ne ɛsɛ maame nyantoboase ɔbaa pa korɔkorɔ no korɔkorɔ bɛrima no de wɔn tena ase tu wɔn fo a seesei wɔn awadeɛ no asɔ sɛ bɛnkɛn bɛnkɛn fufuo no twan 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 ɛho aseda na ɔde ba ɔbaayɛ a wɔsi daabi mefa aseda kɔ akɔ ɛma mhm. nti mede 200 Ghana cedis yaka ho mo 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 nyɛ na mo mo fa mpɛ biribi ni lunch bi ni na nyɛ mo a kamegya me kunu hɔ ɛkɔe sɛ wɔtwe mpena mo na mo ma m'ani da hɔ Mo na momaa mehunuu sɛ, O me kunu, ɔnyɛ saa adeɛ no. Me nso metena aseɛ mahunu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ na ɛnyɛ me kunu mpena ne ababaawa no. Sɛ mekasa yi, m'awadeɛ no aso twan. Ɛho aseda na ɔde baeɛ no. Watwa o, ne, ae, wo, wo, deɛ ekura wo, ahaa, ɛni, nti, adwuma pa no no, Nti sɛ yɛ a na yɛdi yɛ adwuma. Mark, ɛha yɛntete awareɛ, Dabi. sɛ yɛsɛe aware o. Agye sɛ yɛhunu sɛ Gye sɛ ɛmmoa. yɛhunu sɛ baako bɛkum baako. Baako bɛkum baako deɛ a, yɛntena hɔ ma yɛnsie nnipa. Ɛno deɛ deɛ na ɛsɛ sɛ obiara fa ne kwan. Na deɛ ɛsɛ sɛ yɛka bɔ mu ma asomdwoeɛ ba te sɛ deɛ yɛkaa ayi deɛ bɔɔ mu yi a, saa na yɛbɛyɛ no ama asomdwoeɛ aba. Ama envelope yi deɛ ɛhyɛ mu yi, yɛpɔn so a yɛde bɛkɔ akɔtwe yɛn kakra. Wɔse lunch. Wɔse lunch nti yɛ lunch no no. Ɛno ano no. Okay, Nana Nyame nhyira wo paa. Ɛnora yɛne yɛn nua baa yi, wo din ne biam? Adwoantwiwa. Adwoantwiwa di nkɔmmɔ. Woka Adwoantwiwa, ɔno na ne kunu Skonda adwane agya wɔ ne nkwadaa no. Ɛnora yɛne no tena ha sɛ di nkɔmmɔ kakra na yɛwie ɔka sɛ ɔbɛyɛ anwamoo moko na wakye nkosua kakra ka ho na watɔn de ahwɛ nkwadaa no kɔpem sɛ Skonda bo bɛtɔ ne yamu na wahunu sɛ wagya abusua bi wɔ akyire bɛnya ne hu na ɔbɛba abɛboa no ahwɛ ne mma no. Nti ɛnora yɛmaa no sika sɛ ɔmfa nkɔhyɛ anwammo no ase. Ae, yɛmaa no sika sɛ ɔmfa nkɔhyɛ anwammo no ase ne no di nkɔmmɔ kama. Na ɛno na ɛberɛ a mepɔn yɛ a merekɔ no, yɛ fan baako a ɔno nso hwɛ yɛ paa, ɔhwɛɛ yɛ na ɔse ɛtakyee no. Nti ɔsɛndee 300 Ghana cedis, tete sika 3 million, sɛ memfa mma no na ɔmfa nka deɛ ɛnora yɛde maa no no ho na ɔmfa nkɔyɛ anwammɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nnipa a ɔde sika no baeɛ no bɛhunu sɛ nokwa yɛde ama no nti mamfa anyɛ mobile money amma no gyidie nti ɛɛ mese ɔmmra na ɔmmɛgye. Menim sɛ yɛn nua baa no rehwɛ na wahunu sɛ sika a ɔde maa me no yɛde ahyɛ ɛɛ ɔbɛ yi nsam nti no ɔbaa pa mm. Wo sika no nie ɛna ɛkuta me yi a mede rema wo yi. Mepakyɛ ɛyɛ sɛn? Mepakyɛ ɛyɛ 300 cedis. 300 cedis okay pagya pagya na kan kan pagya na kan aha one two 300 100 Ghana cedis nti ɔse fa tɔ so na ɛfa kɔyɛ anwamɔ no nti ɛde asɛm na waka kyerɛ no. Meda no ase Nyame nhyira no baabi a ɔyii sika yi firi yɛ biara no Nyame nhyɛ n'anan mu ɛwɔ ade fɛɛfɛ a wayɛ ama me ɔnim me baabiaa deɛ but asɛm a mekaeɛ no na wahu me mmɔbɔ. Sɛdeɛ ɔhuu me mmɔbɔ boaa me no, saa ara na Nyankopɔn hu ne mmɔbɔ, na deɛ bi a ɔhwehwɛ biara no, ɔma ne nsa nka. Meda no ase. Amen nti na ɛno no wobɛtumi akɔ na wakɔhyɛ ase akɔdi wo dwuma no kakra nkakra menim sɛ Nyame bɛtɔ bosu pa agu so ama agya Erm wo nso watumi ne nkwadaa no anya ma no aduane. Afei yɛbɛkɔ na yɛde ɛnnɛ case no yɛde abrɛ mo paa na mmom baabi a wɔ bi akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ ebia na wo nso wɔ haw, wowɔ problem no bi wopɛ sɛ wode ba na yɛtena so ma wo sɛdeɛ ɛtrɛ wɔ biara adeɛ so na yɛaka abɔ mu na baakoyɛ aba awadeɛ no asɔ na anigyeɛ aba na onipa korɔ no abɛyɛ yɛayeyɛ no wo nso wobɛtumi de wo deɛ aba Na yɛnim sɛ Nyame nam yɛ so bɛma asomdwie fɔtɔn aba fie. Ebia baabi a wowɔ no woreba na wofom kwan a, wobɛfrɛ producer. Mesrɛ mo, montie no yie ma me. Obi wɔ hɔ a ɔse, Marko, meretena fie na maka m'asɛm no akyerɛ wo, na mama wo telephone numbers na woayɛ ho adwuma, wowie a na woafrɛ me aka akyerɛ me. Yɛnyɛ no saa. Yɛnyɛ no saa. Womma me me number na yɛnyɛ ho adwuma na yɛmfrɛ wo nka nkyerɛ wo. Wowɔ problem a, wobɛba. Na woreba na wofom kwan a, frɛ na producer nkyerɛ wo kwan wɔ 0552 60 1529, 0552 60 1529, 0552 60 1529 anaa 020 39 33 582, 020 39 33 582. Wobɛfrɛ producer, wofrɛ no a na wama wo direction. Numbers no nso ɛgu soɔ no, wofrɛ nso a me nso mɛtumi ama wo direction no na wo nso woaba. Yɛnkɔ ɛnɛ case no so na yɛne me ne me nua bɛrima bi nkɔdi nkɔmmɔ. Bɛrima na memmoa ha wia yi. Yɛ yɛ na maame. Mepakyɛw yɛ na wakasa wo ne sua naturally wo ne sua ɛɛ wo kasa na wowɔ akyiri na obi mmɛn wɔ ɔbɛka sɛ ɔbaa wo ne sua nti yɛ na wakasa kɛse kakra ne yɛate wo nka yie why yo wo din. Mpakyɛw yɛfrɛ me Eric Agyare. Eric Agyare. Mpakyɛw. Okay me wura Eric Agyare firi hene na ɛbaayɛ. Mpakyɛw mewɔ Nkɔkɔɔ. Nkɔkɔɔ okay ɛɛ awia yi ɛɛ anɔpa ahemrakye kɔɔ Ɛna wɔfrɛ me sɛ monam kwan so reba na meda so bea me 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 mpa so na wɔfrɛ me na kyerɛ sɛ w'ani abere paa because woanna saa time na wofrɛ me no deɛ na kyerɛ sɛ woanna asɛm no ho hia wo. Mpakyɛ ne kwale paa. Asɛm bɛn ɛna mode baeɛ? Yoo, m'asɛm mede baeɛ ara ne sɛ me ne ɔbaa hyehyɛ aware aware amammerɛ kwan so na nka Easter bɛn ne afe anka yɛaware no gu so. A kyerɛ sɛ yɛgu so te. Na me ne no tete hɔ ara, wasesa ne nneɛma so ɔntumi nware. Sɛ ɔse wate sɛ yɛse yɛse nti no, ɔntumi ne me ntena bio. Enti ɛbaa saa no, ɔworɔ me kawa to maa me. Na mede kawa no kɔbɔ abusuafoɔ amaneɛ sɛ ɔbaa no so ɔnware bio, ɔde me kawa ama me. Nti ɛyɛ saa ma maame, me maame ɛɛ, me maame frɛ maame kyerɛ no sɛ ɔbaa no so ɔnware o. Nti sɛ waworɔ ne kawa ama no sɛ ɔba, na ɔso ɔmmra. Nti ɛbaa saa ma adeɛ kyeeɛ pɛ a, ne wɔfa no frɛ me sɛ memmra mmɛpa no kyɛw mfa no nkɔ. Mese oh, na ɔbaa me ne n'akyi a menyɛ no hwee, nyɛ sɛ me me aborɔ no, mempamoo no. Wayi ne nneɛma nyinaa so aba a, nyɛ mo koraa na ɛsɛ ka motu anammɔn ba na mobɛka sɛ bia yɛde hyia aba na nka monhu ne yɛnhwɛ. Ɔse aane, womma deɛ, yɛn nso yɛmma no mma nnɛ, mma kyena. Yɛaka, yɛkɔ yɛagye yɛde hyeɛ, yɛmma nwale bio. Na mese yo mate, meda mo ase. Nti ɔkaa saa pɛpɛ na mede metoo m'adwene mu. Na agya, mede ho asɛm bɛyɛ me sɛ wodeɛ deɛ ɔwɔ biara no, Mo na mo nso moma wɔnyɛ ayi deɛ a, mede no bɛkɔ deɛ mmara no bɛda no, mede bɛkɔ akɔto. Ɛne sɛ, ɛha me nti, mede m'asɛm aba sɛ mede ba bɛto mo anim na mo nso moasusu ho ama me. Yɛwura rekɛgyare, asɛm no wɔbu no kɔn mu. Asɛm no ɔhunu, wɔbu no kɔn mu sei pɛn. Nti atiefoɔ so ɔma nte aseɛ. Nya ntoboaseɛ. Kyerɛ asɛm no ase yie papapapapa because woabu no komm. Ɛnyɛ nkɔmmɔ a yɛdi yɛ wɔ aseɛ hɔ yi, ɛnyɛ no na mate ne nyinaa ɛwɔ ha no. Nti nya ntoboaseɛ koraa, mma pressure mfa wo. Why? Ahaa. Ɛnne mu, wo ne me na ɛdi nkɔmmɔ. Nti ka asɛm no deɛ ɛwɔ mu biara, deɛ ɛwɔ mu biara nyi bi mfiri mu. Ahaa, yɛnkɔ yi. Me ne ɔbaa bi atena ansa na yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛyɛ ne ho adeɛ. Nti yɛatena ase ara, afei na aduru berɛ a ɛyɛ sɛ yɛware. Me koraa meyɛ n'adwene sɛ, sɛ meyɛ wo ho adeɛ a, wogye di sɛ wo ne me bɛtumi atena? Ɔse wo adɛn? Wo deɛ woyɛ woyɛ me ho adeɛ a, mɛsesa. Na kyerɛ sɛ saa deɛ no me ne no tenaeɛ no nyinaa akyi na suban bi a ɛkita no na ɛyɛ den ma me kakra. Ɔho, meyɛ ne ho adeɛ wie afei deɛ deɛ ɛbɛyɛ me dea. Ɛbɛn wɔ mu a ɔse mekɔ ne ho sɛ me ne no kɔda koraa ɔse ha yɛ me ya ɛna me mfe yɛ me ya na wato ne nsa de abɔ me wuraw. Ɛba saa ma fi mpa sa tɔ fam. Wayɛ dim saa kɔ bɛyɛ sɛ 3 days, 4 days. Nsɛ baabi a meda meyɛ ho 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 ho. Yɛn na ɛda koro baako so kɔ wo maame mu kurom akɔte ankaa aba. Wobaeɛ a wose yɛ wabɛte sɛ yɛsɛ makɔfa ɔbaa. Ɛna me so oh ha na ɛkaeɛ. Meka wɔ ɛmoa me. Afei na ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ wɔntumi nware bio. Gyaw kawa no to kawa no to bɔɔ me. Kawa no mu na ɔsesa nneɛma bɛtena ne kurom. Ɛrekɔ bɛyɛ bosome 3 ni a n'agya ɛha me. Ɛna me sɛ saa deɛ ɛteɛ deɛ a ɔmaame bi wɔ kuro no so ɔ maame no ɔyɛ bɛsoa. Wɔ sɛ ɔne deɛ wapem no saa nka ɛyɛ senka ɔmaame berɛ a ɔde a ɔbaeɛ nka ɛyɛ senka abusua no bi to anamɔ de ne ba na ɔmbɛtietie deɛ asɛm no teɛ. Ɔno ɔsɛ waka biara wɔn mmua no. Tɔ no deɛ deɛ mmira no to biara mefa nkɔ. Ɔno waka ne fam deɛ. Tɛ baa saa pɛpɛɛpɛ na mesusu ne saa na ɛha me deɛ meso me deɛ asɛm ɔno kɔ na ɛka gye fa kɔ ma menkyerɛ fam bi na fa kɔ. Ɛne sɛ ne wakyerɛ me kwan mede aba ha sɛ deɛ ɔno bi. Ɛyɛ maame no a meka no asɛm yi mbo maame no a na kyerɛ me kwan sɛ memfa asɛm no mmra ha sɛ na mmom ɛba a deɛ bɛsi biara frɛ no ɔno ɔbɛka no deɛ wɔ mu akyerɛ FM foɔ no. Ɛne sɛ Nyame adom me ne papa to anamɔ de abɛduru awia yi nti baa na mo adawora mo nti na mo wɔ ha. Okay, na ɔbaa no ɔyere no yɛfrɛ no sɛn? Patro yɛfrɛ no Yaa Nyantakyiwa. Yaa Nyantakyiwa. Patro ae. Yoo, na wo ankasa wadi mfeɛ sɛn? Patro mewɔ 46. 46 years. Yeah. Ɛna Yaa Nyantakyiwa nso wɔ mfeɛ sɛn? Ɔwɔ 30. Ɔno nso wɔ 30 years. Yeah. Na wokɔhyia no hene? Patro mehyia no wɔ Nɔboam. Mhm. Na mo yɛ dɛn? O, wokɔyɛɛ dɛn? Nɔboam, Nɔboam na mebɛhunu no na yɛtena ase kakra hyehyɛ mpra mu ara ne sɛ Nyame nkyɛ adeɛ ɛba aba mu baako yi. Mm. Ah, nti yɛda aduru bra me sɛ wodeɛ bɛto bɛyɛ ho adeɛ prɛko na mahwɛ sɛ me no tena bɛsan wo foforɔ ama me a. Mm. Ɛno mu na afei deɛ ɔde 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 ɔhaw sei ɛsɛ ɔntumi ne me ntena bi ma a ɔsɛ makɔfa ɔbaa ne nsɛnsɛm bebree a mm. ɛna wate ne ho ɛte baabi a mesɛ metem baabi. Mm. Ah. Na na wo ne Yantakyiwa ɛtwe mpra mfie sɛn? Oh, bi pa to betumi aka sɛ bɛyɛ bosom bɛyɛ sɛ akyɛ bebree bɛfa no sɛ wode yɛ afa bebree. Ɛne sɛ mepɛ sɛ mehunu. Bɛyɛ bosom bɛyɛ sɛ 3 mu. Wo ne no hyiaeɛ no. Abaa no na di ka akɔyɛ ehuanim. Daabi, mekyerɛ sɛ wo ne no twe mpena, wo ne no twe mpena afe anaa bosome sɛn ansa na wokɔhunu animu? Anaa wohunu no ara na wokɔhunu animu? Ada mehu n'abusuafoɔ sɛ mepɛ na mmra mehu anim ansa mede no akɔ me kurom. Ɛna mesɛ gya mepɛ no ntɛm ti. Nso menya akokoduro kɔ ɛkɔ ɛkɔbɔɔ kɔkɔɔkɔ. Nde m'adeɛ kɔtena me kurom. Na ade kɔtena wo kurom. Wo. Ti wo kurom hene fa? Nkɔkɔɔ sɛ bɛmi ka yɛn. Nkɔkɔɔ hɔ a ɛna ane no kɔtenaeɛ. Na mo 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 han dan anaa wo a wasi wo pie kakra bi na mo kɔtena mu. Mpakyɛ mi ama si mi fie. Mhm. A me ne ti mu. Mm. Na wo ne ne ti mu. Mpakyɛ yo. Nti mo mo mpratwe mu na mo de wo mo ba no anaasɛ wo ware no wie yɛ. Mpra mu na ɛba no baa mu. Mm. Nti ɔwo wie pɛpɛ na me so Na wɔ makɔ siesie dan bi wɔ nkurom nti ɔma me ɔyɛ no nsɛmnsɛm bi nti ma me san kɔ m'akyi kɔtena me kurom nti ne mpɛ nsɛmnsɛm bɛn nsɛmnsɛm no pɛ sɛ mehunu sɛ ɛɛ me na ɔma me asi dan two rooms ɛɛ three rooms ɛna meyɛ sɛ ka mekɔ ha dan ɛna ɔyɛ sɛ saa dan na bɛka ɔma me na ɛka kyerɛ mi sɛ dan na bɛka ha no fa siesie dan ma na ofiri akwantum ba bi a na na ɔyɛ abɛdam eti mi me nso mebaa na mekɔ m'akyi mebaa na mekɔ m'akyi wɔ me kurom me nso mentumi mɛtena m'asese kurom saa mempɛ no saa eti yɛɛ saa pɛpɛ a ɛba no baa mu ɛɛ yɛhyehyɛ wa na ɔyɛɛ sɛ wawo ɛna nso wawo a ade na woma yɛ kurom hɔ ɛmfa ne mɛkyerɛ m'abusuafoɔ sampa no na ɛnyɛ meyɛ mekae wammua ɛna mesɛ wode ɛnyɛ hwee wode ɛnyɛ bam mɛhwɛ m'adeɛ saa. Dabi ɛhɔ no mente aseɛ Wokɔfaa ɔbaa no, nyɛ ɔne na na ɛte fie baako? Na me ne me ne na ɛte. Ɛnyɛ ɔne na ɛteɛ? Na me ne me ne na ɛte. Na akyire na mede no kɔɔ yɛ kurom hɔ no, na saa nyinsɛn no baa mu. Baa nyinsɛn no, ɔnyem wɔ ne kurom ase. Ɔnyem wɔ ne kurom ansa na wo ne no ɛrekɔ. Ɛrekɔtena Nkɔkɔɔ. Nkɔkɔɔ. Mpakyɛ. Wo, okay, na ne kurom hɔ no, na ɛhɔ na na wokɔfa no anaa? Ah, na me me ba no nna bɛda te sɛ bi a guest house. Na saa da no, me nsa nnya nka wo maame dan no a mebɛsiesie no. Nti wofiri Nkɔkɔɔ na woba eh, ɔbaa no hɔ no a, wo ne no kɔda guest house? Mpakyɛ yo. Na sɛ na ɔmaame dan no da hɔ anaa ɛhɔ deɛ na wo. Na menya nsiesie nwiei nti a. Mebɔ mmɔden siesie wiei pɛ ne deɛ ɛka ɛho bom nti baabi a meba a menkɔ guest house biom. Nti wo ne no kɔɔ guest house nna dodoɔ sɛn ansa na mo sesa no? Adama deɛ bebree. Ɛdɔɔso. Mpakyɛ ntumi nkyerɛ mu. Wokɔ a ɔno na etua anaa wo na wotua ka? Oh, ɛnde mea mea. Bɛrima no ara. Woyɛ ɔbɛrima sɛdeɛ. Yes. Na wa watua w'adeɛ ka. Yes sir. Na wohyia ɛɛ eh, yaa nyantakyiwa na woyɛ adwuma bɛn? Mpatsɔ meyɛ sosefo yɛ yala alala yɛ na nkurɔfoɔ de dom kakra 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 saa na me nso meboaboa no kakra. Ah, wosrɛsrɛ adeɛ? Mpatsɔ. Like sɛn wogyina kwan ho anaa sɛ sɛn? Oh, mekɔ schools ɛkɔhu te sɛ bi a headmaster. Na mede m'abisade ato n'anim sɛ, Head, mpakyɛw minni ahoɔden nti mepɛ sɛ nka mo ne mo mmofra moboa me kakra. Nti ɛba saa a, na me nso so wɔama me kwan sɛ momfa aberante yi nkɔ runs hwɛ sɛ mobɛtumi ayɛ no adom kakra ama no na ɔno nso de aboa me. Nti ɛba saa so a na me nso meboa no na mepɛ bɛbɛ bi de ato, papa bi de ato saa. Nti woayɛ woasrɛsrɛ adeɛ ara for how many years? Oh, ɛbɛyɛ sɛ 2 years. Bɛyɛ sɛ 2 years. Mpakyɛw yo. Okay, nti 2 years no woanya sika kakra a Ebia wo ankasa wode yɛ w'adwuma sɛ ebia, oh, masrɛsrɛ adeɛ kakra, ɛɛm, manya bɛyɛ sɛ, ɛɛm, 800 Ghana, thousand Ghana, nti mensrɛsrɛ biom. Mede rekɔsua mpa, mpaboa yɛ, magyina faako na mede ayɛ mpaboa no. Saa anaa? Mepakyɛw, ɛyɛ nokware deɛ woka yi? Mesrɛsrɛ yɛ nyaa sika bɛyɛ sɛ 400 million. Na ɛno mu na nka meyɛɛ sɛ mede bɛyɛ ɔbaa no ho ade, na meyɛ ne ho adeɛ wie deɛ a, na kakra no a mesi bɛyɛ no, na akyire menya bi a, mesan nya bi mu a na mede ahyɛ ɔno dwa sɛ obetumi atena faako. Edwa no mu hyɛ no ma mehyɛ no dwa, mebɔ apata wɔ kwan ho maa no kamakama sɛdeɛ ɛyɛ a ahohyehyɛ kutu ne borɔdeɛ ne n'asefoɔ no bi wɔ kwan ho. Ne tontɔn tontɔn no mu ara ne sɛ ɔde dwa no yɛ a ɔde bɛtena ne kurom a mefrɛɛ sɛ kutu bɛyɛ sɛ me million a wɔyɛ kɔtɔeɛ no nti woba bɛtɔn anaasɛ bɛyɛ dɛn fa kwasea kɔ na mene ɔsom no w'anum sɛ mate meda ase nyame nhyira ɔn mfa me kwasea nkɔ no fucking boy mene ɔsom no w'anum sɛ meda ase ɔso yɛ fucking fucking boy fucking boy mese da ase yɛanyɛ tumi ka kyerɛ sɛ woyɛ fucking boy ada meka me nan baako anyɛ yi nti Ae me ba. Ɔkaa sɛ mene w'anum sɛ waka mate meda me w'anum mene w'anum sɛ meda ase ndɛ ɔyɛ me meda ase me bia ɔyɛ mpa ɔyɛ ba tɔ bɛsɛ mpɛn na n'anum kasa deɛ ɔyɛ mpɛn meda ase me nkɔ yɛ obi me me mpo atwa me yɛ meda ase ɛyɛ ma fɛ sɛ kutu yɛnyɛ da se monkɔ sisan kɔtum mempɛw mede woyɛ dɛn mo atwe me sɛ meda ase ah nti ɛyɛ sɛ ma ne n'abusua nipa ni ne wɔfa no ɛne ɔmaame sɛ yɛde hyɛ no yɛagye no yɛagye no kɔpɛ bi na ware kɔpɛ ɔso ne wonam saa na mɔka kyerɛ me kɔpɛ ɔso ne wonam ae yɛakoto ndɛ ɔma no nware me nnɛ ne kyena na da wuhyia no woamfa no ankɔ fie Eti sɛ ɔno afie sɛm de ne ba bɛyɛ ne ho adeɛ ama mɛkɔ sɛ. Ɛna meka yi sɛ wɔn se ɛnyɛ na ayi ne wo no na fɛ ne wo no ɛna meka sɛ wuhyia no woamfa no ankɔ fie. Mede no kɔ fie. Wɔn ahu no o. Mede no kɔ fie sɛ na metie bia mo so mo bɛsom mo pere so. Wɔn ahu o. Oh madam. Woyɛ ne ho adeɛ wɔn amɛtena ase. Meyi ma no ɛnyɛ ho. Mese Woyɛ ne ho adeɛ abusuafoɔ ammɛtena aseɛ. Wɔn tena ase paa. Abusuapani ama. Abusuafo nyaa nnwom ne adeɛ nyaa wɔ sɛ nyaa mo ne nyaa na yɛsaeɛ no deɛ nti na ɛba saa sɛ afei deɛ mo ka kyerɛ sɛ mo de hyɛ no mo ma no nware me nnɛ mɛpa no kyɛw. Wɔn sɛ wayɛ dɛn nti. Me mɛpa no kyɛw mfa m'adeɛ nkɔ me sɛ oh mayɛ dɛn. Sɛ mayɛ biribi koraa mafom no koraa deɛ a, mɛfa mpanimfoɔ bi na mede no akɔ se mpakyɛw da yɛnkɔpɛ ne twɛ ma me na memfa m'adeɛ mɛtena me fie. Wei sɛ mempa mo no, wosɔre sɛ ase ma no yɛ chop money. Chop money nso me so menni ahoɔden nti saa mede bɔ paa yɛsi me nneɛma ma me. De masa de bi ama sɛ ɔno no de ma menni. Wahu? Nti sɛ sika mebɛsɛn no no na mɛyɛ dɛn masa no mede sa no mayɛ dɛn anya bi so de ama de ɔbɛsi me nneɛma ne adeade ama me. Nti ɛha me. Nti ɛyɛ dɛ saa yɛ dɛn mede bɛba. Ɔdeɛ meka ma bɔ mfa ɔndɛ meyɛ. Ɔmfa m'adeɛ mma me. Mahu sɛ abusuafoɔ no mpɛ sɛ mɛwale. Ah, adɛn ayi wa ayeforɔ no? Wobɔ ho ka sɛn? Mebɔ ho ka bɛyɛ 400 million because ɛho bus taxi mmienu bɛyɛ saa mmienu a mehan no nyinaa ɛne aduane a ɛyɛ cake ne ɛɛ meat pie ne nyinaa ɛyɛ nyɛ easy. Wahu? Nti ɛyɛ sɛ mebɔ ka ɛha me. Wahu? Na ɛwɔ sɛ ɔntumi antena ho ntumi agya. Buronya bi sɛ nso wobɛdi bi anaa? Manni buronya bio. Nyɛ maame a nka mawu. Adɛn? Sɛ hana ɛno deɛ na mmadi no. Han ɛna ɛno deɛ na mmadi no. Mu nsɛm sɛ mewɔ mentumi nyɛ hwee. Me nsa kura no. Kase fo dwa borɔdeɛ kura mentumi nwa. Eh, nti ɛsɛ fɛ medi ahwɛho saa. Nti mahu sɛ ɔbaa no deɛ onyame ɔbɛku me. Nti wo deɛ mede mede m'asɛm abɛdwen ha no deɛ monhwɛ na mode monye me sika no ɔnkɔ ne baabi. Ɛndeɛ wo deɛ ɛno koraa deɛ bɛgye ne nyinaa de ama pɛpɛɛpɛ. Na wo se wo bɔɔ wo ne no ho adeɛ no wo bɔɔ ho nka 400 million. Mpakyɛ yi o. 40,000 Ghana cedis. Mpakyɛ yi o. Adeɛ deɛn koraa na mo yɛɛyɛ? Mpakyɛ yɛ noaa mo, yɛ wɔ fufuo, yɛ san yɛ cake, ɛsan yɛ meat pie ɛne nneɛma nneɛma bebree, yɛ nnwom ne nneɛma yɛ fa yɛ nyaa, me san me han bus, metro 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 bus ne bi firi nkɔkɔɔ hɔ ɛne taxi mmienu ɛne ade ade sesa nipa nyaa baeɛ nti bi ka na bɔ ka na ɛyɛ nokware. Nti mo wo fa bus ne taxi ne ho nneɛma ɛna mo fa nipa firi nkɔkɔɔ ɛde ba hene fa. Ɛba ne kurom ɔbɛware yɛ no. Ei, ɛnneɛ wobɔɔ ka, na ɔbaa no wansɔɔ mu. Madam. Wɔn a wansɔɔ mu kakra koraa. Ɔno ne taxi sere abo ɔka sɛ ɔno de mebɛware no deɛ ɔde ɔni sika ɔde bɛboa ne maame nso gyina sɛ ɔde ɔni sika o ɛm sɛ nyɛ nyame den mhm. mɛyɛ mm. because sɛ sɛ ba biara menya bɛyɛ sɛ bia 200 ayi yɛfɛ sɛn 400 a yɛde atotɔ nneɛma no guɔ mekɔ aba ɛm sɛ ntumi asisi ntumi hu sika a wɔma bɔ deɛ meyɛ deɛ mawu asa meka yɛn no no woyɛ dɛn a wawu Meyɛ dɛn a mawu na mese mepɛ. Wo se wo deɛ na wawu. Mese deɛ ka me boa deɛ. Wei na mese mepɛ. Maa yene ho deɛ a mawu. Ɛno nso nyame nkyɛ adeɛ. Matumi ayɛ biribiara awie. Wahu. Na na 400 na wo wo kɔ ne mu 400 deɛ wo wo ne no ware mfie sɛn ni. Mpakyɛw mene no waree ɔho sɛ mɛka sɛ mene no ware nka Easter ɛbɛ yi ɛne nka 2 years a yɛbɛnya Easter yi ɛyi a ɛbɛyɛ yi na kyerɛ sɛ mo awadeɛ no nya 2 years koraa dabi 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 mmienu koraa ɛna 40,000 Ghana cedis awadeɛ no atumi aguo. That's all madam ɛno no wodwetire a wopɛ gu hɔ nyinaa na ade kɔyɛ ya nya nketewa ho adeɛ ne ho adeɛ sɛ ɔbɛtra ne ho a ɔbɛbrɛ ne ho asɛe dɛn ama me. Sɛdeɛ nea afei koraa deɛ deɛ ɛbɛyɛ wo dea. Mekɔ kaa no wahwe me so menni ahoɔden wowɔ me sɛ meda fam bubu ma mesɔre a mebrɛ ansa masɔre. Meyɛ na meba ho so a woahuhugya me nsa na me so meda baabi. Ɛyɛ saa na me so mede ho saa na meteetee. Na 40,000 deɛ asikafoɔ awadeɛ na awade yɛ no o. Mpakyɛ ɛyɛ nokware paa sɛ gya wopɛ wadeɛ yie a wobrɛ. Ei na na wo wo na wo wo wie ayi ayeforɔ no wo wo nyaa kakra ɛtee wo ka so. Saa da na nsuo ɛbɛ nti menyaa 800. 800 ne sɛn? Eight ayi 8 million. Ne nsuo tɔ. Ne nsuo ɛtɔ. Nti ɛsɛe yɛ ayi. Ɛsɛe ayeforɔ no. 800 Ghana cedis. Na kyerɛ sɛ 40,000 wonya 800 Ghana cedis wɔbɔ ka o. Madam bɛn dɛn. Nkurɔfoɔ bɛdi kɔ. Wonnya hwee. Wontumi na mo ware wie yɛ ahokyerɛ ama. Ahokyerɛ de meka sɛ ahokyerɛ baeɛ a nokware cause na meware wie nya megu so yɛ dɛn ɛsan kɔ trek sɛ meka sɛ asɛm yi a mede to anim sɛ mekɔ sukuu so a na nkurɔfoɔ ɛyɛ mo adom kakra yi. Ei, na wonya 40,000 na wompɛ ayi yɛka sɛ kiosk bi nsesa nneɛma ngum na wontontɔn no nkakra nkakra na womfa so mfasoɔ nkɔware na yɛkukuru dwetire nyinaa ɛrekagyadeɛ yɛkukuru dwetire nyinaa kɔwaa baa saa. Hmm, na wo wo pa awadeɛ paa. Ɔn sɛ madam, ewiase wɔn sɛ meni ahoɔden mu anyɛ ɔbaa ntena me ho bɛyɛ paa. Bɛma biara na bɛsesa nneɛma sɛ ma anaa sista bɛgye me nneɛma sima me. Ɛyɛ saa na me kura me ɛha me. Me wɔ sɛ ɔba yɛ sei. Mesesa me nneɛma yɛ kɔma maame na ɔka sɛ meka kyerɛ sɛ awɔle a ɔkɔ yi mempere so. Meka kyerɛ sɛ mɛnkɔ onipa abɛtena no atwe mpira saa ntɔkwa hu ɔka no mpɛ gyina ɔsa nneɛma kɔ na ɔtaa no. Ɔkɔ mpɛ ɔka wei yɛ meka sɛ wei ka bɛyɛ sɛ five times a ɔde tiri kurom sɛ wei de wei de ɔmena mene me. Me mma menyɛ ne bɔne nti mɛpa ne kyɛw saa ɔbusu na busa fɔ sɛ yɛma ne ma no akyina wompɛ no atra kurom ɛ yɛma ne ma bio wagya aware ano yɛde nsa ne nneɛma bɛbrɛ wo bɛsi nnɛ sɛ ne deɛ de bɛba a. Mo ware 2 years na ɔbaa no apake ne nneɛma kɔ bɛyɛ mprɛ sɛn? Ose bɛ mprɛ sɛn? Bɛyɛ sɛ mprɛ nnan. Ne nyinaa ne nyinasoɔ ne sɛn? Kyerɛ sɛ ɔnyɛ ɔyɛ adeɛ na kɔka n'asɛm bɛyɛ pɛ a, ɔse hei, ɔkɔko ntɔkwa, ntɔkwa hu nko ara na ɔne nkurɔfoɔ. Wɔn a wɔha dan mu fie sɛ ɔno ɔbɔ twɛdeɛ saa ɛsen sɛ ɔma nkurɔfoɔ no mfifi antu ɛntu mfifi adeɛ a ɛna mmɛmɛ ni nie de bɛyɛ dɛ ɔbɛtena ase ɛne sɛ ɔno adi kan bɛtena ne kurom no ɔno so na ɔnha dam nya kakra de tɔ aduane di nti baifo no ntumi ntu ɔno so mu ɔmo fifie hɔ wobɔ a wode nkwara bɛyɛ sɛ ne nsa bɛm de meto bo ase de ɔmo gu sukuu mu mede ɔmo gugu sukuu no asesa de ɔmo aduane asa aba mede ɔmo gugu sukuu no kyɛ sɛ wode adi saa akotɔ amene wawo no nso kɔ sɛ da sukuu mu Wo na abɛtena kurom ha sei. Yɛn na asɔre ama me akɔnwa. Mese menni bi. Wode kɔ baabi a m'asɛm bɛyɛ den. Menni bi. Ɛne sɛ ɔntumi. Na ɔno deɛ wode no awo baako. Baako pɛ. Ba wokɔ wokɔ waa no no na ɔkura mma sɛn? Ɔkita nkwadaa ɛɛ four. Hmm? Ba ɛyɛ five ɛyɛ five ka panyin panyin baako kura mu nti ɔkita mɛfa ne sɛ me deɛ ne ka ho a. Ɛna wɔn yɛ ɛyi six. Nti na wɔne saa nkwadaa no nyinaa ne maame no na ɛte fie baako? Mpatwa. Wo na ahwɛ wɔn mo? Mpatwa na mehwɛ wɔn. Wohwɛ ɔdeɛ baako no hwɛ ne deɛ num no ka ho? Mpatwa. Na de wokɔ no wo wokɔ wɔn ano ɔma nka nkyerɛ sɛ ɔyɛ bɔn five. Sɛ wɔn ka kyerɛ mi na mi mi ka kyerɛ mi dada sɛ yanto wogye di sɛ mi ne wo ware abɛwo bi ama mi ɛbɛba ɛba nko adeɛ a. Ɔno menye wɔ sasɛn wei kura menim de sɛ ɛbaa mu a wei deɛ ɔpem ɔtumi ma ne baeɛ a afei na wawo baako ama me na ne ne sɛ afei a mesan mefɔ so so ɔmo ɔmo fɔ so mayɛ sɛ ɔbɛtumi awo baako aka me ho a wokɔ ka ee na watene nsa gwaw baabi a ɔbɛnya obi a ɔde abɔ so ɔnsoma ho ɔbaa ne boro mebada meka me nan sɛ me nan a matumi de anante fi kɔwu aba ha yi wɔsi ba mu ankasa sɛ ɛba saa pa yɛanya ntakyiwa Wɔtumi hwɛ bɛrima a wabɔ ne ho ka wayi 40,000 Ghana cedis akɔ waa no tumi hwɛ wo. Madam, sɛ bi hmm. Wɔ wɔde wɔde ayi ne nsa bɛɛti anaasɛ abaa na ɛhwɛ woɔ. Ne nsa osum sɛ no ato so bɔ bɔ sɛ braw no so ade mu no abɔ so to paw. Ɛbɛ sɛ me kɔ ba maame sɛ ah nkwa no wɔ maame. Ɛmɛ wɔ musua ni wɔ me kurom wae. Mɛkɔ kɔfa maame no ware wɔn. Na bɔ no wɔbɔ w'ani so hene fa na wɔbɔ. Oti sa ne ɔto ne nsa ne sɛ sɛ wobɛbɔ w'ani o sɛ wobɛbɔ ɔbɔ fra. Wahu? Hmm? Wɔbɔ frɛ nti ɛba sɛ paa me ma mede me nsa to m'ani so sɛ yaa. Ee ya nti woku me. Fucking boy, me ku kura makɔ. Mede wobɛgya akɔ wo. Msa okay nyɛ hwee. Ɔsɛ woyɛ fucking boy, wɔku no akɔ. Ah, msi yo mate me da ase. Ah, enti na ɛba saa wɔboro saa woteatea mu anaasɛ bi a obi ma gyimi o, obi ma gyimi o. Ɛba saa ma pie fi dan mu. Ma kɔkɔ kɔbɔ maame amaneɛ. Maame ɛsɛ yɛ ayɛ borɔ me. Ɔsɛ ɔboro yɛ kan na otie anka ɛmma saa. Mi mi de ɔbɛyɛ obi a ɔnyɛ o. Ah, wo maame se yɛ kan yɛ na otie anka ɛmma saa. Na kyerɛ sɛ wokɔ saa awadeɛ no koraa na ɔmo mpene so. Ɔmo mpene so. Na me wɔfa, me wɔfa bɛgye awareɛ no ɛne me papa. Ɛna ɛyɛ yɛ asɛ ku anyɛ hwee wode yɛnkɔ ne yɛnkɔ hwɛ. Ebi a wei de ɔba a ɔnyɛ onipa wɔ asɛ ɔpɛ no deɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ kan na ɔdeɛ ɔmmɛtena ne ho. Ɛne sɛ ɔbaa yɛ a ɛnkyɛ yɛ maame su ahu. Fidie no na ɛda hɔ no. Ɔn sɛ ne wasa nneɛma gugu ne kurom. Hmm. Ti bosome otumi boro mprɛ dodoɔ sɛn? Bàtò sɛ. Ebi a yɛ bosome yɛyi bosome to a bosome wɔ mu ebi wɔ 30 days. Mprɛ dodoɔ sɛn na bosome otumi boro wɔ? Borɔ no deɛ ɛba mu na ɔyɛ ade na kɔka a anaasɛ sɛ ɔne obi reko na de ano tum kɔka sɛ yɛgyae obɛgyae ɔka sɛ kɔ no a na watene nsa bɔw baabi a ɔbɛtena biara na ɔgu m'anim ase yɛka nipa wo mede wo yɛ de megya wakɔ wo nti ɔyɛ sɛ pɛ no obi gyina baabi a ɔsɛ oh sister aberante yɛ ɔde kasa n'anim sɛ ɔyɛ akwadaa sei ɛnyɛ fɛ Eh, woyɛ ntumi ka sɛ ya menyɛ kwalaa o me ne wɔn nyɛ kwalaa deɛ woyɛ me no me se mede m'asɛm nyɛ ama awurade mm. wate sɛ ɔtumi mm. gyina m'anim didi m'atɛm no mm. menim sɛ ne meka maa me kan no tie yɛ a kɛnyɛ nnɛ na adeɛ nyɛ nyame den me sika no sɛ dɛ mema nyɛ ka mɛgye ma adeɛ na adeɛ kɔ baabi ma nware biom kora mɛtumi atena ase ɔtumi boro wɔ ama wo su ne nyinaa ka ho papa pàtó ɛno kwale paa ɔboro ma wo su oh mesu metumi su papa metumi su sɛ ɛba saa paa Na eya ɛnyɛ nyame de wate ɛnyɛ wa why nti wo kunu no a ne ne tan awo nkwa saa nkwadaa no na ɔtumi boro no saa ahɔn de ɔsɛ ɔso ware. Ɛna mi bebisa wɔn no bɛrima no so ware nti ontumi mo no ba wowo deɛ yɛanya ntakyi wa so wakyɛn anaa. Ɔno no ɔwa kakra ɔwa kyɛn me nti na ɔka sɛ ɔbɛ mi na ɔbɛboro me. Mm, wo, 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 kyɛ sɛ wobɛtumi abo no bi but ebi a wo na wompɛ sɛ wobɛbo no anaasɛ bo paa deɛ wohwɛ no na wohwɛ wo ho a wontumi mo no. Me a mewɔ hɔ no nkasa no, mente me nsa mmɔ ni ɔbaa. Eti no ɔno no deɛ ɛnwa sɛ ɔno deɛ ɔyɛ n'adeɛ na sɛ ɔka na ɔka ɔyɛ biribi na ɔka n'asɛm a na ɔno mu ɛɛboro me. Ɛsa so ɛna me so me meka sɛ mekɔbɔ no bi kura mpo sɛ deɛ ɔno deɛ ɔbɛboro me me deɛ no so ɔbɛboro me mɔ ɔbɛbo mɔ ama mapira nti neɛ ne ɛbɛyɛ ne sɛ neɛ me mɛbɔ no abɔ me deɛ ɔda ɔboro me aboro me na ɛku me saa na oh. ɛteɛ. Nti wotumi ka kyerɛ no sɛ, Yaa, wo deɛ boro me na kum me oo, boro me Metumi na kum kaa me, sɛ, wo deɛ na boro me na wobɛgye kum me. w'ani so. Ae. Woka kyerɛ Na no. maka kyerɛ no. Ne Ɔse nyinaa meku. na ɔgu so reboro wo. Na ɔgu so reboro me. Ɛwɔ wo mma no anim. Me mma no kɔyɛ ho sista yɛagyae. Eh, ma agyae, ma agyae. Wahu? Me a me sɛ wo deɛ nyɛ hwee, wo maame, ɛnyɛ wa, asa aba no ma bɛgu me so mehwehwɛ wo no, na woyɛ me sei deɛ a, fine. Hwan na ɔde bɛkɔdi no, ɔbɛkɔgye aware, ɔkɔwa, ɔbɛware, ɔbɛka sɛ ɔpɛ nkwadaa saa atena ho. Deɛ meyɛ nkwadaa yi nyinaa akyi, wɔn ani nsɔ. Ama nkwadaa yi kutu bi ka sɛ papa wɔn yɛ ɔse, papa ne da, ɔpɛ Ɛsɛ sɛ mahwɛ nkwadaa, nkwadaa no mahwɛ nkwadaa, na wɔyɛ ntafo o. Na mahwɛ nkwadaa no pɛmpɛ so saa bɛduru de na meduru sɛ dɔn yɛ me koraa, ɔbɛka sɛ yɛ me koraa na mewɔ nkwadaa no. Da nie ne nyinaa de bi ka bɛhyia me. So wɔn nyinaa akyi wɔn ani ansɔ. Ɛne me na mesi wei. Wayi wo boni ayɛ ɔhunu. Madam ɛyɛ no. Yɛn nyɛ ntɛkyɛ wayi wo boni ayɛ ɔhunu. Oh madam. Nti wanya broken heart anaa? Oh dabi dabi. Ah na ate yɛka broken heart ateɛ kyerɛ sɛn? But ɛhɔ na mente aseɛ. Broken heart. Wonim broken heart? Ɛkyɛ dɛ mente ah, aseɛ. So obi obi ka sɛ ah obi abɛma yi deɛ wa break me heart paa o wonte aseɛ? Ah afei na mate aseɛ. Ɛ ɛ aseɛ kyerɛ sɛn? Yɛnkɔ. Hwɛ yɛkyerɛ adeɛ na sɛ adeɛ no wonim but ɛyi w'ano asɛ meti meti wobɛhwɛ no watwa nti broken heart na kyerɛ sɛ ɛkyerɛ sɛn? Asɛ obi a wanya akoma yareɛ dɛ. Wanya akoma yareɛ. Hwan na ɛmaa wo saa akoma yareɛ no? Sɛ ebia obi teetew ɛna ɛbɛma wanya saa ade no. Wobɛnya akoma yadeɛ. Nti sɛ broken heart kyerɛ sɛ obi a wanya akoma yadeɛ. Oh, okay, broken heart. Na ɔbaa no ɔsesaa ne nneɛma kɔɛ, wansu? Ɛne ma nsu aka ne nkyɛnsee ɛne n'astairs ɛne ne slippers de gu dan mu. Anyɛ wo ya? Oh, me deɛ nokware, anyɛ me ya mmom. Efisɛ kyerɛ sɛ me ara menim sɛ ɔkɔ a menya aduane adi, mɛkɔ ma makɔdidi. Nti kɔ ma ɛno bɛyɛ deɛ aduane. Mene mekisɛ kɛ 20 series o, na ɔnwa gye. Ɛne mɛkɔ ha na ɛba koraa mɛba na m'aduane si m'akyi, menya bi adi. Nti woi, wɔde adi me ara mena kyɛ nti ama wale no kɔ ayɛ ate m'ani so. Na ɔkɔɔyɛ no, wo so ɔkɔɛ wanya ɛnya sɛn? Ɔkɔɔyɛ bosom mmiɛnsa na ɔwɔ mu. Woda a wotumi da? Mpakyɛ sɛ. Ɔkɔɔyɛ no woda a wotumi da? Sɛ wo sɛ ɛdara wotwa ho akɔ bɔnten akɔpɛ bi adi. Ɛdeɛ na abɛkɔ akɔdie? Sɛ ɔbaa deɛ ɛdara wodaa no sɛ wowɔ atenka wobɛkɔ abɔnten akɔpɛ ɔbaa no bi adi. Wobɛkɔ akɔpɛ ɔbaa no bi ayɛ dɛn? Adi. Adi. Ah, ɔbaa no bɛnoa aduane ama wadi anaa wokɔpɛ ɔbaa ayɛ dɛn? Oh, sɛ maame na ɛbɛnoa ma madi. Aha, na baako deɛ woka no ɛ, mente aseɛ. Ah, mepa kyɛ sɛ, ɛduru anwummere na maame yɛ aduane ma adi a, ɛne abɔnten na bɛkɔ na bɛkɔpɛ girl bi na ɔbaa deɛ a, wobɛpɔ, wowɔ patenka na wopɛ sɛ kɔ abɔnten a, wobɛtumi akɔpɛ bi adi abɔnten. Oh, ɔno, okay, nti wonya mmaa no bi di wɔ abɔnten hɔ? Mpatwa. Nti woda hɔ a na ho twetwe mo a? Mpatwa, na kyerɛ sɛ, ayɛ sɛ pia kɔ abɔnten kakra. Na ɛno no, yɛ a wofa abɔnten kɔ hene fa saa no? Oh. Sɛ abɔnten, yɛwɔ abɔnten, yɛwɔ abɔnten o. Okay. Yɛwɔ abɔnten baako bi, mmaa yi agya wɔn gyinagyina hɔ kɔ na otua kakra, kɔsi agede mu anaa kɔ baabi. Obi wɔ nso a gye sɛ ɔkɔ sene pɛ, emu deɛ he na woka yi? Oh, wɔn sɛ kurom wɔ so menim nkurɔfoɔ wɔ hɔ. Ɛna me so wɔ nkurɔfoɔ ne ɛpem asɛm. Ɛna me so wɔ me, ɔbaa meka sɛ mepɛ wo a, ɛnyɛ aduro na mede bɛyɛ wo. M'ano kasa mede bɛpɛ wo, wobɛte aseɛ ama me kama. Nti ɔbaa so deɛ, wopɛ no a, wobɛnya no sisi anaa akɔda. Ohoo, ɛneɛ w'ano ɛdɛ. Oh, ma. Wonyɛ Mr. POP. Na yɛka Mr. POP ate aseɛ. Wote aseɛ? But daabi. Yɛka sɛ Mr. POP. Bɛrima wɔntumi nse paapɛ. Ah, ɔbɛrima deɛ, ɔbɛrima ɔsɛ ɔpa. Meme nkasa no bia meka sɛ sɛdeɛ meteɛ me ɛne nwanwa sɛ sɛ ɔbaa pɔtumi te aseɛ ma me. Ɛne ɛka no sɛdeɛ yɛ a wo sɛ wɔn pa sɛ na aka kyerɛ me mmeranteɛ no na mmeranteɛ dodoɔ no anim mmaa pɛ nti wo style no kyerɛ me na wo nsua. Me me wɔ hɔ yi me ne nam na meka sɛ maame mpakyɛ me hu kakra mpakyɛ frɛ sɛ bi a yɛfrɛ me akoosu m'ani gye ho paa wate saa wɔn wɔn mepɛ wo paa wɔn bɛtena ase o adɛn sɛ woyɛ nipa mede mpa daadaa o magye ne nɔmba sɛ through days no mɛfrɛ wo sɛ da wobɛ na wabɛsɛ me aso ɛwɔ hɔ ɛna ɛbɛtumi so aka kyerɛ sɛ bi a next bɛfrɛ mu aba me nkyɛn ampa wɔ ha na waba wo nkyɛn oh yeah nti me mu wɔ no memfa nkɔ aduro so memfa nkɔ malam so me mu meka me yere madi kan ware fɛs ahyɛ no kawa sɛ mahyɛ wei kawɛ saa ɔno so wakra no ne ɔma mpanimfoɔ kama maayewa mmienu nti me nam nam wei ɔbaa mepɛ wɔ a nyɛ aduro mede bɛyɛ o ɔma ahobrɛasɛm nti no wobɛhu mɛbɔ no mayɛ dɛn atena na wei ne deɛ ɛnwanwa sɛ yɛka bi kyɛ yɛnka ɔnyɛ ne mabrabɔ a mede bɛtena studio ha oh ayɛ wo ya sɛ wohwɛ ka a wabɔ no wɔ ho wo dɔ a wode maa no ɛne wakoma a wode maa no a wayɛ adeɛ ama no ayɛ ɔya paa wahunu ɛsɛ w'ani madam ɛsɛ w'ani ɛsɛ m'ani ampa na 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 woka biribi sɛ okay ɔkɔɔ yɛ mmaa sɛn na wafa. Sɛ ɔso wonya bi ma ɔkɔɔ yi ma asɛn no wanya. O ɔkɔɛ deɛ ɔbaako no a bɛsi ne pɛ no ara na ɛyɛ anam ne hyehyɛhyɛ hɔ kakrakra. Mm. Ne kwa de ɔka ɛyɛ dɛ. Mm. Ɛyɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ nso. Saa na ɛteɛ. Na ɛnyɛ saa wɔ ɔbaa baako yi a ne ne hyehyɛhyɛ hɔ yi ara na na ne ne twe mpena wɔ bi tii ho kyerɛ ɔbaa yi a ne bo afu apake ne nneɛma kɔ yi. Ɛno na ɔse ɔbɛte se yɛse yɛse wɔmfa w'ani abɛhu sɛ abɛto me wɔ bɛɛ dan mu o wose yɛse yɛse hwan na ɛkae wantumi sɛ me deɛ me saa yɛse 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 no mu na ɔde ɛho nta abufuo yɛ dɛn ɛde kɔɛ sɛ wobɛto se me na ɔba da dan mu deɛ a ɛna mewɔ tɔpa bi a ya mepaakyɛw fa kyem wate ɛnyɛ bi ɛno kora mpo yɛse yɛse no kora ɔkan kama yɛ sɛ wate ne saa da ya mepaakyɛw fa kyem wa ɔse waka mate to so neɛnsa a mɛyɛ dɛn medu bɛgya akɔ sɛ ɛnɛ na ɔbɛ ɛnɛ na nakoma bɛtɔ no ya oo Anadwo 8:30 wansa nneɛma ama wɔn a ɛha da ofie koraa yɛ ka sɛ sista ya ɛnkɔ adeɛ asa bɛkɔ mempɛ no meyɛ sɛ mekɔ som o na ɔde ne baage no bɔm na metɔ fam sɛ na sisi bɛpagya me gyina hɔ de ɔkawa ɔto kawa ka mehwehwɛ brɛ nti ma obi bɛhwehwɛ ma mesɛ baatwe bɛhwehwɛ kawa no ma mewae ɛna ɔsɛ ni o na mede so maa so ara na mede hyɛ pepa mu na mede kɔkyerɛ me maame no mu na nti ɔyi kawa de ato atwere koraa mpakyɛ ha kawa no kɔhyɛ bɔtum ase na ɛkasa koraa so mbaa na ebi a na wode ma asɛm ha no nti na ɛsɛ sɛ afono no a wɔkoro yi madam ɛnyɛ mma asɛm woware no no womfa no kyerɛ a menyɛ bi da me me wɔ saa de no bɛkyire sɛ woba ma ware o yɛnya ahyɛ kawa ɛni wo kɔ asɛm afei wakyi biom ba na ɔno atete na ɔde tete me na ɛha me kakra ɛnyɛ sɛ bia mefe wakyi kɔ na ɛmeya memfɛ wakyi Me no twe mpena nkurɔfoɔ na menyɛ saa ade no. Wahu? Na ade nti sɛ woyɛ saa ade yi nyinaa kyerɛ me. Mm, nti wɔnkyee wo sɛ wo ne ɔbaa bi ɛda ɔmɛtoo so da? Daabi, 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 ɛno koraa deɛ ne nka, ah, oh. menyɛ bi da. Mm, nti ɔkɔɔ yɛ ya na wokɔ fɛ bie. Mpatwa, hɛn. Because wote hɔ a, wo nso wɔ atenka yɛ sɛ wo nso wopɛ bi adi. Ɛna wo nso wokɔkɔ fɛ bi a, ɛgya ɛyɛ a wɔba a wohyɛ so nkakra nkakra, wodɔ afuo no so nkakra nkakra de ma no. Saa mhm. saa nipa yi koraa na meka na sɛ ɔtumi si m'ataadeɛ ma me kakra yi o. Ɔno na ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ na mefrɛ ne ma no bɛsi m'ataadeɛ ma me yi o. Ɛne ade ade. Nea wo ne ne hyehyɛ hɔ no. Woda so ne ne hyehyɛ hɔ. Na sɛ ma wadeɛ yi ɛnwu yi. Menim sɛ. Ne obi foforɔ hyehyɛ hɔ yi. Mepatwa ba nyɛ se bi a yɛhyɛ hɔ sɛ yɛware o. Mm. Me papa na ɔde n'ahyɛ ne nsa sɛ ade n'ahyɛ ne nsa sɛ me ba yi ne nneɛma yɛ fie a abɛsi ma no ma me wae. Mm. Na ɔbɛsi ma no ba yɛnhyehyɛ hɔ sɛ yɛbɛware. Nti nneɛma nneɛma asisi asisi no amu na mo Ba yɛnyɛ sɛ yɛhyɛ wo sɛ yɛwɔ ha sɛ mafa ne sɛ me sista na me biribiara no no. Ee na sista na wodie. Oh. Bàtɛ sɛ yɛ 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 ni nua yɛ ni nua ma ne yɛ yie nti ɔyɛ o sista wo ne ne na. Wo ne ne na. Na na wo se ya ɛha mi o to be sincere deɛ adeɛ a yantakyiwa ya. Ya nya ntakyiwaa. Awia menim sɛ wohwɛ me because obi aka akyerɛ sɛ eh, wo kunu wɔ eh, akoma mu nsɛm so akoma FM ne onua TV, sɛ kurom TV, Facebook ne YouTube nti menim sɛ wohwɛ paa. Ade a woyɛ eh, Eric Agyare woanyɛ ne yie. Hmm? Sɛ megyina neɛ wɔka yi so paa deɛ a ayi ya ɛwɔ sɛ yɛtumi nya wano asɛmpa atie ne yɛhunu sɛ kwan bɛn na yɛn nua bɛrima de wo fa so a enti wotumi treaty ne paa sɛ yɛawade a mowade yɛ Mfeɛ mmienu koraa nya mmae. 40,000 Ghana cedis. Ɛnnɛ mmeranteɛ aba koraa nnya sika 40,000 Ghana cedis, tete sika 400 million, nkɔyɛ ba ho adeɛ o. Na yɛhwɛ yɛ wura yi sɛdeɛ ɔsi teɛ yi na wɔtumi anya sika saa kɔyɛ ho adeɛ a, ɛne mfeɛ mmienu. Ɔse meekɔ papa, woante wo kakra anwie anaa meboa? Mpakyɛ sɛ. Woante wo kakra anwie. Mante anwie. Mante anwie. Bɛte wie koraa ka meda Nyankopɔn ase. Mante anwie. Woyɛ wɔle gya bi koraa bi wogya bi koraa ɛha me. Wɔn mante anwie. Wante anwie. Oh. Na ɛyɛ na woyɛ o asɛ wobɛsu. Ɛyɛ na sɛ wosu dwendwene ho a na sɛ wosu wahunu. Kyɛ sɛ ɛyɛ mɛ werɛhoɔ. Ɛyɛ na ɛyɛ mɛ ɛha me. Sɛ sɛ wabɔ ka ɔba ho paa na ɔba yi di ahoteɛ mempɛ biem. Didi ɔtɔ akasa akɔlɛ yɛ ɛwɔ n'ato mpa so. Saa. Nti ɛyɛ sa ɛha me. Ɔmfa nidie ma wo. Ɛno no, na saa na ɔteɛ berɛ a motwe mpena no anaa wowaree no wieeɛ no, ɛna ɔdan saa suban no adie? Mpena mu na ɛwɔ hɔ. Na m'adwene yɛ me sɛ meyɛ ne ho adeɛ wie deɛ a, nsakraeɛ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Sɛ na ɛtwa mu saa bɛpem saa bere yi ara yi. Na wonte sɛ sɛbi o sɛbe awadeɛ nyɛ adwaman adwaman aduro? Mpakyɛ nokware. Awareɛ, sɛ ɔbaa bɔ adwaman a, anaa barima bɔ adwaman a, Wɔware a na nkyerɛ sɛ wɔagyae o. Enti sɛ ɔbaa no suban nyɛ ne wɔ mu wu a, ɛnkyerɛ sɛ wode kawa hyɛ na ɔbɛbu. Ɛnneɛ nka motwe mpena no mmom na ɔbɛbrɛ ne ho aseɛ. Sɛ ɔka kyerɛ me sɛ sɛ meyɛ ne ho adeɛ deɛ nsakraeɛ bɛsesa. Mm, ɔse deɛn? Nsakraeɛ bɛsesa. Ɔno na ɛka kyerɛ wɔ? Ɔka kyerɛ me. Ɔhu. Sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ ɔbɛyɛ saa? Ae, afei na ɔgyina hɔ na ɔkasa sɛ menim sɛ saa na bɛyɛ koraa mpo a kama moanyɛ me ho adeɛ. Mm. Ɛm sɛ nyɛ hwee manya yɛ awie. Wɔse saa na wobɛyɛ a, deɛ na woyɛ nti a wɔka sɛ saa na. Wɔse saa na wobɛyɛ a, nkoamoa anyɛ ne ho adeɛ. Nkoamoa anyɛ ne ho adeɛ. Enti deɛ na woyɛ a wɔka sɛ saa na wobɛyɛ. Wosɔre de odi odi hyɛm saa, wosɔre a mekyima koraa wopɛ sɛ no medam sɛ ya. Ɛsusu tɔn me gu m'anim ase papa, ɛsɛ sɛ menya ahoɔden nti ɛna wɔnyɛ me na wɔyɛ dɛn, woyɛ me sen. Na sɛ kɛyɛ na megyina me nan so sɛ nkurɔfoɔ gyina wɔn nan so no bi a, ɛmma saa da. Ei, wɔse wodidi ha no. Me me de odi aha no. Na mete sɛ wɔbisa me sɛ meyɛ machine anaa ahoɔden bɛn paa na ɛkita me a mesi yɛ yi. Me, ahoɔden bɛn paa na ɛkita me. Ɛmfa ho, ɛmfa ho, ɛgya Eric. Madam, me Ɛgya Eric, ɛmfa ho, ɛmfa ho. Madam, me nya ahoɔden saa. Ɛgya Eric, ɛmfa ho, ɛmfa ho la papa, ɛmfa ho. Ma, me, me na da o. Ebia na wopɛ na awie yi afa ma na ɔpɛ afa ma na adwo. Ɛde ka awia, awia kɔ hɔ tam. Wode tam, wobɛhu ɛbi da a, da a wo fi sɛ w'ani gye ne ho abɛkɔ no ho no, ɛna bɛkɔ no ho. Na ɛno kura bɛ ɔkɔ no ho, me ma ha ya. Ne ho nfa me. Me mfe ya. Wo mfe bɛdwa me tɔ duro ma sɛ bɛgyae anaa? Wode taataa no dodo na ka no. Maa na mfe ntaataa. Wode taataa no. Mfe taataa. Da ɛyɛ ɛyɛ. Na sɛ ɛyɛ ɔsɔ ɔsɔ baa bi wɔ kora kɔware no kora pa. Saa de no wɔamfa nhyɛ no a ɔbɛfa w'akyi. Wososo woso kwa mentumi ne wo na baabi asaa. 3 days ana 4 days a mebaa ho a. Saa da no bɛka kyerɛ sɛ ne ho yɛ ne ya. Ne mfe yɛ ne ya. Mesɛ ei ya. Saa da ɔto no saa agya yi. Onya aduan kɔ akɔbɛgye bɛbɔ me. Kɔsɛ ɔto ne nsa no bɔ me sɛ me fi mpa so atɔ fam sɛ apupra. Ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ mente aseɛ. Ɛhɔ deɛ wode biribi sie me paa because sɛ wokɔ ne ho 3 days 4 days bi ɔnka nkyerɛ sɛ ɔde taataa ne dodo. 3 days 4 days deɛ ɛno ntaataa bɛn ne wɔ mu. Ɛno deɛ ɛ ɛ yɛwura Eric Agyare wode nneɛma bi sie yɛn wɔ hɔ. Maame fɛ bi nsie no. Yɛfrɛ no ɔbɛka ho. Mfa bi asi sɛ sɛ. Yɛfrɛ no a ɔbɛka na ka nokorɛ brɛ. Ayo maa ti. Wo na wadi nkan wɔ kɔɔto nti ka nokorɛ. Maame ba. Mfa bi nsie no. Deɛ ɔpɛ bi a mɛyɛ ma wo. Me ma kɔm nnɔ wo. Meekɔ te sɛ baabi a bɛyɛ a mede sika to hɔ sɛ o akwadaa no bɛkɔ sukuu nti mo sika na ɛda hɔ yi na mede ama wo na mekɔ. Meba a woboa wo tu fɛ wo ba m sɛ o afei kɔ a maforo kaa meba. Wɔn ɛnyɛ sɛ bia mede bi sɛ mehwɛ ɔkama da a wobɛyɛ oti ma me sika nkɔyɛ me ti ɛ gyeɛ. Da bi wɔ hɔ sa ma mepɛ sɛ mekɔbɔ me ti mm. ahe na bɛsɛ mede ama wo na wakɔyɛ mm. ɛɛ deɛ ebie na pɛ sɛ mede yɛ ɛno na ɛma n'ani gye me ka yɛ sɛ ɔno bɛtena mm. mete sɛn koraa no mbɛware ade nti ɛnɛ ne ma ware awie afei deɛ dɛ ɔyɛ me yie o nti yɛhwɛ na awɔtwe a na ɔma no ho kwan ma wo ne nda mprɛ dodoɔ sɛn mpatwɔ sɛ na awɔtwe ɔtumi ma ho kwan ma wo ne nda mprɛ dodoɔ sɛn Oh. Because uh, yɛse marriage without consummation mm. nyɛ awareɛ. Awareɛ ɛna anim mm. kɔɔto ɛsɛ nyɛ awadeɛ. Nti na mebisa ne nyinaa ka ho no sɛ ɔte aseɛ mm. ne nyinaa ka adwuma no ho. Nti na mebisa sɛ mm. na ɔma ne ho kwan ma wo ne ne da mprɛ dodoɔ sɛ like. Ebi wɔ a metumi kɔ a mekɔ baako a na mada kakra. Mm-hmm. Nti adeɛ yɛ bɛ ɛde ɛbɛkye te sɛ akokɔ bɔn a mhm. ma saa akɔ ne ho baako aka ho. Mhm. Nti meyɛ sɛ pɛ ma wie. Na kyerɛ sɛ anadwo sɛ da a ɔbɛma ne ho kwan anadwo wo ne ne da rounds two. Mhm. Da a ɔbɛma ne ho kwan Da a ɔbɛma ne ho kwan sɛ bia mɛsusu no mu sɛ mebɛkɔ ne ho no. Mm. Saa da no deɛ ɛne mekɔ baako a no ma da because mankɔ de bɛyɛ na mebrɛ dodo. Nti adeɛ yɛ akye a makɔ ne ho baako aka ho. Ɛne ɔma kwan. Ɛ ɔsɛ. Ɛno deɛ ɛyɛ ɔma ne ho kwan. Ɛno deɛ na ɔma me kwan na menim deɛ nti a afei de nsakraeɛ aba a ɛna ayɛ me ya ayɛ me ya wokɔ no afei ato mɛboro mɛboro no. Ɛne ebi a ebi a ɛyi round two no one round no wodi bɛyɛ sɛ one hour obebie na ne honam nyinaa yɛ ne ya. Oh madam ɛno deɛ ɔhu sɛ onipa menim onipa bi a ɔtɔn adeɛ wɔ kwan ho biara menim sɛ obi na ɛdaadaa sɛ ɔnyaa me no yɛn yɛn ɔmmɛware no deɛ a menim nhyehyɛ kɔ a wɔyɛ ɛno ti afa mu bɛbi so. Wato m'asɛm na metwene no makɔ ka kyerɛ sɛ ogyina kwan ho bi abɛpɛ no me question na mbisa ho yɛmfa na ade ne nam me se obi ɛhɔ a round round one no na wada na ahemrakye wasa abɛma no baako na ade akyeɛ no mhm. ebia na wokɔ dodo ebia one no koraa wotumi kɔ bɛyɛ 30 minutes tumi kɔ one a ɔbaa no bɛwie na ne ho nyinaa twetwe no agye sɛ ɔkɔtena nsuo so oh. ɛyɛ sɛ awo baa no wɔ odwane oh, ɛnte saa ɛnte saa ɛnte saa because me me deɛ ɔde ma deɛ ɔka yɛn a meka yɛn no a mede ma no nti ɛnsa ɛnfa bi nka ho bi mma no bi mu. Na ɛnɛmafoɔ nnuro yi wonkɔ no nom bi ma osisi mu nyɛ tare a ɛbɛwie akyire na woku no ebia ne nyinaa ka ho wo baa no osuro. Na madam na deɛ mekyia me sa kɔ no ma aduro deɛ sɛ mɛkum abrabɔ. Adɛn? Na onipa yi mu okura wonni ahoɔden wosi me sa kɔ no aduro no na ɔba akɔda. Ee ɛna sɛ kɔ deɛ kama wu o. Saa. Ɛɛ. Ada wɔn a wɔn nom ne mmaa da na wɔn awu. O mi deɛ mi saa nneɛma no maa nfa nhyɛ mo nim sɛ deɛ wɔn nom no koraa. Nti naturally saa wo de w'ahoɔden na na ɛyɔ. Ɛna ɛbɛyɛ. Na tore bi ɔma akwan deɛ nti na tore bi a wo ba wɔ sɛ me yare me yare me yare adɛn. Ɛna mi hɔ mi nti aseɛ no o ɔna mi nti aseɛ no kyɛ sɛ ayɛ sɛ ɔmpɛ wo onipa bi a ɔyɛ saa nneɛma no a ɔpɛ kwan akɔ ne kurom da koro ɔno wɔ ha mi kɔ mi kurom mekɔsa mi ma no ba nkɔla yi so don aba mu no mehwɛ wɔn de wɔn kɔtɔ nkonya ma wɔn kɔ sukuu. Ɛne ayi 30 minutes bosom koraa ma ɔsɛ saa dɔn kɔ mu kurom. Ɔne fie ɔfo ne ɛkum. Yɛnka no kora nkyerɛ mmarima aba nyɛ die ne die. Sɛ ɔte aseɛ. Ɛnyɛ bia ne bia. Ɛno na ɛgu nkurɔfoɔ awadeɛ no. Panin kɔkɛɛ sɛ ɔyɛ panin bɔne. Akora kɔkɛɛ sɛ ɔyɛ akora bɔne. But yɛ deɛ bɛka nokora akyerɛ nipa. Ɛneɛ deɛ ɔdwene bi adwene. Ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ bɛnyɛ die ne die. Ebia na sɛ ɔbaa ne pɛ no wonsim nyɛ ma ne saa. Meba Yɛwɔ nsusomu na wode kɔ mmaako mmaako wɔ baabi a ɔbaa no na wo koraa no sɛ meka sɛ mebisa yɛ wura agyare sɛ agyare ei wo ne ɔbaa yi ware yɛ akakra na mfie mmienu yi wonim baabi a wosɔ a ne feelings wɔ a wobɛhunu. Ɛneɛ no kɔ ɔbaa biara wo ne no hyia mu a at once no wopɛ sɛ wokɔ no wabɛsosɔ nsuo no mu kakra sosɔ ne nufu no ano na wode nenam ano na wode no ano ne di agorɔ ne ne di agorɔ nti tama no a bɛyɛ sɛ mo mmienu ho ɛyɛ mo dɛ no afei na ɔbaa no ada ne ho ama wo. Afei wode ahyɛ so ama no. Okay. Nti mebie no abada a mentumi nyɛ mma no. Wotumi yɛ saa deɛ wei nyinaa. Meyɛ mma no. Na menim mpatwan. Mm. Na ɛsie na menim de nneɛma bi a ɛyɛ dɛn asesa a ɔde prɛko pɛ ɛrepɛ kwan bi so sɛ ɛkɔ me kurom. Yɛnhwɛ adeɛ o. Awareɛ gu. Toro bi awareɛ gu ahunu. Yɛtumi fa ɔbaa no ne yɛafa bɛrima no abusuafoɔ ahyia ne yɛbisa ɔbaa no question bisa bɛrima no question. Adeɛ ɛwɔ hɔ paa a ɛgu awadeɛ no wɔn bɛdɔ afa ho adɔ afa ho wɔn ntumi nyi mpue da. Ɛno na ɛma awadeɛ dodoɔ no ara guo no. Mepa kyɛw, sɛ ma ma mafa no nofo, mamiamia ano kakra kakra, mmarima no koraa bi wɔ hɔ a, bɛ sɛ yɛnom nofoɔ ano koraa ebinom yɛ. Obewie na ne se nyinaa abobɔ nofoɔ no ano. So ɔte aseɛ? Na ɛyɛ ɔbaa no ya nso ɔntumi nka. Ne nyinaa ka ho bi. Mepa kyɛw, yɛwɔ biribi sɛ yɛsɛ wo ne ɔbaa da a, yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no orgasm. Wonim orgasm? Wonim orgasm? Ɛno ɛno ne ho asɛm na meka no seesei o. Orgasm. Wo ne ɔb wo wo wife wo ne no ada. Wohunu sɛ ɔbaa no onya atenka. Ɛ ɛ mmaa mmaa wɔ haw bebree o, but yɛntumi nka. Sɛ ɔte aseɛ? Yɛntumi nka. Ne nyinaa ka awareguo no ho. Because nea woka yi sɛ ɔbaa yi sesaa ne nneɛma kɔ anya ɛ ɛngu awadeɛ. Anaa mɛboa? Ɛngu awadeɛ. Ɔbaa no wo ne no da a wohunu sɛ like wafili ne twi no na ɛyɛ me den na nka wote orgasm ase deɛ a orgasm no na wo sɛ wɔnti aseɛ no na ama ne ne mekyerɛ mu no ne ho ba ah, ne ho ba ne ho deɛ ba ɛyɛ dɛ na ahunu ne ho ba sɛ ɛyɛ la ne ho me me ɔnsɛ ɔba mu ne yɛ ne ho bɛba ahyia mu deɛ ɔba no bɛtwe ne mu ayɛ ayɛ sɛ ɔpushi ahyia na hu kyɛ sɛ Mo nua mo Felix aba. Mo ɛno. Ɛba saa na ɔno adane ne ho abutu hɔ ada. Okay. Otumi da otumi da kama. Ɛno na ɛma wohunu sɛ ɔbaa no biribi ayɛ kama because ebi kura tumi gyegye ho so na ɛyɛ yaw nye gye ho na ɔgyegyeɛ. Sɛ ɔmo sɛ ɔbaa biara but ɔmo sɛ ɔbaa biara ne ho bɛba a bi nso asate aka wɔn mmea ne ne funu so no de nsa ɛsɛ ɔsom de nsa koraa hyɛ wɔn som na kyerɛ sɛ bɛdu sɛ wosowoso de nsa hyɛ n'asom ma no nyinaa na kyerɛ sɛ Deɛ mohwehwɛ no, moawie. Moawie. Nti saa nneɛma wei nyinaa woyɛ de ma no kama ɛma wohunu sɛ n'ani gye. Ma no hunu sɛ n'ani gye. Nti sɛ yɛka a ɔntumi mfa hɔ no mmɛka sɛ ebia sei ne sɛ me kunu ntumi ne me nna yie nti na mesesaa me nneɛma kɔe. Ɛno yɛ out. Wo ho ɛdɛn? Wobɔ adwuma. Correct one. Ɛtɔ da bi a wɔtumi da wo ase. Ɛka kyerɛ sɛ wayɛ adeɛ. Waka bi akyerɛ da. Waka bi akyerɛ me da na. Ɔka ne sɛ ɛka kyerɛ me. Ɔti ka sɛ Hey, ɛnu adɔ yɛ adeɛ o nti a ɔsɛ ne deɛ deɛ nkwa na bɛnim sɛ bɔ me nkate nkwan. Wa. Wa yɛ ama me. Wow. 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 Eric nie. Madam. Saa. Sɛ deɛ saa da no deɛ wɔ popo. Oh, wo deɛ wo so paa ma fufuo yi ma odi si yɛ sɛ wodi fufuo yi. Fufuo sɛ toro ka ba yi. Oh, that's right, mete. That's right, mete. Na wadeɛ ne toro bia ne mutumi yɛ de sɛ na afei deɛ. Ɛbaa ne sɛn nie. Ah, ɛna mi ti aseɛ no madam. Ah. Onipa bi a onipa aka sɛ ɔmpɛ de no ɔmpɛ o. Wohwɛ no wɔmpɛ wahunu. Wosɛ. Wohwɛ no wɔmpɛ o. Kyɛ sɛ asɛ sika pɛ no bibi wɔ nsɛm ti bi bi ta ne meka bi a na sika pɛ nti na ɔde bɛpɛɛ me no. Because madam wei awɔde a ɛnyɛ nnwuma biara because wɔn nso nam wɔ sika ɛna me nso no me tiri mu nyɛ me nsɛm nyɛ den. Ɔpɛ bibi bɛyɛ pa me de ama no. Ɔpɛ bibi bɛyɛ me de ma no. Ɛ mekɔ tɛk ba sa kwansi menkɔ sesa o. na wagye na ɔsɛ meboaboa ano nti ɔnyɛ sika na mu yɛ duru nti wateta anya sika mu ɔduru nti sɛ deɛ mempɛ o saa na adeɛ no nyinaa akɔyɛ akɔyɛ saa na adeɛ no nyinaa akɔyɛ ɔbaa yɛ anya ntakyiwa wɔba adeɛ a woyɛ no nsɔ nyame ani. Maame, adeɛ a woyɛ no ɛnsɔ Nyame ani, na sɔfo a ɔbaeɛ a ɔbɛhyira ma w'adeɛ no soɔ, woabɔ no amaneɛ sɛdeɛ ɔbɛyɛ de ayɛ wo ni, wayɛ wo setie. Me no, ɔhu sɛ me me kuro no so, ɔno n'asɔre a ɔkɔɛ no, ɔna ɔkɔfaa ne sɔfoɔ. Me mamfa me sɔfoɔ amfi me kurom amma. Ɔno na ɛkɔfaa saa sɔfoɔ no baeɛ, ɛbɛyɛɛ saa de. Nti ɛna wogyina hɔ koraa bisa sɔfoɔ no koraa ne fie wɔ he koraa, menim sɛ menim hɔ. Ɔno asɔre a ɔkɔ no, ɛna ɔkɔfa ne sɔfoɔ baeɛ. Saa na ade no nyinaa kɔyɛeɛ. Saa na adeɛ no nyinaa kɔyɛeɛ. Ɛkɔyɛeɛ. Ɔno nso ɔmfaa wo nsa mmrɛɛ wo, meboa? Mpakyɛ ɔmfaa me nsa me nneɛma mmrɛɛ me. Na wo ba no, mo ba baako no, wanya mfie sɛn? Ɔwɔ three, ɔkɔ 3 years. Ɔbaa anaa bɛrima? Barima. Barima. Ɔkɔɔ san de no kɔe? Ɔde no kɔeɛ. Ɔde no kɔeɛ na ɔkaa sɛ ka memmɔ no akɔnhoma. Mese saa akɔnhoma no deɛ mentumi mfa mma wo nti ne nokwa mammɔ no akɔnhoma so sɛ da ɔkɔeɛ akɔnya bosome mmiɛnsa a ne wɔfa no a ɔka ne sɛ mema no mma no tena hɔ ɛ. Nti womma adeɛ a yɛagye yɛagye yɛde hyeɛ. Wɔn wɔfa ntumi ka kyerɛ sɛ wo wo mma a wɔn agye wɔn de hyeɛ. Wo deɛ nsɛm no nya wɔn papa wɔbɛka. Mɛbisa wo papa paa mɛba papa hɔ mma bɛbisa no pa wɔn agye wɔn de hyeɛ. Wɔn agye wɔn de hyeɛ. Na saa na egu awadeɛ. Saa na egu awadeɛ. Ne wawo ade 40,000 awadeɛ ɛ ɛ ɛ ɛni mfie mmienu koraa wonte wo ka nwie yɛ se wɔ wɔbaa no kɔ wo bɛpa kyɛw ada da bia no wɔkɔ a na wokɔ pa kyɛw wo anaa. Oh, ɛna yɛ nokware wɔn de di mi akyɛ ɔkɔ ne ma ba esan mi kɔ saa pa ne yɛ waba deɛ ne yɛ sika ne yɛ ngo fufuo be nipa ɛsɛm fi onye nipa kotoa dako yɛn tɔbankye nkura yɛ tɔbankye bɛyɛ sɛ ahe ahe wɔn Eti saa na menkɔ bio na wei deɛ ɔyɛ me saa na amene mene nti no wei deɛ menkɔ no nti ɛnna wo ma deɛ ano yɛ yɛde hyɛ yɛagye yɛ adeɛ saa na ade na yɛ ɔnwa dwɔnwa yɛtena hɔ ara bosom mmiɛnsa no mu mmiɛnsa mu ni na wotwa no a wohyɛ maa no na ayɛ dɛn sɛ sɛ agu ɔnyɛ sika bi ɔkɔ akutu deɛ mefrɛ no no ne nyinaa sɛ nti ɔse memmɔ paa ne yɛntwe ne nyinaa nkɔto ngu nwura mu nti ampa yɛatwe ne nyinaa agugu nwura mu papa yi bɛhwɛ mekɔfrɛ papa yi bɛhwɛ ne bɛhwɛ na na wohwɛ a Wei deɛ mempɛ asɛm oo, na ɛwɔ sɛ mebisa, sɛdeɛ wɔbaa ne su yi deɛ ɛɛm mo akwadaa no wo dea? But me deɛ bɛfa ah me dea. Wohwɛ no a ɔsɛ wo. Akwadaa no mɛtumi akyerɛ asɛm kakra. Kyerɛ mu. Ɛberɛ a ɔbɛyɛɛ sɛ me ne no retwe mpena no, mekɔ siesie dan no ma no wieɛ no, ɛwɔ mu ara na da koro baako Meyɛɛ sɛ me deɛ mentumi no ntena nti mebɛfa me asan akɔtena yɛ kurom ɔse menkɔ ɔhɔ deɛ mentumi ntena biom nti mekɔ na mabɛda ɔbaa ɔsɛ ɔno me na nye meyɛ no nka wonye meyɛ no anka bra yɛ kurom ɔte ɛfa ne bɛkyea sɛ ma menyam wode gya akyɛ sɛ maame sɛ nye me nyinsɛm sɛ woboa me maame anka saa ɔse wan sɛ ɔse maame sɛ me sɛ ɔmpɛ me ba ɛna sɛ woboa wode fa koraa ne bra ɛna me sɛ mempa so nti no mebɛyɛɛ amammerɛ a ɛfata sɛ wo ne ɔbaa na ɛwoyɛ Papa yi a ne wɔfa yi kura yi aka kyerɛ no sɛ bɛfi ne tan na totɔ nneɛma ɛma no na yɛhu sɛ akwadaa no yɛ dɛn ɔba no no deɛ meyɛ koraa sɛ megyina so koraa sɛ ɔde ne kɔto pɛpɛ nim sɛ yɛfɛ no Idrisu Idrisu agya ɔde ne kɔto pɛpɛ nim sɛ ɔna hwɛ ɛtwa ne kɔte maa no ɛhwɛɛ no nti no yɛfɛ no Idrisu nti nam sɛ no yɛn nkɔ wu amammerɛ no yɛmfa akwadaa nyɛ dɛn ɛnkɔto pɛpɛ ni. Ah na mepa kyɛw bɛma na ɛto ayi akwadaa di anaasɛ ɔbaa na ɛto akwadaa di. Ɔno de ɔsɛ sɛ pɛpɛ ni na ɛhwɛ nti no ɔde no akɔto pɛpɛ ni. Pɛpɛ ni na ɛhwɛ no sɛ ɔhwɛ ne nyinsɛn no anaasɛ ɔtwa akwadaa no bɛrima. Ɔsɛ pɛpɛ ni na ɛhwɛ no sɛ ɔfrɛ me sɛ memmra mamma nti ɔde no to pɛpɛ ni sɛ na mea mete so baeɛ sɛ mente aseɛ nti yɛ sɛ ne wɔpa sɛ waba deɛ a ɛɛ akwadaa no bɛfi ne tan na deɛ ɛwɔ obi ayɛ na akwadaa no ɔba ni fa no ɛna agya Me ne me me ba me me ɔmaame no mo baa yɛ kurom wɔ deɛ sesa ne din no ne yɛde to mu ɔfa na meka sɛ ɔgye awareɛ no a na wafiri mu yi mhm. nti yɛde no to no kofi kwaw mhm. ɛne sɛ ɛnɛ ɛdin no aka hɔ abɛpem nnɛ yɛn na nanse yɛ ɔka yɛ sɛ akwadaa no woma no no a mɛkɔ court bɛkɔyɛ no fada mm. ɛna mesɛ okay kwan da ɔkɔyɛ no fada no ɔsɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ akwadaa no no fada ah nkyɛ sɛ ɔni gya ɔni agya na mesɛ yɛ kɔyɛ kɔyɛ meyɛ na na wo mu ano asan afrɛ sɛ ma ne akwadaa no sika yi na mesɛ ya aha ne na ɔbom kwan bɛ na ɛware Fa no bra. Wo de no ba a, ebɛhwɛ ma deɛ ɔyare koraa deɛ fa no bra. Wafrɛ me to ɔsɛ akora no yare. Fa no bra ase memfa no mma. Ɛm sɛ ɛneɛ womfa no mma deɛ me nso menyi bi. Mepɛ o. Nti wo ankasa no wo ba no koraa yɛamma wanto ne din? Yɛamma anto ne din kɔsi sɛ ɔde ne ba kura me sesa ne din na ɔde kɔmaa pepeni no. Na me, adɛ wɔ onyinsɛn na wonhwɛ no? Sɛ wa ɔmo mama no yɛ yie. Asɛ ɔpam wo saa na woba kuro no so a na kyerɛ sɛ ɔne obi bɛma bi hyehyɛ o sɛ ɛte sɛn yi o. Nti ɛbaa sɛ me nso mesesa nneɛma mebɛtena me kurom bɛyɛ bosom mmiɛnsa. Ɛkyɛ na afrɛ me sɛ wonyim nso wɔte wonyim dɛ adɛn mate sɛ meba a mebɛda wo nkyɛn kakra nti no ɛna ɛkɔyɛɛ saa ɛkɔfa nsɛm wei nyinaa baeɛ no yei na mede m'ani hwɛ me wote me ne ne twe mpena yɛ kurom hɔ wo ne menyim a ɔsɛ asɛe wo ne menyim a ɔsɛ asɛe ade na wo ne baabi a wo ne onyim a na asɛe. Wei na ɔtena bɛtena kurom hɔ ahu nyansa sɛ afei na ɔnye mo deɛ mate ase ɔde nyɛ hwee menni biribiara ka bɛgye akwadaa no ɛne sɛ mbɛyɛ saa nneɛma yi ti no ɔno anka wapɛ ne sɛ ɔmpɛ me ɛyɛ sika na ɔbɛpɛ firi me nsam ɛyɛ sika na ɔbɛpɛ firi wo nsam wɔso mu ɔbaa tenten gam ogyina hɔ yi a ɛyɛ sika wɔso wa na wokɔfo ɔbaa wɔso wa saa deɛ papa ba ɔnso ɔnso ɔyɛ ɔyɛ ayi kakra ɔyɛ ayi sɛ kyerɛ me bɛfɛ ne sɛ ɔwa kakra ɔwa kyɛn me ɔwa kyɛn ho ɔnso kɛseɛ deɛ ɔnni bi Nti yɛ sika nti yɛ. Ɔwɔ akyɛ wɔma ne nsa so ano ɔde bo apampam. Hmm. Ɔboro deɛ ɔfa me kwa ɔboro no deɛ ɔboro mpa na me so no. Ɛba saa nyɛ baabiara na amanebɔ wobɛtumi akɔbɔ maame amaneɛ se no yɛ yɛ me se. Ɛyɛ sɛ pa me de ahoteɛ pia abɔnten akɔtena abɔnten saa yi m'ani saa ta mepɛ ma ba fie. Oh. Wokɔ wokɔtena abɔnten so koraa ɔma ɛhwɛ wo. Ɔma ɛhwɛ me. Adeɛ sa kɔ ɔma ɛhwɛ wo. Ɛyɛ ka bi so ɛne ɔbɛda ama adeɛ akye. Saa. Bosome koraa na ama ayɛ a wɔmfa ho. Fa ne ho koraa ɔkyɛke o. Ɔnkyɛke o. Ha! A a asɛm no yi ma ahomete paa o. Eh, Yewura Gyare, o, sɔre gyina hɔ kakra na menhwɛ adeɛ. Ɛm, mepakyɛw, sɛdeɛ Yewura no ɔsi teɛ nie. But ɔdɔ kɔ nea ɔdɔ wɔ. Ɔdɔ, ɛkɔ nea ɔdɔ wɔ. Ɛmfa ho ne situation a anaa condition a obi wɔ mu, ɔdɔ yɛ ɔdɔ. Kafra, ɔdɔ yɛ ɔdɔ. Enti no ɛyɛ anya ntakyiwaa wo hunu yɛ nua bɛɛma no wo hunu Eric Agyare deɛ na ɔteɛ ni Facebook yɛ Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM YouTube yɛ Akoma 879 wobɛtumi aba Facebook live awia yi na wobɛtumi nso de wo comment aba na makenkan de ama wo sei ɛne yɛ nua bɛɛma no teɛ saa na wohunu no na ɔteɛ. Woanware no ansa na ebia yadeɛ bɛto no kwan mu na woaka sɛ mewaree no wieɛ, deɛ wɔteɛ nie, ɛna womaa wo ho kwan maa no kɔyɛɛ ho adeɛ, afei deɛ adɛn? Maame, 40,000 Ghana cedis ma no akɔnya ntraso ah yoo, 40,000 Ghana cedis yi woamma gyigyi no amma no amfa anyɛ wo ho adeɛ a, nka ɔbɛtumi de ayɛ biribi. Wahunu? Wɔwie awadeɛ no koraa no, ɛ ɛ ɛyi nsuo tɔe nti no, ɛ ɛ 8 million pɛ ɛna ɔtumi nya firi 40,000 Ghana cedis mu. What is this? Na wawie a, ɛnyɛɛ 2 years, ɔbaa ɔsɛ mekɔ, wokɔ sɛn? Maame, wotwi mu ne bɛtere yɛ pɛ, wobɛware. Wobɛsa sesa nneɛma aba awadeɛ no ase. Wobɛsesa nneɛma wode bɛba awadeɛ no ase. Mpakye o, woabɛdi sika no awie, me na mekɔtena ho. Woabɛdi sika no awie no, yɛanyɛ ntakyi wei. Wo se me ɛna me mɛtena ho. Ebu aka asem, wobɛware. Woyɛ dɛ wobɛware. Wɔse I really love your show. Nyame nhyira wo. Wobɛware akura no nyɛ adwene anaa? Ɔbɛware. 40,000 nyɛ sika ketewa. Ɔkɔ trɛke. Wɔkɔ trɛke. Ɛna ɔde anya no. Wɔde ayɛ ɔho adeɛ awie. Meat pie, cake, watwam, biribi ani, wawie, wasesa nneɛma kɔ. Hey, ɔbaa, san bra. Wote hɔ ne aba, yɛbɛpake wo nneɛma. Chichi, go your wo kunu house. Ɔbɛsa akɔ akɔwa. Nana. Marcos, mama 3P no wate. Mate. 3P no ma kɔ mama. Ɛyɛ asɛm o. Pressure na no ɔden. Eyi. Yɛbɛtiefoɔ nyinaa ha ɛma obi bi akɔ aba ɛde ba Akoma FM ɛna afei Onua TV. Onua TV me da se. Ɔba pa. Ma mentwa me ho ketewa bi mmra na ɔmo nso twa ɔmo ho ne yɛmɛsi so pɛpɛɛpɛ. Why? Hmm. Na deɛ bɛsi. Mepatwo wɔ nipa pɛ ne bɛsi adwuma nkyɛn ne wanya sɛn na wasua adwuma bosome sɛn. Na mekɔ one year. Na wokɔ one year. Ti no ɛyɛ eti bɔ anaa ade pam. Mpakyɛw ade pam. Ti no wahunu twitwa. Mpakyɛw daabi na mehu twitwa na ɔmo twitwa deɛ metumi pam. Ɔmo twitwa a wotumi pam. Mpakyɛw. Na nka waka akyerɛ no sɛ mpakyɛw o mbɛsua adwuma na afei na manya afe. Sɛ Patrick yɛ bɛɛma pa ka ne ma wo sister wanka ankyerɛ no. Mpakyɛw daabi. Nna wo nso wogyee so yoo. Wɔ aber a na wonnhunu no ntsi wo ne no dii ɛmm sɛ o introduce no maa wo wiei no deɛ na wo ara na ne no di nkɔmmɔ. Mpakyɛw. Na wɔ phone. Mpakyɛw na Nti modi nkɔmmɔ duru bɛyɛ abosome sɛn ansa na akɔhyia no? Mpakyɛw bɛ bosom bɛyɛ mienu kɔ miɛnsa so. Wo phone ekura wo yɛ yam anaa android? Mpakyɛw yam. Yam. Mpakyɛw. Nti na mo nyɛ video call? Mpakyɛw daabi. Na ayi Junior de Patrick picture kyerɛ wo ma wohunu sɛ ɔyɛ o taste? Mpakyɛw ɛɛ me hu ne picture. Na ɔte sɛn? Oh mpakyɛw na ɔyɛ kama. Ɛ kama ne sɛn? Maame, m'ani abere maka kyerɛ sɛ wo na mede wo starte afe no mepakyɛw ne kama ne sɛn? Mm mpakyɛw na me hu no the way a na ɔte no na me hu sɛ ɔbɛyɛ good. Na ɔte sɛn? Kyerɛ me, na ɔte sɛn? Sɛ. Ɔyɛ tuntum anaa kɔkɔɔ? Mpakyɛ ɔyɛ kɔkɔɔ. Ɔso anaa teatea? Ɔyɛ teatea. Kɔkɔɔ no wasra anaa ɔno ara ne kɔkɔɔ? Mpakyɛ ɔno ara ne colour. Wohwɛ ne nsa akyi? Mpakyɛ. Wo maame ben ne nan ho kyerɛ wo? Mpakyɛ. Ɛnyɛ te sɛ kɔkɔɔ a a a abere a yɛtoto no aha ahye na aha yɛ yi ɛnyɛ saa? Mpakyɛ daabi. Ɔno ara ne kɔkɔɔ. Mpakyɛ. Nsɛ mmarima ba no wɔn sra paa o. Wɔn sra kyɛn yɛ mmaa no koraa. Wɔn sra ankasa. Wohwɛ binom nan ho a kɔkɔɔ a yɛatoto nyo akɔnnɔ. Na saa na ɔteɛ. Mpakyɛ daabi na ɔnte saa. Na wohuu no no wohunu sɛ ɔyɛ wo taste. Mpakyɛ. Bɛrima a wo paa na wohuu yɛ no. Mpakyɛ. Na wose wohunu yɛ no woahunu sɛ wɔyɛ bɛrima ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ good. Ɔbɛyɛ good deɛ na wohuu yɛ a because wo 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 wonhyiaa no woahu ne mfonini wo so ɔyɛ bɛrima a ɔbɛyɛ good ɛdeɛ na wohunu ne mfonini mu a wohunu sɛ ɔyɛ bɛrima ɔbɛyɛ good. Mpakyɛ mfonini mu deɛ na ɔyɛ like na ne ho yɛ me fɛ nti. Yɛma atiefoɔ nyinaa ha ma obi bia akwaaba de ba akoma mu nsɛm dwumadie so. Na sɛdeɛ yɛne wo hyia di nkɔmmɔ yɛwa da biara no, ɛnnɛ nso ɛberɛ no aso sɛ yɛne wo di nkɔmmɔ ɛfa yɛn apɔmuden ne ɛmu nsɛm ho. Megye di sɛ wo mpɔ no ɛmu ɛden. Aane, yɛakɔdi Buronya no aba. Enti yɛakɔdi Buronya aba sei nso deɛ, wotumi sɛ Buronya yi amanfoɔ awe wɔn ano, ɛnam ɛnam, stew stew, ɛmo ɛmo, anwa anwa. Enti ɛba sɛ yɛkɔba sei a, na ɛwɔ sɛ yɛn apɔmuden ho nsɛm so no, yɛkɔ so ara hwɛ no yie. Yɛda wo ase sɛ wo ne yɛn tenaeɛ ara 2023 na ɛnnɛ yɛasan abɛwura 2024 mu. Ɛnyɛ obiara na ɛbɛyɛ saa. Ɛnna wohu sɛ 3P Garlic Mixture nso, wahu, aberɛ biara yɛka kyerɛ wo sɛ Akoma FM ne Onua TV ɛnyɛ station ketewa. Enti sɛ nka aduro yi ɛnyɛ papa a, nka akoma mu nsɛm dwumadie yi, nka yɛapamo yɛ dadadadada. Nka ɛneɛ mebaeɛ a Marcos se worekɔ ei? Mese Marcos mebɛyɛ interview, ɔse kaa ho si fam because aduro no yɛde reba no nyɛ papa. Nanso ebi nsii da, da bi a ɛbɛba biara no, Marcos gye awɔ awɔ atuu. Yɛyɛ twam bɛyɛ mfeɛ mmienu mfeɛ mmiɛnsa o. Yes, enti wei kyerɛ sɛ 3P gyina ne nan so. Yɛntɔn aduro fo. Yes. Ɛnka saa mmerɛ amanfoɔ ayere me wɔ kwan ano regye wɔn sika. Mesrɛ wo, yɛba ne yɛka no sei a, pɛ bi tɔ na nom na sɔ hwɛ. Na woabɛhu sɛ yɛwɔ aduro ne yɛwɔ aduro. N'ano panin baako, ne mfie kɔ anim kakra, ɔse obi, mefrɛ obi sɛ me baabi sɛ na ɛyɛ me ya, wanka ade korɔ. Nipa korɔ no se, adɛn na wonkɔpɛ 3P? Ɔse ɛyɛɛ no nwanwa. Ɛna ɔse aduro no yɛ aduro o. Aduro no yɛ aduro. Enti nipa no a wɔreka nkyerɛ sɛ Osuro Nyame. Wɔka nokorɛ. Yes, ɔse kɔtɔ bi na nom, ɛbɛboa wo. Mesrɛ wo, ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛredi, yɛhwɛ general health. Nyarewa ahodoɔ a 3P garlic mixture ɛtumi tu aseɛ. Gye number no ansa na frɛ doctor sesei ara. Yareɛ bi a ahyɛ wo so akyɛ. W'anom aduru a ɛnkɔ no, wo deɛ frɛ ne yɛne wo nni nkɔmmɔ. Yɛn namba no yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Adeɛ baako a ɛwɔ sɛ wode hyɛ wo tirim ne sɛ, 3P garlic mixture, me dɔfo, ɛwɔ toa mu, ɛhwe hɔ a ɛbɔ. Ɛna wei ne aduro nso a ɛwɔ system no mu a nsuo nnim. Wohu no sɛ ɛyɛ mixture nso nsuo nnim, yɛmfa nsii gya so, ɛyɛ purely organic. Ɛna nipadua no nso no, hu sɛ yɛntumi mproduce vitamin C. 3P garlic mixture nso vitamin C wom a sɛ wonom a ɛboa nipadua no. Wobɛbusa sɛ vitamin C ɛyɛ dɛn? Ɛboa ma wo nnompe mu yɛ den, ɛboa ma w'apɔ so w'apɔ so yɛ den. Enti obi a vitamin C wɔ nipadua mu biara no, ɔntaa nyare basabasa. Ɛno nti na 3P garlic mixture Yɛde aba sɛ ɛmmɛboa wo na w'apɔmuden ho nsɛm nkɔ yie mfa ma wo. Na ɛyɛ immune booster. Kyerɛ sɛ nkwammoa no a ɛwɔ nipadua mu no, ɛboa ma wɔn ho yɛ den. Enti 3P Garlic Mixture, woyɛ obi a wotaa nom bi a, wo ne yareɛ no fon no fon, ɛnnɛ me ti repae me, ɛnnɛ me honam yɛ me ya, ɛnnɛ me yam, manya ulcer, manya, saa nneɛma no, wo ne no to nkwanta a, woapae. Because ɛboa ma nkwammoa no ho yɛ den. Enti aberɛ ne aberɛ nyinaa wotumi sɛ yes nipadua no wowɔ ahoɔden enti na yɛse ɛyɛ immune booster wo nom no na ɛyɛ wo mu adwuma na ɛyi yareɛ nofo nofo biara ɛfiri wo nipadua mu. Afei hyɛ no nso sɛ 3P garlic mixture ɛyɛ mogya, ntini ɛna akoma no ho adwuma. Ɛna wo sɛ yareɛ bebree nso wɔ hɔ nom a ɛfiri mogya mu na ɛba. Ɛmfiri mogya mu a na ɛfiri wo ntinim because ntini no sɛ mogya antumi anni mu afurusane, mogya antumi antwi amfa wo ntini mu yie a na ɛrekɔfa yareɛ de abrɛ wo. Yareɛ bɛn na sɛ mogya antwi amfa wo ntini mu yie a ɛde brɛ wo? Ɛyɛ pressure. Wotumi sɛ akoma no repɔmpe mogya no a ɛwɔ sɛ wo ntini no mogya twi fam na ɛdi akɔneaba no, ebia wobɛkɔ mu na sradeɛ bi ada wo ntini no baabi. Ebia na mogyatoa bi ada wo ntini no baabi. Enti wobɛhu sɛ akoma no bɛpɔmpe mogya no alright, nso wobɛhu sɛ ɛmfa. Ɛkɔ a na akɔpem, ɛkɔ a na akɔpem. Enti na ɛresan bɔ kɔ akoma no ho. Afei na w'ani so rebiriw, na w'akoma no di mmirika, na ɛrebɔ kinkinkim. Ɛno nti na wohia 3P Garlic Mixture. Ɛbɛboa ma akoma no apɔmpe mogya no fine, na afei asan nso aboa wo ama mogya no atumi atwi afa wo ntini no mu. Because 3P Garlic Mixture Ɛtwi fa wo ntini mu a, ɛnane sradeɛ ne mogya biara firi mu. Enti wo ne pressure ne akomayadeɛ biara to nkwanta a, woapae because mogya no ɛredi afurusane. Obi a wɔse wanya diabetes, w'aduro yɛ 3P garlic mixture because diabetes nso yɛ mogya mu yadeɛ. Obi se wodi asikyire na ɛkɔfa diabetes brɛ wo, ɛnte saa. Gye yɛn number no ne doctor nkasa. Frɛ doctor sisi a sɛ woanya pressure. Woanya diabetes, wobu nsa a ɛmma yie, ɛwɔ yi sɛ wobɔ ara na wobɔ, asthma agye wo abɔ so, woyɛ adwuma kakra bi a na woabrɛ, w'afu ayɛ kutuu, frɛ na yɛnni nkɔmmɔ. Merebɛkyerɛ wo deɛ nti a w'afu no ayɛ kutuu no, worenom 3P nso, ɛntwe. Yɛn number no nie, frɛ doctor na yɛnni nkɔmmɔ. Yɛn number no yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Marcus wonim obi se ae wakɔtɔ 3P no bi anom so n'afu antwe. Ɛnɛ mema saa nipa no apɔw no. Ɛnyɛ sɛ aduro na amoa wo o, ɛyɛ wo ara na woammoa wo ho. Enti obi a wose w'afu ayɛ kɛse na wakɔtɔ 3P na wanom na w'afu no antwe no, mɛnnyina baabi nka sɛ aduro no nye. Aduro no yɛ paa. Na mmom wose w'afu ayɛ kɛse, anadwo bɛyɛ 10, 9 na wosi banku ho, banku ne tilapia na woredi. Wadi awie no, ɛnkyɛ biara na wɔrekɔ akɔda. Anaa ɛnam a ɛsi n'anim a ɔbɛwe, ɛnam a yɛtoto wɔ kwan ho yi, wɔbɛwe deɛ ɛwɔ hɔ. Wokɔ n'aduane so a, sradenam a ɛgu so a ɔreweɛ no, ɛno nso wɔndi no awia. Bɛyɛ nine, bɛyɛ eight. Marcos, wodi saa ɛnam yi ne banku yi na anom nsuo yi a, na wasan akɔnom 3P agu so, ɛmfa. Enti mesrɛ wo, sɛ worenom 3P garlic mixture a, na woahwɛ sɛ anadwo no wobɛgyae. Wodidi anadwo a, te so. Didi ntɛm sɛnea ɛbɛyɛ a aduro no bɛyɛ adwuma de ama wo. Ɔbaa, wobu nsa a, ɛmmɛ yie. Mesrɛ wo, wohia 3P garlic mixture. Yɛreka no sei a, wonhu, gye sɛ woakɔtɔ bi na woasɔ ahwɛ. Mogya no bɛnane kama na aba abɛsene akɔ. Ɛno ɛba a, ɛba nnanum. nnansia na biribiara akɔ yie de ama wo. Obi wɔ hɔ nso a ɔnyem nso three months nie ɔmmuu ne nsa. Kɔhwehwɛ 3P garlic mixture. Wo dehyeɛ bi anya stroke a wɔntumi nyɛ ne ho hwee, pɛ 3P garlic mixture ma no na ɔnnom. Baabi a wowɔ biara, pharmacy shop ne herbal centre wobɛnya 3P garlic mixture. Ɔbaa, barima wontumi nnwonsɔ yie, woredwonsɔ a wote ya wɔ ɔbarima mu anaa wo mmaa yam, wohia 3P garlic mixture. Afei obi wɔ hɔnom a, menyare nso mente apɔ. Da biara wɔayɛ no foo. Obi resɔre afiri kɛtɛ so asi fam a, kyerɛ sɛ, ɛtɔ da no ɔreteam. Ne honam nyinaa yɛ no ya. Anadwo no koraa nso, wansan antumi anna. Aduru a wohia yɛ 3P garlic mixture because sɛ wonom bi a, anadwo no a worekɔda no, wotumi da paa. Mm, ɛno deɛ ɛyɛ must. Woda. Adeɛ kye nso a, wotumi sɛ yes, woyɛ fit. A woresi fam, wosi fam sɛ gim, na woakɔ adwuma bi a ɛwɔ sɛ wokɔ. Ɛnnɛ Ghana yi, Woyɛ adwuma na ɛyɛ dɛn? Na wo san te fie na wonyɛ adwuma. Sɛdeɛ kɔm bɛde wo kurom ha no. Enti mesrɛ wo, pɛ aduro papa bi sɛ 3P. Adrɔbafoɔ no, fa bi to wo dashboard no so. Worekɔ na worenom. Drɔbani bi wɔ hɔnom a, ɛfiri anɔpa kɔsi anwummerɛ, wɔbɛnom yoghurt ne saa nneɛma no saa. Wɔmpɛ aduane nni, enti wɔnnom aduro. Mesrɛ wo, didi, anyɛ saa wobɛnya ulcer. Adrɔbafoɔ, wɔn yareɛ ne ulcer. Asɛ adwuma no a wɔyɛ no hia no sene biribiara. Mesrɛ wo, pɛ 3P garlic mixture na nom. Ɛbɛboa wo papaapa wɔ kwan bebree so sɛnea ɛbɛyɛ a w'adidie no wobɛte nka sɛ wobɛdi aduane a ɛmu ɛreduru na ankɔfa yadeɛ ammrɛ wo. Gye yɛn namba na menkyerɛ wo baabi a aduro yi wobɛnya bi atɔ wɔ baabi a wowɔ biara. Yɛn namba no yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 3P. garlic mixture mma cos deɛ ɛmpɛ ne sɛ wobɛtɔ no woanom. Akyiwadeɛ no no. Obi wɔ hɔnom a me deɛ menhyɛ da mpɛ aduro nom, ɔnom baako a na ɔde asi hɔ, ɛnyɛ adwuma. But wotɔ na wonom toa so, ɛsa na woasan anom atoa so a, wobɛdi ho adanseɛ. Wowɔ Kumasi a, Bowura Kɔlenak Herbal, Dani Herbal, Chris K Herbal wobɛnya bi atɔ. Hoofoɔ nkɔ Albert Sam. Takoradi yɛ AA Mensah. Koforidua yɛ Gabson Pharmacy. Mumuni Away Enterprise wɔ Wa, yɛne Cathedral na ɛdi nhwɛanimu. Wokɔ Koforidua nso a, Gabson wɔ hɔ. Wode w'ani kyerɛ Madina nso a, Health Alert Clinic wɔ hɔ. Little George wɔ Tema Community 5. Ashaiman, Ekus Pharmacy. Ɛna wokɔ Accra a, wobɔwura Ɔkanhyia. Kingswalk, Kofsam ɛna Angel Herbal ɛwɔ hɔ. Wo deɛ wokɔ a wose wopɛ 3P garlic mixture. Gye yɛn number no, wo nan ase ataataa, wo ntiri mu retwetwe wo, wo deɛ frɛ yɛn na yɛni nkɔmmɔ. Yɛn number no yɛ 0248 92 88 24, 0248 92 8824. Kae sɛ aduro no yɛ 3P garlic mixture. Nyame boa adasani ɛna obɛsɛ Yeah, hyia. medase papa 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 obapa. Say I like your program and I always watching the show. But today concerning Mr. Ejari and wife is very miserable. Well done, Obapa Onyame nhyira. Obi so ɔne me nyɛ adwen. She will marry the man. Ɔbɛ marry no pa. Wɔbɛ wadeɛ no wobɛware obi deɛ no no ma this lady will kill this man o when she is forced back. I will be say si ɛsan ma ɔbɛ yi san ba back deɛ a wanhwɛ yi a obeku no. Me ɛ ɛ ɛ Eric. Madam. Sɛ yɛne ne kasa no wɔ so ɔbɛ ba ɛ ɔbɛsa ba awareɛ n'ase abɛgye no. Madam. Sɛ ɔsan ba paa deɛ a madam ɛbɛyɛ den papa. Adan. Ɔba a kyɛ sɛ ne cause sɛ na abuo no mu no ɛnyɛ aware na ɔde bɛba no. Ɔnware me. Me me deɛ nka me deɛ nka me ni problem. Ɔbaa wo ni problem. Ɔse ɔse okunu mepakyɛw manyɛ adeɛ manyɛ ne yie sesei maba mesɛ bɛtra m'aware ase wompɛ no. Madam no wobɛka no dɛdɛɛdɛ mepɛ. Afei na wobɛyi suban bi adi akyerɛ wo ɔnware me because ɔbɛware me a meam ti baako mom sɛ wei de ɔbɛware me ampa. Kɔɔtu ɛ ɔbaa a ɔdɔ no kɔkɔɔ yɛ no ka na ɔtwe ne bɛ odi yɛ pɛpɛ ɔbɛsan aba back abɛtena wo ho. Wɔn na ɔde dɛm odi. Wei pa abosom mmiɛnsa. Madam ɔnware me. Oh, nsɛ bi a wanu ne ho. Wanu ne ho no ɔbaa sɛ wɔso ɔnware no ɔnware wa nka ɔbɛsa aba back. Madam, me deɛ kyɛ sɛ me nsuro ara me wɔ nhyehyɛ mu. Adɛn na report no? Hmm? Ɔboro saa na adɛn na report no? Sɛ ɛyɛ sɛ obi bi gyina baabi ɔbɛka kyerɛ sɛ oyiri a ɔbaa ne ne ti na ɔde ne kɔ police station. Bi soso deɛ ne sɛ me sɛ ha me nti ne bɛrima mɛta ne sɛ wodeɛ awareɛ na wɔn mɛhwɛ a wɔn bɛhwɛ na wɔbɛtena baabi a wɔn tɛ because asantini ba paa ne si ba ɔnware me. Ah asantini ba na woyɛ deɛ ni. Me meyɛ kwawu ni. Woyɛ kwawu. Mpatwa. Oh. Na ɔbaa no ohun no asi ofie na anaa sɛ wohyia no na wosi. Ɔbaa no ma si fie biribiara wie ɛna mene ne kɔtena no kora mede kan si turu so papa saase so. Ɔyɛɛ sɛ mma no, wo a wɔ sika no, wonya sika kakra bɛsi bi. Ɛna Nyame nkyɛ ade mɛkɔsi two rooms wɔ me papa hɔ. Ɛnɛ me nua a ɔdi m'akyi a mede ne baeɛ yi, ɛna te baako na me medeɛ no tu kɔɔ baabi a me a mekɔtɔɔ plot kɔsiiɛ no. Ɛhɔ na ɛsɛ ɔbɔ meware no ne no kɔtenaeɛ. Ɛne nnɛ a ɔde m'agya hɔ yi a Nti mesi yɛ deɛ na mpɛ sɛ munu sɛ wohyia no na wasi wo fie. Mpatwaa. Okay. Well, so good afternoon, Sister Kos. I really love your program. The man made a mistake of spending much amount of money on her Ae um on her without considering his condition the woman will be in hot waters one day because of what she has done to this poor man I'm Felix from Takraze ɔse woyɛ mfomsoɔ paa sɛ ɔtam sika kakraka saa na wode kɔkɔ yɛɛ ɔbaa no ɛho adeɛ sika no dɔɔso nanso so deɛ ɔbaa no ayɛ woɔ no deɛ yanyan ntakyiw ayɛ woɔ no ɔbɛtua ho ka mɛsɛ yɛ baa so bie ma ma menkɔ yɛ papa so bɛma yɛ na ma mo ha Ɛna. Mepakyɛw bɛtene wo mu na wa wa hmm. Wo din? Me din de Nana Dakyi. Nana Dakyi. Nana ɛne yɛwura ɛna ɛwɔ nkɔkɔ anaa? Pakyɛw me ne ne nyinaa na ɛwɔ. Okay. Wo deɛ no no? Ɔyɛ m'adamfo ɛna na mete Ayepotia Edumase. Eti metu baa Mpraeso Amanfrom no ɛna me ne ne nuammaa no di agorɔ, ɛna agyale no nso me ne no bɛdi agorɔ. Nti me ne no di agorɔ no ne maame. Wotie me? Okay. Ɛsɛ wotie me? Ɛyɛ ne. Ah, yɛtie o. Wɛgyare. Wɛgyare. Agya. Woanyɛ ade wate. Wote aseɛ? Akwadaa no, me na mese nka me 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 awadeɛ no, me mpere so ma ne nyɛ agya. Nso adeɛ a wayɛ no, wopɛ sɛ da bɛyɛ nkurasefoɔ ho. Ɛnyɛ nkurasefoɔ o. Owura, ma me ne owura no nkasa. Ɛ papa, adɛn na aboa fuo ho sɛ yɛn? Fama fama nea ɔfrɛ me sisi a fama no. Ah, me na mafrɛ wɔ me se adɛn na aboa fuo ho sɛ yɛn? Ɛdeɛ nti sɛ ɛdeɛ nti sɛ ɛde kɔ wode kɔ TV so. Ɛdeɛ nti sɛ ɛde kɔ ɛyɛ FM so. Na papa pato o, mo de hyia no ɛbɛ. Mese adɛn nti sɛ ɛde kɔ FM so. Mo de hyia no ba ɛba. Hello, mo de hyia no ɛba yɛ no anamɔntuo bɛ no mo atuo. Keep mmea no ɛyɛ nkwahyɛsɛm na ɛyɛ saa deɛ no wate. Ɛsɛ wɔ akwadaa no ɔmma ɔmma nkɔkɔ hɔ ɛmma hɔ nɛ ɛde ababaawa na mene no bɛfa ne nneɛma adeɛ wayɛ no yɛhu sɛ wɔmmu akwadaa no wobi sɛ yɛ kurase wɔn wobi sɛ yɛ kurase ni ha wopɛ sɛ yɛ kurase ni. Ɛgya du mekyerɛ sɛ. Wo wonim nyansa a yɛsɛ ne nyansa kyɛ wo wo sika funu no a wode bɛyɛ ne hɔ adeɛ no tumi yɛ no yɛ sika ɛtumi yɛ no yɛ sika na wofi sɛ wode akɔgu n'anim ase sɛ wode akɔ sɛ ɛfam so wopɛ no aka bɔ abosome nyinaa ni wɔba ha wɔbɛpɛ no wɔbɛpɛ no wɔba ha wɔbɛpɛ no wɔbɔ dɔm anaasɛ obi yɛ wo wode sɛ yɛ ɛfam hɔ wɔmfrɛ no asuo kyena wɔmma hɔ nyɛ mma hɔ kyena na ɛhia hia wakasa Wotumi yɛ wade bɛyɛ ho adeɛ no ɛyɛ sika. Wonim nyansa wɔn. Wonim nyansa sɛ wode akwadaa no kɔtena ɛfɛn so. Ha? Wonim nyansa nka wo saa deɛ woyɛ nka wonyɛ saa. Wate anaa? Ma menkasa nkyerɛ wo. Afei owura kasa ma mentie. Yoo medase agya du mate wano asɛm no nyinaa na mebisa sɛ. Fama owura no meka wode maa no fama no ɔka asɛm ko ɔka no nhyɛ me. Ɛna meka no agya du wo ba no ɔbaa efie no ɔnya bosome sɛn. Wose yɛ dɛn. Mode hyia no efiri ne kunu hɔ baa mo hɔ no ɛnya bosome sɛn. Mede hyia wabɔ dam paa mede hyia wo mfiri sɛ wɔbaa ha no ɔnidi mfiri sɛ ɔnidi wonna kɔsi ɛfam so wonim nyansa nka wobɛyɛ saa nkwaseade wei no ah Agya Wọ́n no, nyinaa wɔde sá ká hyia bɛkɔ no. ɛka nkɔsɛ bi. Wɔba wɔba bɛfɛ si akwan. Sɛ sɛ ɔmpɛ no, piano piano sɛ piano sa hɔ. Ɛma me bu fu. Woyɛ baabi a bɛgyina no, ɛnyɛ papa ma wo. Yɛka kyerɛ wo. Wode ne nneɛma wɔ hɔ no, wopɛ afoma no, wopɛ ama no wɔ hɔ. Asɛm a meka kyerɛ wo no no, na wo so wobɛhu sɛ deɛ adeɛ bɛba so na ɛnyɛ papa. Agya, Wonim wobɛyɛ nyansa ne nka woba dɛn? woaba ha, ɛpo so no nyinaa ni no, wobɛfɛ si akwan da. Na nda kogye ɛfɛm so. Ɛfɛm so ɛnyɛ wo dɛn? Deɛ ne ɛnyɛ wabɔ wabɔ dwaman. Wabɔ dwaman. Wadwane afiri ne kunu nkyɛn. Mekyerɛ sɛ wabɔ dwaman. Wadwane afiri ne kunu nkyɛn. Wadwane afiri ne kunu nkyɛn. Ae. Wabɔ dam paa wadwane afiri ne kunu nkyɛn wabɛpɛ no. Wadwane afiri ne kunu nkyɛn wabɛpɛ no. Me na me ne mpa asɛm ka ma me akyew dedeeda. Because akora wonim ha. Sɛ wonim wonim ka wonim ha. Menim baabi ɔwɔ. Sese wɔwɔ ha no, menim baabi a wɔwɔ sese a. Ka wo ne maame abɛkyɛ no, mahɛ da mahɛ da no ma magu mu ama wo. Me wonim baabi a wɔwɔ a, wonim baabi a wɔwɔ a nka wo sɛ wɔbaa yɛ abosome nan nie. Abosome nan wabɛpɛ no. Abosome nan wabɛpɛ no. Na ɔbaa yɛ no mu bisa adeɛ nti a ofiri ne kuru nkyɛn baa yɛ. Bɛfi wɔkɔ no ho gya nkwasi asɛm ka no. Sɛ wo bisa nsɛm deɛ wokɔ bɔ gya nsɛ deɛ no. Ɔbaa mi na mi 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 hia no. Nti na mi yere no. Wo wo na wo yere no. Ɔbaa wo mɛpɛ no. Mi mi hu nyakora no. Me ne wo bɛtwe nwoma nson. Me nso sɛ ɔde akɔ ɛfa mu a, me nso me nso me report ama kɔnɔ polisi sɛ me ne hyia yi wa wa wama wama kora ya yɛ ehu baabi ɔwɔ. Sɛ wopɛ no wopɛ no ɛyi deɛ a wopɛ no ma sesɛm deɛ a asɛm a maka sɛ ho no no. Wama ne Ɛgya nipa du no a wode ma mepatwo ɛgya du wopɛ no deɛ ma. mebisa woɔ ne sɛ wode hyia ne baa fie no wobisa no adekodeɛ nti a Mede wafiri hyia ne no kunu bɛ nkyɛn. hɔ afie mehu no mede hyia no mehu no Ɛ mede hyia wohunu bɛ no fie no akaa sɛ wɔfiri fie womɛpɛ abosome no. nan nie. Mese, wo wohunu wode hyɛ no ɛyɛ dɛn na wohunu sɛ ɔfiri agya doɔ no bosome nan nie? Ɛɛ sɛ sɛ bosome nan ni wɔfra ara bɛsi saa tumi mente ne nka abosome nan ni nso so ɛna aba bɛsi saa na a wode frɛ mu Agya du boa. Abosome nan ni Agya du wo boa. Mo de hyɛ no wɔ mo nkyɛn. Ɔwɔ nkyɛn. Mo de hyɛ no ɔwɔ wo nkyɛn. Yɛanya ntakyiwa wɔwɔ mo nkyɛn. Ɔwɔ nkyɛn no mmiane tia hɔ mmiane tia hɔ nanso na deɛ wonim sɛ ɔwɔ ha ayɛ nti ɛsɛ de kɔ ɛfɛn so. Na ɔbaa yɛn mu bisaa no sɛ deɛ nti na ɔfiri ne kunu nkyɛn wɔgya ɔse awadeɛ deɛ. wɔnware obi o ɛsi wɔgya awadeɛ wɔnware obi o. Moagye ne sika no adi awie moagye ne sika no adi awie. Wɔnware obi o ɛbɛn sɛ bɛbrɛ o. Agya du moagye ne sika no adi awie afei mo se mo. Mo mpɛ ne wɔ fie hɔ. Adefo na wɔyɛ no, ɔde nsa bɛbrɛ wo. Ɛgya due. Sɛ nyabotrɛ, na wɔn se me se woka biribi a memmia wo. Ɛgya due. Woka biribi a memmia wo. Ɛgya du. Ɔma mbrofo, metia wo. Ɛgya due. Metia wo, metia wo. Me se, moagye ne sika adi awie, mo se mo nwaa ne biem. Wo bɛ ayɛ dɛn? Moagye ne sika no adi awie, mo se mo nwaa ne biem. Yɛagye sika di awie, yɛabɔ dam paa, yɛabɔ dam papa. Wonim nyansa a, sua nyansa. Wo nyansa nti no woahu. Wonim nyansa woahu. Yɛagye sika, sika sɛ na yɛgye di yɛ. Sika sɛ na yɛgye di yɛ. Sɛ wo se ne 2 million pa a wɔde baeɛ no sɛ ne sika ne sɔ a. Ɛɛ 2 million nso a bɛyɛ ne ho adeɛ no, ɛna wagye sika di. Ah, Na sɛ duro kɔ sene yɛ no, wo sɛ duro kɔ sene yɛ no, wɔyɛ donkoni. Wotua ne ka. Adan adan wɔba wɔre bɛrima a wɔn so. Na me na na me bu mfo keka wia na me sɛ no. O ade bɛrima wɔre ba a ɔba wɔn kɔ tena fie ɔno ɔhwɛ n'anim wɔn soma no. Wo deɛ ma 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 wɔn ntepo nsɛm a meka meka fo ma kyerɛ paa. Sɛ wonim nyansa a anka wo ba no ba ha no kɔ bɛfa wo ba no a kɔ bɛfa no tia kwan. Wopɛ sɛ yɛyɛ nɔnkɔfoɔ ho. Yɛnyɛ nɔnkɔfoɔ o. Yɛdi adeɛ paa. Yɛnyɛ nɔnkɔfoɔ. Ɛyɛ nea ɛyɛ ho saa ma wo wayɛ saa. Meka kyerɛ wo. Ɛ Agya Adu deɛ meka ne sɛ. Wonim a, ka kɔ kɔ ma obi nkyerɛ wo sɛ nea wareɛ. Kɔ ma yɛnkyerɛ wo sɛ nea wareɛ. Sɛ wonim nyansa a, ka wongyina phone so kɛka. Saa mmerɛ woatu mmirika bra akɔ aba ha. Wonim nea ɛfiri soro ba a, nka adeɛ adeɛ bɛkata wo ti. Biribiara nni hɔ a ɛfiri soro ba, Agya. Biribiara nni hɔ a ɛfiri soro ba. Mese, mo se wɔde two, two, ne 2 million yi a wɔde bɛyɛ ne ho adeɛ, esua a, adɛn na moama, moampam no ama no amfa ne sika ankɔ? Ɛno nti na, ɛno nti na wohyɛ no sɛ o. Mese, 2 million no sɛ sua a, adɛn na moama no amfa ne sika ankɔ na moamfa mo de hyeɛ? Woabɔ dam paa. Woabɔ dam sɛ wosɛ ɔkasa wode kɔ. Wode kɔ tena wo kurom hɔ ansa na wobɛyɛ ne ho adeɛ no. Wotua ne ka sɛn? Anaa deɛ wɔbi ware ba wotua ne ka. Ɛgya ɛgya du wo ware wɔ yere na atua ne ka bosome. Ɛgya du ei. Ɛgya du. Ɛgya du ei. Mese wo ware wɔ yere na atua ne ka bosome. Wo ware wɔ yere na atua ne ka bosome. Wo ware wɔ yere na atua ne ka. Ade wa mo ne sika ade wa mo ne dwetire wa mo ne dwetire no wɔn to wɔn kaa. Wobɔ dwetire. Wɔammɔ ne dwetire. Wobɔ dwetire. Wɔammɔ wo de hyɛ no ba wobisaa no wɔammɔ ne dwetire. Wabɔ dam sɛ ankasa sɛ wakeka koraa. Wɔsi no wɔmmɔ no akɔnhoma. Wɔsi no wɔmmɔ no akɔnhoma. Wɔmmɔ futuo nso wo deɛ. Mese wo ba ne baa fie no wobisaa no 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 wɔse Eric mmɔ no akɔnhoma anaa. Mede owura mene ni ɛno asɛm. Eric ba ɔmmɔ no akɔnhoma. Mene mene mu nisa no hwee because wopɔ yera Moakeka aberanteɛ yi anum ahunu sɛ se nni hɔ. So ahunu? Moakeka aberanteɛ yi anum ahunu sɛ se nni hɔ, ɛna mode deɛ mode di ne edi no. Ɛyɛ. Mese, deɛ ɔka biara memfa. Wo deɛ ɔpa a, deɛ wakɔka no FM so no, kɔka. Wɔnkɔka deɛ, ɛgya, ɛgya du, ɛgya du, ɛgya du, ɛgya du. Mehyia wo. Wo wo woyɛ panin wotena awadeɛ no ase bi. Meyɛ panin paa nyɛ nkyɛn meyɛ panin W'anum asɛm koraa nyɛ w'anum asɛm koraa nyɛ de o panin a wodi atɛm sɛ yie. Meka kyerɛ sɛ menware Abusua panin na wodi atɛm saa no. W'ano ɔya papa. Papa w'ano ɔya papa w'ano ɔya. Woyɛ bɛrima. Woyɛ panin sua na ɔyɛ asa. Menware menyɛ saa. Menware menyɛ saa o. Ɔyɛ ne dɛn? Ka kyerɛ yɛn, ɔyɛ ne dɛn? Agya Du, wɔba ne baayɛ no, wɔse Eric ayɛ ne dɛn? Agya Du, ɛmɛ se, wo ba ne baayɛ no, wɔse Eric wayɛ ne dɛn? Wɔde hyia ne baayɛ no, wɔde hyia wɔwɔ faase no. Wɔwɔ faase ne baayɛ no, wɔse Eric ayɛ ne dɛn? Na nea wɔdi ano no. Na nea wɔdi ano no. Mese, ɛnyɛ wɔ faase a wɔdi ano no. Mese, na sɛ nyɛ wɔ faase ne nyɛ mebo agya du dabi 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 agya du gyina so mese sɛ nyɛ wo ba ɛnyɛ wɔ faase ɛyɛ den na wunu sɛ wɔde 2 million ɛbɛ ɛbɛware no. Na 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 wɔn ante sika no wɔn ante na wɔn wɔ wɔn ante ano. Na na woyɛ busuani na yɛde sika ma wo. So ɔsi wo nim no? Wɔba ne nyɛ ɔba nyɛ ɔwɔ faase. Ɛyɛ dɛ na wunu so ɔde 2 million ɛbɛyɛ no hɔ deɛ. Owura, owura. Ɛnyɛ du adeɛ a mode ayɛ Eric na nyɛ. Mese ɛyi ɛyi woyɛ nipa bɔne ni. Ɛnyɛ du woyɛ nipa bɔne ni. Woyɛ nipa bɔne ni. Woyɛ nipa bɔne ni. Yɛn ka nkyerɛ o. Musa fún mi. Wo nipa bɔne ni, mpanin a wano ɔya. Wei wɔne nkura te fie ɛde ayi ayi pɛ afutuo bɛn na ɔde bɛmo wɔn. Ah, wontumi nka adeɛ baako mpo mfa mmɔ ne kwaadu sɛ bi a ɛ sɛ bi a ɔbaa no baeɛ no wɔ so ɔyɛ ne sɛ yɛ ne sɛ yɛ ne sɛ. Wogyina so nyina wontumi nya asɛm bia ɛmmɔ aberanteɛ yi kwaadu. Ɛno ani adidi atam nko ara. Moakeka ne n'anim ahunu sɛ se ne hɔ nti. Kyerɛ sɛ yɛma yɛma panyin nti aseɛ sɛ wɔyɛ panyin a yɛde ne tena fie a ɔbɛbɔ abusua. Papaapa. Wɔyɛ panyin hunu papapa panyin a wɔnim nyansa ɛwɔ Ghana ha baako ne saa papa yi. Sɛ panyin a yɛbusa asɛm na wotoɔ na yɛ wabɔ dam anaa wagyimi anaa ɛna wonim nya panyin a wagyimi saa deɛ wo ɛyifa na wofiri. Na awareɛ no koraa wosi wonim no ɔbaa yi wosi wonim no. Wosi wonim no. Agya du. Hello Agya du. Yeah. Huh? Mese. Woyɛ sɛ meyɛ nipa bɔne ni ampakyɛw ɛmfrɛ m bio. Na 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 deɛ wokeka deɛ deɛ na ɛde deɛ asɛm a wodi adi wɔn ho meka wo deɛ sɛ yɛ ɔya. Meka kyɛw mesɛ meka kyɛw. Meka kyɛw ayi egyina so deɛ ni nkɔmɔ woyɛ bɛrima egyina so deɛ ni nkɔmɔ. Mese woyɛ bɛrima egyina so deɛ ni nkɔmɔ. Ɔba no wɔde hyia no baayɛ no wɔde hyia no baayɛ no mo bisa ne deɛ nti a wɔbaayɛ. Wei mu nyinaa gu man no mu sɛ wɔn yɛ mpanyinfoɔ. Mm. Wei mu nyinaa gu man Ghana sɛ wɔn yɛ mpanyinfoɔ. Mm. Aho Bible na kan wɔn a wɔsi nyɛ deɛ ne tiri etiri adwini wɔ ne tiri bi a ne nim nyansa. Mm. Ebi ne papa yi. Ɛnyɛ deɛ adwini wɔ ne tiri bi a ne nim nyansa ebi ne papa yi. Mm-hmm. Wei wo kɔ kaa sɛm n'akɔfo apɔ ekwedu akyi. Ah wei. Wɔn nim nyansa ah, kò gyimi paa ɛwɔ abusua mu baako no no. Papa sua nyansa. Yɛkɔ aba bio. Wo deɛ. Wo deɛ gya yɛkɔ aba bio sɛ abɛba no so. Yɛnyɛ wie. Wo deɛ twɛn yɛn. Efu ne ɛde ama wɔ na wɔ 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 bi de hyɛ didi ma atam sɛ wabɔ dam anaa. Ɛ ɛ ɛ ɛ wɔ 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 adwene ne mi tirim wahunu. Wo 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 ti sɛ adwe wo ti sɛ adwe. Wate. Ɛna maame keka bi wɔ sɛ ɛgya do look very stupid anyway I didn't intend of insulting him. But he deserve it. Papa mi yɛn kɔ a. Yo, yɛbɛda wo ase. Yɛbɛda tiefo nso ase. Yɛda wɔn ase. Aye, Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services. Yɛde yɛde bi adeɛ ɛka ne sɛ yɛtena ase a na ɛyɛ adesua ɛfa apɔmuden anaasɛ nipa da ase ne apɔmuden ho. Na yɛ sista sisi a yɛakɔdi buronya yɛ aba yi deɛ wa wonim sɛ nipa bɛwe nea ɔbɛwe ɛna biem so no wɔn bɛdidi wrong time so adidi but result ni yɛdwene ho deɛ very good ɛna woka yi o yɛwe sradeɛ adeɛ no yɛ sradeɛ adeɛ no yɛ sradeɛ no yɛsan bɔ ice block ah ne yɛde agu so owi ase a me ho adwe me ma yɛ fam ɔkyena afei deɛ wobɛhu sɛ ɔnam hɔ a ɔnante one perimeter bi ana wabrɛ ɔsɔ pɛpɛ bi tena yɛ onipa bi wɔ hɔ a because of saa adeɛ na wa practice ne nti no ɔnam kora mpo na sɛ ne nan ase mpaboa tu a onim mpo sɛ ne nan ase mpaboa yi na ɔnam hɔ na ɔkɔ mm. agye wofrɛ no bi ɛka kyerɛ no sɛ mm. bra ana sister wo nan ase mpaboa ayi deɛ nti na ɛte saa because sradeɛ no a wodiiɛ no a wanom ice water no yɛ dɛn ɛgu soɔ no mm. ama ice water no ada ɛwɔ mm-hmm. ntini no mu nti mogya atwa sɛ ɛkɔ ne nan no ho ase no ɛnkɔ nti nan no ankasa ayɛ dɛn awu hmm. saa nipa yi sɛ wotie grace gift a na watu anamo no aba hɔ na afei yɛde mfidie ahwɛ wo mu ne ahunu neɛ ɛkɔ na baabi a ne poma sibire wɔ no yɛde ayɛ dɛn yɛde asi because yɛwɔ lifestyle bi wɔ hɔ a ɛmmoa nipa mhm. ebi ɛne yɛka no mm. yɛndidi ɛnom ice water anyɛ dɛn ɛngu so nsuo po akyele deɛ ɛka nya adeɛ very good for the body mm. because yɛ nipadua no yɛwɔ temperature a ɛra ne nipadua no mhm. yɛ function sɛ yɛ function nyinaa no ɛho mm. temperature ɛna ɛwɔ yɛ mu mhm. but moment a wonom nsuo no ɛyɛ nwunu anaasɛ akyele no mm. reduce temperature no mm. nti wo body mechanism so no dodoɔ no bɛ work slow mm. especially blood circulation mm-hmm. yɛadwene ho deɛ mm-hmm. saa adeɛ no de nsunsuanso bɔne abrɛ wo woba grace gift a yɛmfa aduro nhwɛ wo direct saa na mmom adeɛ no a woyɛ yɛ ɛkɔfa saa problem no baeɛ no yɛbɛyɛ investigation ne yɛhunu yɛmfa mfiti prɛko pɛ mfa nipa nkɔ lab o na mmom yɛdi kan yɛ wankasa investigation ma woka w'anum asɛm mm-hmm. Wowie a, ne yɛhu baabi a yadeɛ no firi yɛ dɛn ɛbaeɛ ansa na yɛde wakɔ lab ne yɛhu yadeɛ no pɛmpɛnsoɔ baabi akɔduro mm. ansa na yɛde aduro aka ho. Ɛno kora aduro no a yɛde ka ho no, yɛsan de mmara a wode bɛdidi nso ayɛ dɛn abata ho. Tam a wode bɛnom nsuo, mm-hmm. tam a wode bɛdidie, mm-hmm. ne nyinaa yɛde ayɛ dɛn yɛde aka ho. Ɛna number of times atwa sɛ nipa didi because overeating anaasɛ didi mmorosoɔ. Ɛno nso yɛ another contributive factor a ɛde yareɛ bebree abrɛ amanfoɔ. Obi wɔ hɔ a fermentation wɔ ne mogya mu. Da biara ɔnam hɔ yi, odidi a na ne bo hyehye no. Woadwene wonim nsunsuanso a ɛde ba. Obo no a ɛhyehye wo no, ɛyɛ symptom a ɛkyerɛ wo sɛ yadeɛ bi abɛbɛtɔ wo so. Anaasɛ ekuro bi atwa wɔ yafunu no mu a sɛbi ɛnam acid a aka yafunu no mu a ɛredi dwuma ɛredi nya ntia. Yɛ Grace Gift Herbal Clinic ɛna yɛfrɛ no sɛ laboratory services mmea a ɛwɔ wɔ Ghana ha no ɛyɛ mmienu. Accra yɛwɔ New Achimota Petroleum opposite Family Life International School. Kumasi a yɛwɔ Ohwim School Junction. Ɛnyɛ Ohwim ase, Ohwim School Junction, Barekɛse Road. Wosi wɔ Ohwim School Junction a, yɛn nifa no so a wobɛhu yɛ signboard. Yɛ dan no nso yɛ dɛn esi hɔ kamakamakama. Yɛn numbers a yɛde di dwa no, emu baako mebɛbɔ ama wo. 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. Ɛna 0246. 0246. 518. 518. 003. 003. 0246. 0246. 518. 518. 003. 003. Yɛ numbers no ɛno no. Ebiem adeɛ baako a mepɛ sɛ meka ne sɛ sesei Ghana ha sei yadeɛ bi a woyare agye sɛ kwata akyakya anifira adi fie nunum ɛna yɛnyɛ ho adwuma mm. na mmom adeɛ bi a ɛfrɛ sɛ yadeɛ bi a no sɛ wopɛ ne counseling wopɛ sɛ yɛyɛ ho adwuma ma wo mhm. wopɛ sɛ yɛma wohunu yade ne poma si berɛ a mm. fa w'ani kyerɛ grace gift wode w'ani kyerɛ grace gift a mm. yɛbɛhwɛ ama wo mm. ebiem yɛsan kyerɛ amanfoɔ the benefit of nneɛma ɛwɔ mo kitchen mm -hmm. kwan a wɔbɛfa so utilize no ɛwɔ sɛbi waduane noa mu a ebetumi aboa wo na san serve as healing mechanism, healing properties de ayɛ dɛ ɛde ama wo body. Anti yɛ onipa bebree wɔ hɔ a sɛmi ne wo kasa yi hwentia koraa da ne kitchen but wɔnim ne benefit sɛ wonim saa. Yɛ onipa bu wɔ hɔ a akakaduro ɛda ne kitchen but onim ne benefit. Gyeene da ne kitchen but onim ne benefit. Obu a garlic kura mpo no onim ne benefit. But adeɛ baako a mede to atiefoɔ tiri mu ne sɛ hwɛ sɛ ɛnyɛ saa ne ingredients na ɔn mhm. nka woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima wonyɛ fertile o mhm. Sɛ ɔbaa bɛtumi afa yɛfono na bɛrima nso bɛtumi aproduce nkwamoa a mhm. saa nneɛma yi a mebobɔ odin mm. ɛka ho bi. Bɛrima ɛbɛtumi apoma ne tu a saa nneɛma yi a mebɔ odin ɛka ho bi. Ɔbaa na fikyiri kɔ nsɛm ɛbɛkɔ yie a saa nneɛma yi a mebɔ odin ɛka ho bi. Ɛka yɛbɛbisa yɛn ho question sɛ adɛn nti na ɛyɛ natural sɛ onipa bi ayɛ nkwan a gye sɛ gye ne kɔm ankoma wontumi ni na kyerɛ sɛ service certain purpose. Ɛti naturally no Nyankopɔn connect gye ne no ma yɛ nimdeɛ si yɛyɛ aduane bi atwa se gye ne yɛ dɛn ɛkɔm. Mebɛtena aka the benefit of gyene mm. Sɛ gyene mpo deɛ sɛ efi ba nipadua no mu a mm. adeɛ baako a yɛtumi ba de ma nipadua no ɛboa yi sɛbi efi no firi ne mu ɛyɛ gyene mm-hmm. Eti na gyene kura sɛ wodi ju so na sɛ wonom a ɛyɛ likely sɛ etumi yɛ dɛn etumi release saa kind of efi no nyinaa yɛ dɛn efiri mu mm-hmm. Hwɛ sɛ wɔ process gyene na wonim ne juice no mm-hmm. Hwɛ juice a wotwa yɛn nyinaa nim sɛ dwonsɔ nso yɛ as a result of sɛ nipadua no de nsuo ɛhohoro ne internal organs no apue epie fa duru bɛn no mu a kidney no duru bɛn no mu a na bɛpie wɔ dwonsɔtoa no mu na kyerɛ sɛ wayi agu. Wonim sɛ ante yɛwɔ nipa mmarima bebree wɔ hɔ a ɛnnɛ a me ne wo kasa yi dwonsɔ ta na yɛase koraa ɛma nso saa nipa yi bɛtwɛn sɛ yɛmfa sɛ bɛduru bɛnkɔhyɛ ne bɛrima mu ɛsɛ nso wɔnim the benefit of saa nneɛma yi a meka nti no so wɔn wei nti na ɛyɛ convincing sɛ wɔsɔ oni wɔn ani grace gift na deɛ ɔwɔ hɔ no yɛhwɛ de ma wo sɛ yɛ akra na wobɛkɔ sɛ yɛ Kumasi na Kumasi mpo deɛ mímí ka ne sɛ nearby regions no Bron Ahafo ɛna biom north upper east upper west saa nkurɔfoɔ no nyinaa de wɔn ani kyerɛ ɛdɛn ɛkyerɛ Kumasi yɛbɛhwɛ ɛde ama wɔn. Deɛ ɛyɛ nwonwasɛm wɔ mu ne sɛ nkyeatoɔ no gu so yɛ dɛn ɛkɔ so sɛ ebia dɔkta yi me deɛ makyi abrɛ mahunu ne sɛ ɛɛ kyi na makyi abrɛ no mhm. magya yaresa nso meyareɛ no nkɔ mhm. ɛti wei deɛ mesrɛ wo mhm. deɛ mpɛ sɛ meyɛ no sɛ wode hwɛ me na yɛnto nkyea mewie a sei ɛna mede bɛyɛ dɛ mede grace gift nso yɛ dɛn ɛyɛ ho adwuma nkyeatoɔ no ɛmaa no nsɛnsɛntie ɛnɛ awadeɛ bebree egu a bebree nim sɛ firi mmaa no but aunty sɛdeɛ mmarima poma wɔn tu a ɛwɔ fam no saa pɛpɛɛpɛ ɛna mmaa nso wɔn nso tu nso tumi yɛ dɛn ɛkɔ fam. Onya atenka oni atenka yɛbisa yɛn ho bibi saa daa na mm. Ɔto hɔ no ɔni atenka o. Ɔntumi ne ɛnyɛ biribi. Ba yɛbisa yɛn ho question da. Nti no deɛ ɛka ne sɛ great gift deɛ sɛ woyɛ ɔbaa a wote saa na wo deɛ bra na afei yɛnhwɛ nea ɛbɛtumi ayɛ den ayɛ de aboa woɔ. Obi wɔ hɔ a meka yi da bia ɔno deɛ fever akye no. Mm. Obi a meka yi ne nkwa mu akɔ fam. Mm. Obi a meka yi da bia ɔwɔ general pains. Mm-hmm. Yɛ onipa bi a meka yi da bia ɔwɔ problem. Mm. Obi a meka yi da bia ne ti fa adwa adwa no. Mm-hmm. Saa nipa yi ɔmfa wɔn ani nkyerɛ grace gift. Yɛ onipa bi wɔ hɔ a sɛ ɔto wɔ yi ne ho hyehye no sɛdeɛ yɛn nyinaa firi fili ɔkè no mm-hmm. ɔne ɔto wɔ ne ho hyehye ne sɛ gya anaa mako. Ebi nenam bosomfie. Ebi nenam bo ɛɛ sɛbi. ɛ baabi a yɛbobɔ mpaeɛ but the actual cause no yɛ dɛn ɛda hɔ mhm. yɛ onipa bi wɔ ade bia ne so biri ɛna aso yɛ ne so obi wɔ so ade bia wayɛ pale mhm. ne nyinaa so no sɛbi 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 yɛ wɔ ade ɛkɔfa yɛ dɛn ɛde baayɛ wɔn ti na grace gift herbal clinic and laboratory services ɛto nsa frɛ obi bia ɔwɔ saa problem sɛ ɔpɛ sɛ yɛ ma ne counseling anaasɛ ɔpɛ sɛ yɛhwɛ ma no ɛno ɔnfa n'ani nyɛ dɛn nkyerɛ hɔ yɛbɛsan de yɛn numbers na sa to dwa biem 0543 0543 32 32 00 00 30 30 0543 0543 32 32 00 00 30 30 0246 0246 518 518 003 003 0246 0246 518 518 003 003 ɛna 0244 0244 126 126 123 123 0244 0244 126 126 123 123 aburokyerefoɔ no nso no mo hia package nya sɛnea ɔyɛ adeɛ no ti bia ɔka ɛbɛboa wo na yɛde package nya sɛnde wo. Yay. Major so. Hello. Ah, me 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 tie wo paa. Ah, me pa kyɛw. Papa no, ɔyɛ kontompo ni papa. Me me hu no, sɛ na ɔteɛ no. Me de wokɔ kyerɛ yɛ sɔfo. Ɛwɔ na kɔfɔ kɔ asene me. Ɛnti sɛ na ɔteɛ bi a mepɛ no. Maame, fine, wate sika. Waware me sɛ ɔba warefo. Ama ama me wakɔ kuro no so wɔ. Wode me kɔɔ kuro no so wɔ no, wo sɛdeɛ mmerɛ ɔte no, wo maame me ne me ntɔkwa ntɔkwa saa ma me sesaa me nneɛma ɛde baa me kurom. Ɔ ɛde baa me kurom ɔfa ɛde ba nkasa ɔba ɛde baa me kurom. Mede baa me kurom no ama wo kyɛsii me wo kyɛsii me ɛsa abɛtoa me ha ama yɛsiesie ɔsa siesie dan ɛde maa me. Ɔde maa me, me ne wo te o. Ɔsan kɔfaa ɔbaa foforɔ ɛne no kɔtenaa ɛdan a ɔte ano no. Afei deɛ mefrɛ wo a, na ɔbaa no peke a, anka papa no ɔbɛhu animu. Enti me ne no na ɛte. Ɔsɛ ɔboa, menkɔhu abusuani biara. Ɛna mekɔ ka kyerɛeɛ na mepɛ mbaa bi tenae. Ɛdidi mu ara na wɔsa de gyaatoa ɛbaeɛ sɛ, ɛ, wosan ne me ba abɛtena. Me ne wo nyemyɛ. Ɛma mefrɛ wo ka kyerɛ sɛ kɔ agya menyem. Woka kyerɛ me prɛn sɛ wo maame se nyinsɛn nyɛ wo dea, enti mennye. Mewɔ adansefo wɔ kurom ha, mpanyimfo titiriwfo nyinaa wɔ kurom ha. Mede asɛm no kɔ social welfare kɔyɛɛ krataa de too akwadaa no so. Wotaa ma ɔba na akwadaa no anya one and half year a wɔatwa no fuo. Ɛna wɔn ne wɔn abusuapanyin mmienu de gyaatoa baeɛ ɛbɛkaeɛ. Ɛna wɔn abusuafoɔ no se saa deɛ kɔsɛ ebu a ɔbu mu no, fa yɛ me ho adeɛ. Ah, nna woyɛ dɛ, woyɛ me ho adeɛ. Woyɛ dɛ, woyɛ me ho adeɛ a wode me kɔɔɛ no, me ne wo te fine. Every president day bia, papa sɛ, papa pɛ sɛ ɔne wo da. Every president day bia, papa pɛ sɛ ɔne wo da. Wo si ba koraa a, ɔpɛ sɛ ɔne wo da. Ɛma me kɔyɛ complain. Ɛma Agya Fante, amanfrɛ mu hɔ. Agya Fante, Sister Badu, ɔno ankasa maame, ɛne ne ne papa. Ɛma wɔn tenaa saa asɛm sɛ papa, Ɔdɔ woyɛ kraman anaa? Na dabi ɔne ɔbaa da. Dabi ɔne ɔbaa da. Pa maame, ɛno kɔ dɛm ɛmfa to nkyɛn. Deɛ ɛma awareɛ no a megya no bɛyɛ nyaa sɛ yawada me ne wahyia ɛwɔ kɛtɛ so. Adeɛ kye fia de ɛna wabɛgya me sɛ maa bɛtɛ ɛdɔ no boɔm. Aba abɛsensen. Meforo kaa ne ɔbaa foforɔ bɛsii m'akyi. Mɛba no mansrɛ wo. Bisa sɛ sɛ maame kɛtɛ meboa a ɔba kɔsua ahwe fam wɔ m'anim. Ɔde ɔbaa bɛtenaa hɔ 3 days. Ɛka kyerɛ me sɛ ɔbaa no koraa bɛdi 3 days, ɔbaa no koraa nyem. Maa mi yɛ ɔbaa ni bi ɔno ɔbɛka ne deɛ dɛdɛɛdɛ o. Me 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 kɔ fam o. Me kɔ fam na obi fɛ me fam na me di mika me fɛ bɔ akwate. Ma fɔ ni kɔ na me kɔ atwa. Me gya me fun wɔ fuom. Ayi me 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 ba kyɛ busa nsɛ me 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 ba ha no. Me busa fɔ nfrɛ bɛ tɛ ten times. Sɛ ɔmo na mo ka asɛm no. Ɔno no ka kyɛ me me busa fɔ no sɛ ɛsɛ me me ne me busa fɔ na ɛbɛ ɔno na ase. Wo akɔbɔ gyama na me ma bɛto no. Me me ne m'abusuafoɔ na ɛma wɔn ase bɛfa wo akyɛw sɛ me ma ba me kurom. Papa, maame, woyɛ ɔbaa ne bio. Ma ɛkɔbɔ yɛ wura me kasa wa yi. Wow, woyɛ ɔbaa ne bio maame, woyɛ ɔbaa ne bi. Sɛ wo ne bɛrima te sɛ deɛ wotie yi, mampo o. Mampo, manyɛ wo hwee. Me no na te, wosɔre a mmaa nsɛm nko ara. Mekɔyɛ me ti a, pɛn si bi. Ma me yɛ ɔbaa o, me metɔ ankaa na biribi asɔ so, ɔmaame yɛ m'adanseni, ɔɔpa nso yɛ m'adanse asɛm a meka nyinaa nokorɛ turodoo. Mo pɛ a, montu kaa na mmɛfa me na yɛnkɔ amankurom hɔ na menkɔbusa bɔɔ ne suban. Me meka ɔhyɛ mmaa mmiɛnsa kawa, me meka mu a mmaa mmiɛnsa ɛna ɔhyɛ wɔn kawa. Efie no ɔsi no nti no, ɔde bɔɔ ne ho safohene. Ɔsi ɔte fie, enti wo ɔbaako no, ɔmmu sɛ ɔyɛ onipa. Me mekuta nkwadaa. Mekuta nkwadaa mmiɛnsa, wo deɛ nka wɔ nnan. Mentumi ntu me mma no ngu mmɛdi w'akyi. Mefrɛ nkwadaa no kɔbisa wɔn sɛ, wɔn te sɛ kura a ɔsi me mpena na ɛda no ntɔkwa. Mepa kyɛw, deɛ ɛtɔ so bio, ɔse me mesɔre a memɛbo no, m'akoma kwan me ya. Bisa no sɛ, da bɛn na mato me nsa abɔ ne dan mu da? Bisa no sɛ, da bɛn na me me Yaa Nantahyiwa mato me nsa abɔ ne dan mu da? Ɛnka ɔmaame na ɔnya mo me. Me ne wo twe mpena kɛkɛ kwanfo no, wo nyɛ ɔka ne wo maame bɛto gu so buo me ɛma me sɛ me nneɛma dwane. Na nka me ma bu wakɔ agyale kɛseɛ kɔdu. Sɛ me ma tɔ nsa bɔ da kɔ agyale. Ha bɛrima nkyerɛ wiase ɛntwa kɔntɔnkɔ nso ne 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 yere so ase. Wo abɔ bra bɔne wode mfie kata me ne ɔda so. Akɔfo ɔbaa bɛdi 3 days ayɛ Ayɛ den sɛ ɔnyɛ bio. Ɔyare. Wobɛka kyerɛ n'abusuafoɔ sɛ, Mogya me naawɔtwe. Wowɔ akumaa mmienu. Enti sɛ m'abusuafoɔ anhwɛ wo asɛm anka a, wobɛku me mato akone. Ɛnna me papa se, Sɛ saa na woaka deɛ a, ɛnna woma me mma. Saa naawɔtwe mmienu no, sɛ woanku me deɛ a, wɔde bɛkɔ kɔɔto. Papa, maame mpakyɛw. Wɔse, meba, woka asɛm bi, wɔse deɛ nti na wɔbɛku ato atwene. Wɔse sɛ me mahwehwɛ me no, me mma ba me maame mu hɔ, na me maame mu nim nyansa sɛ ɔmmɛfa me nsa ba ɔbɛfa ne na kyɛw. Wo akɔbɔ dwaman no. Me me maame mu nim nyansa. Wo fɛ bɛrɛ di me maame atɛm. Wo fɛ bɛrɛ di me wɔfa atɛm. Wo kɔ bia na wodidi wodidi atɛm. Na wɔka kyerɛ me sɛ sɛ me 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 sɛ me me da no atadeɛ kye me a me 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 na me me sisa ɔno ne din. Sɛ me me da na atadeɛ kye me a me me sisa ɔno ne din. Maame, Menya ne sika nkɔpɛ yɛ o, mankɔpɛ ne fie, mankɔpɛ ne sika. Sɛdeɛ yɛn nyinaa bɛboaboa yɛn ho, me menyɛ kwadwofoɔ, mete metɔn ahwedeɛ, mekɔtwa ahwedeɛ tɔn, mete ankaa. Sɛ bɛrima a wo ne ɔbaa te, ɔbaa bisa wo adeɛ a, wobɛto wo nsa si dendenden, womfa ma ɔbaa no o, womfa ma ɔbaa no da. Ne sɛ da ne ntɔkwa. Mekɔyɛ me tia, oyi ten cedi toɔ. Memfa ho, metɔn metɔn adeɛ, na mede bi asɔ so, na mede akɔyɛ me ti. Ɛsan bɔɔ ne de ne faa so wɔ kuro no so ɔno n'abusuafoɔ ɔno ɔmaame ne n'abusuafoɔ no ɔmo sɛ deɛ ne dan no ɔsi no ɛna me me ba bɛpere me na ɛdɛ meka sɛ ɔmaame pere sɛ maame deɛ mo yɛ no sɛ sɛ deɛ me ho abɔ me ho so o me ho mɔ me ho so na ɛdɛn nti na me bae ɛnyɛ ne sika nti na me bae me me bɔ me ho mmɔden dada na ɔboa me sɔ manka me sɔ m'aborɔbɛ me sɔ me biribiara dada ɛsɛ mo de me bɛso kanku wɔ mo deɛ a me sɛ mentena hɔ Ɛna wu nya me ma nketewa cos nkwadaa no wɔn papa nhyɛ wɔn papa dwane mede ne kɔ social ɔse ɔdwane ɛnti sɛ wo ba bɛtete me deɛ a ɛna pa mapa mentumi ma kɔhwɛ me ma ɛn ɔbɔ dwaman nisa no Okay, na na kyɛ sɛ na ayi yɛnyɛ takyiwa yi na kyɛ sɛ ɔhyia wo no ɔhyia wo no na wotɔn wankaa ne waborɔ bɛ dada ɛnyɛ ɔno na ɛbɔ wo dwetire. Ah, ɛnyɛ mesɔ maka maka nneɛma wɔ ha. Metɔ nkwa no abrabɔ nkyɛn two years. Ɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɔno na ɛbɔɔ wo dwetire. Nnɛ, dabi o, ɔbɛfrɛ me sɛ me nɔma dada. Mewɔ adansefo wɔ kurom ha. Wɔse ɔma wo 7 million. Ɔse ɔma wo sɛ ɔde 7 million bɔ wo dwetire. Maame ɔboa. Maame, ɔboa me se mpanimfoɔ tete me nkyɛn wɔ baabi a metɔ anka yi, mɛtumi de phone ama wɔn. Ɔbaa na metɔ no nɔɔma dada. Ɔba ne ba no kɔ a me ne ne nyɛ nko ahwɛ no. Mea na metɔ anka tɔ me nɔɔma de hyɛ me nyinsɛn ɛwoyɛ ɛma akwadaa nya one and a half year. Musa nsa sɛ maame ka meboa. Na akwadaa no nyinsɛn no ɛyɛ ɔno adeɛ. Patan. Ɛyɛ ɔno a ne ba. Ɔba ame akɔ court. Musa nsa sɛ maame ka meboa. Musa wo na tia no. Na ɔse wo de akwadaa no wo de akwadaa no kɔtoo ɛɛ sɛbi pɛpɛni bi ɛyɛ nokorɛ. Mepa kyɛw baa me tie ɛyɛ nokorɛ ɛne sɛ me woe no wanhwɛ me me nyinsɛn wanhwɛ me sister no ɔtɔ aburo ne nkateɛ ɛne nkyeweɛ tie bi ma me ɔde bɛsi baabi a metɔn aborɔbɛ no enti na ɛsɛ sɛ metwa akwadaa no dua ɔno no baeɛ no ma wɔne na ɔtwe na me sɛ yare ma wo o ɔsɛ ɔno kɔ mɛsɛ no sika wɔn si di mmienu a papa no de hyɛ me nsam wɔ adansefo yɛ fie hɔ wɔn si di mmienu Ɛno ara no nti wɔbiam. Ɛnti maa ne ba saa ya ɔba no nyi na ɔntwa no kɔte na nsɛ dɛ nkɔfɛ sika wɔ yi. Papa nso ɔkɔ aba no ɔmɛ ɔmɛ ayi ɔmɛ sika. Ɛna maa ne twa akwadaa no kɔte. Ɛna sɛ sɛ ɔtwa akwadaa no di adeɛ a mede akwadaa no ato. Na wohu sɛ ka ɔba a a ɔba a wobɛsɛ ma wato hɔ na ma kato so ɔbɛhu akwadaa no. Na ɛde wɔn si di mmienu ahyɛ me nsam. Ɔkɔ sɛ afe ne fa a wode gya ato abae. Afe ne so na wode gya asoa bae. Anka mbrɛ ɔbɛyɛ dɛ medi w'akyi. Anka minni w'akyi. M'abusuafo koraa sɛ wɔbɔbɔɔ ka 20 million. Nanso sɛ ɔanu ne ho deɛ a, mo deɛ montwa so na momfa nkyɛ no. Bisa sɛ, Manka sɛ m'abusuafoɔ ni? Bisa no. Ɛ, yɛ, yɛnyaa wo ntɛm sɛ yi anka yɛansan berɛ ne wo wɔfa bi yɛ ne ne kasaeɛ no. Sei na ne yɛpɛ sɛ ɔnya atoboaseɛ na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Ɛnka yɛamfa saa berɛ no amma wɔfa no because ɔno deɛ asɛm a ɔbɛka yɛ bi ɛne hɔ a ɛfa kwan mu. Nea wokan na woka nnipa yɛmaa chance sɛ kasa na wakasa yie. Na wɔfa no deɛ deɛ wɔyɛɛyɛ no wɔameyɛ ne anye koraa. Enti ma memmisa wo sɛ, ɛm, woka sɛ wonyinsɛn yɛ a wɔanhwɛ wo yi, wɔyɛ wo ho adeɛ wie a sɛ wonyinsɛn anaasɛ mpratwe mu ɛna wonyinsɛn yɛ? Mepakyɛ, mewu wieɛ no, a kwan nyɛ one and a half year no. Oh, me wu wieɛ no, akwa no nya one and a half a mɛkyɛ no nufoɔ. Mekɔ dɛ menni anidaso koraa sɛ ɔbɛsan aba. Enti mekɔteɛ nka aba a, mebɛn hɔ a ɔbɛsi hɔ. Ka mekɔpamo no. Ɛna maame bi gyinagyina bɛn Auntie Sala. Ɛna ɔse yɛ mpamo no, nya aboterɛ. Enti mekɔɔ, enti me mekɔɔ fie no, ɔne ne wɔfa panin baako, n'abusuafoɔ mpanimfoɔ mmienu aba hɔ. Ɛna wɔn de asɛm, wɔn se, ɛɛ, Kɔgya ne se ne ba bi wɔ hɔ, wɔn ba abɛgye. Ɛna abusuafoɔ se, ɔnkɔ, ɔse sɛ na ɔmaame anye, ɔmaame se sɛ na ɔanye nyinsɛn no. Nti ɔmaame sɛ na ɔanye nyinsɛn no deɛ a, ɛna ɔnsɔre na ɔmfa nneɛma dɛ ɛnkɔ. Ɛna abusuafoɔ de paa kyɛw. Nti sika na ɔmbɛgye ama me no, ɛna ɔmo se saa deɛ a, ɔmfa nyɛ me ho adeɛ. Ɛna ɔde yɛɛ me ho adeɛ. Okay, na kyɛ sɛ wowu wie wowu wie ai wowu wie koraa ansa na wɔba bɛyɛ ho adeɛ nti wo nyinsɛn no mu nyinaa no na ɛnyɛ wo ne ne na ɛte fie baako anaa mo da dan baako. Ayi pɛtɛ ɔbɛyɛ dan wɔ ha ma me nti ɔbaa me ne na da. Enti ɔno no te amanfurom, bɛyɛ no ɔba ha. Enti me nipa yɛ fa yɛ kunu a mɛka kyɛ na ɔkɔfa ɔbaa foforɔ. Ɔba yɛ fɛn sista, gɛn no kɔ wawu. Ɔba no yɛ fɛn sista, enti me me frɛ ɔde fon ama gɛn no. Na gɛn no twa me me frɛ ne, dwamani ba hyɛ wani. Ɔkɔbɔ dwaman na oyi saa bɔs na de bɛhyɛ me kunu. Misa sɛ asɛm a meka yi sɛ meboa a, ɔnkasa mo sɛ meboa. Ɔwɔ ha sɛ yɛbɛbisa no, na wokɔ kɔtoo no so Philly Gadochi sɛ ebia ɔda ɔbaa bi so ɔne ɔbaa bi da anaasɛ atesɛm. Ɔ me deɛ nam sɛ deɛ wasesa sɛ wasesan. Ah, mese wokɔkyee ne pɛn. Yes, ɔmaame kɔ yɛ madanseni, ɔpɔ nso yɛ madanseni, ɔno ankasa maame yɛ madanseni, ɔno ankasa papa nso yɛ madanseni. Mentwa ntorɔ. Ɔba fra ɔmaame line, ɔmaame bɛka kyerɛ sɛ nukura todoo. Ɔba no firi 95, bisa no. Ɔba no firi 95. Na na kyerɛ sɛ yae asɛm a woka no wowɔ nyinasoɔ, wowɔ adansefoɔ. Ɛnyɛ sɛ bi a wobɛ kurom hɔ a na obi ka kyerɛ wɔ atesɛm, na mmom no wowɔ nyinasoɔ. Mate maame. Mese, ɛyi ɛma asɛm no a woka sɛ wɔde tetee woɔ no, ɛm, ɛnyɛ sɛ ebi ayɛ atesɛm, wobaa na nkurɔfoɔ bi aka akyerɛ wo, but woankasa wode w'ani ahunu. Mate maame, mesi yɛfie hɔ, ebi a Dabi, ɛ, ya. Ya, ya. Ma, maame. Tie me question no, mekyerɛ sɛ, ɛma asɛm no a wɔde haw no, ɛnyɛ atesɛm na mmom wo ankasa wode w'ani ahunu ayi ho adansefoɔ. Na me se aane, na mapofu sɛ ɔmaame, ɔno ankasa maame a ɔwoo no, ɛyɛ adanseni. Ɔyɛ danseni. Ɔpapa ɛyɛ adanseni. Okay. Ɔno ankasa nua mmaa ɛnso yɛ adanseni. Na wɔn apaase mu nyɛ adansefoɔ. Mmaa dodoɔ sɛn? Mmaa dodoɔ sɛn na wɔn ankasa wode w'ani ahunu? Mepa sɛ yɛ nɔbɔnkɔ a mewɔ kɔ ne mpra mmiɛnsa na wɔ ha. Ansa na kofoɔ dua. Kuro bi so ɛso kofoɔ dua. Ɔba ka wobɛtumi aba a sɛ bɛtumi akɔkyerɛ ɔba ne fie apɔnkye maa no ka wobɛtie sɛ asɛm a meka yɛ nokorɛ. Maa no ka wobɛsua ma me sɛ sɛ sɛdeɛ wotie na ɔnya ɔba tete ɔba a ɔbrɛ ne ho ase meha wo sika o meha wo sika sɛm yɛ me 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 nso wɔ me ho sɛ wo ɔmɔbɔ kɔso wankɔtena a wonyɛ bi eti na nso mebɔ me ho mmɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me mɛtumi de atɔ biribi ade ayɛ me ho anaasɛ mɛtumi de aboa hwɛ ma wotu dan sɛ ɔbɔ so wokɔ wo maame sɛ maame ma sika na fɔbɔ dan so wo maame sɛ ɔni bi ba wokɔgya aba abosia no wo maame gye sika no bio wantua me mefrɛ me papa ɛwɔ hɔ no makɔgya aba abosia yɛde ne kɔ akɔtum na maba fi akyɛe na that's 8 million misa sɛ sika no mamfa ama no anaa misa no ɔde sika no tumi ma no de mma ma de bɔ ɔda so misa no misa no sɛ ɔsɛ na mekɛn ɔboa ɔpɛ dɛ ɔmɛ sika ma nafa ma nafa mɔ me da so misa kɔ ɔgyare nankasa maa me mmerɛ na meyi sɛ sɛdeɛ ɔteɛ no ɔmɔbɔ ɛnɛ sɛ nso mebrɛ me ho fifire kɔ mebrɛ me ho dada memfa sika mbɛhaw na daakye de de yare bɔ wa Ghana no bɛtɔ Ghana no bɛkɔtɔ ɛduru bɛkɔ hospital ti de Ghana na ɔko asɛm sɛ kɔyɛ ɛnsa bɛbɛbɛ na ɔnom no gyae na gyae ma asɛm no wotu ɔnom nsa wosɛ nyina snow ɛde kɔ gya no gyae na na gyae nsa no nyinaa toɔ na sɛ sika na wɔhwɛ wɔhwɛ deɛn wɔhwɛ deɛn mebɛwɔ sɛ wose ɔnom nsa ɔpɛ ma na ɔsɛ hwea deɛn snow na ɔmo hwea no kɔnkoma yi na ɔmo hwea ɛde sɛ ɔmo hwene mu no Migyaa no, menya ohia bi. Wokɔ yi a, bɛrima baako foɔ. Yɛda ayi, na ne wɔfa baako te ase, yɛfrɛ no Kebadu. Papa no ɔkɔ ɔbɛdi ma adanseɛ. Mekɔyɛ kɔmpɛ, ɔno abusuafoɔ nim sɛ me na megye bɛrima no sika di, nti na ɔmo ne m'ani nhyia. Ɛna ɔmaa me kɔ kuta de me kɔ hyɛn kɔ ɔbɛda ne ntɔkwa. Ɛna mekɔɔ no wɔfa no hɔ, ɛne maame baako yɛ yɛ kogɛlɛ, yɛfrɛ no Abiam. Na Abiam wɔ hɔ bi, ɛna ɔmaame nua baako yɛfrɛ no Adwo Bɛgo, ɔno nso wɔ Nkran. Ɛna mefrɛ ɔmo mmiɛnsa sɛ mede asɛm bɛto ɔmo anim. A ɔmo fa no sɛ maame, kɔgya ne pia abɔnten a, sika a ɔde bɛsɛ ebi wɔ 1 million, ebi wɔ 2 million, ɔbɛbɛ ne sika no asa. Me a me ne no te bisa no adeɛ a, ɛbɛda no ntɔkwa saa. Ɛno sɛ na abusuafoɔ no anka sɛ ne dehyeɛ no, medi ne sika, menni ne sika, na na ɔfa so saa a, wɔaka mate. Mɛ mɛsɛte ne bɔtɔm ayɛ dɛn ahwɛ. Enti me mekae no mmerɛ ɛna ne wɔfa no fie na ɔfrɛ ne phone so. Ne wɔfa no tu ne bɔtɔm na 2 million ampa ɛhyɛ ne bɔtɔm. Ɛna ne wɔfa no kɔbɔ ma no amanneɛ sɛ Kenneth no kɔm ne maako sɛ na megye kɔgya ne sika bi. Na kɔgya ne ne pie a 2 million, 1.5, 1 million na ɔde pie abɔnten. Na me wɔ ɔbaa me na ɔte no. Wɔn fi mi sɛ adeɛ a na ada ne ntɔkwa. Na sɛ kɔkɔ bɔ me ti kura tumi da ne ntɔkwa saa. Ebu wɔ ha na ɔma me 20 cedis. Ebu wɔ ha na ɔma me ɛdɛm kɔ ɔma me 10 na me sika no bɔ sɛ 10 cedis yɛn fɛ yɛ akyi. 10 cedis yɛn fɛ yɛ akyi. Ɔma ɔmo yɛ sista bi si ɔyɛ madansi ne mpini sista no yɛ lie. Sɛ ma bɔ me ti kɔ yɛ bɛtua ka. Ɔba kɔma sista no 30 cedis. Na me mu ɔba bɛsia mede da san akɔsɔ so. Ɛha mi o, ba ɛma asɛm. Ɛma asɛm na na ya ɛma asɛm yi a woka yi ɛm sɛ bi a ɔse wo ne ne nna ɛturo bi na sɛ ɔba wo ho a na wabɔ no wɔsum no ato ahwere ɔno nso ɔne ahoɔden enti wonyini sɛ da a wo ne ne nna nti na ɔyɛ ɛma asɛm no. Maame ɔboa ɔboa. Wɔ wɔ sɛ ɔpa ohia wo a womfa ho nkame no. Ɔboa busa no ɛnɛ nkɔ de gya bi wɔ fie fɛ no Joyce. Meyɛ bɔmfrɛ ne ma yɛ yɛ sista yɛ sɛ sɛ ɔbɛku ɔwɔ na sɛ dabi a sɛ ne kɔ abrɛ kura ɔbɛkɔ yɛ kɔdu ama na na busa. Adɛ wɔpɛ wɔpɛ die dodo. Me dɔ nyame maa me meka me na da wo si bɔbɔ no bɛda me si saa ɛnɛ mu no yɛayɛ wo kɔmprɛ mprɛ ɛne na busa fo atena wo mprɛ nsa busa sɛ sɛ maa meka me boa. Wo kyi ma kura wɔpɛ so ɔne ɔda wo kyi ma ɔpɛ so ɔne ɔda. Me dɔ nyame. Eti wo kɔmpleni ma hwan? Because ɛnyɛ. Ɔmaame ne ɔpapa. Meda ase gyina so ma me. Ɛ ya gyina so ma me bɛmɛ na. Ɛgya. Wote. Maame mate. Menyɛ gya ɛna ne Maame mate. Wɔse okyi ma kura wopɛ sɛ ɔne ne da. Ìbàdàn nyɛ nokware. Wɔse wɔwɔ adansefoɔ. Ɔboa. Ɔnkɔ nkɔmpleni ma. Ɛnyɛ nokware. Ya wo kɔmpleni ma hwan ka kyerɛ no. Mepatwa ɔmaame ɛyɛ madanseni ɔba. Ɔboa. Ɔboa. Wɔse wɔkyima wopɛ sɛ ɔne ne da. Ɔboa saa de no kɔ yɛ fi. Ɛyi adansefoɔ wɔ bi a wɔka asɛm a ɛyɛ ntorɔ wɔnyi danseni. Ipakyɛ ɔboa ɛnyɛ nokware mese ɔboa ɔs meka ne sei sɛ asɛm wei kɔ mafrɛ maame kora na ɔno ɔka sɛ maame yɛ adanseni mafrɛ maame ma bɛka sɛ ɔno. Tie wɔse sɛ wo so ɔboa a wopɛ abɔdua so ɔnkɔmpleni maa maame a. Ɔboa ɔboa mɛtumi gyina sɛ bodua paa ɔboa adeɛ a yɛmfa nto nipa so no yɛmfa nto nipa so. Wɔse everyday Ɔboa. meba yɛnyɛ ntɛkyewa everyday da bia na ɔpɛ so ɔne wo da anaasɛ ne sɛn. Maame da bia mese mo ɔdansefo wɔ hɔ Agya Fante bisa no sɛ ɔmaame kora kɔ didi n'atɛm sɛ na woyɛ kraman bisa no sɛ sɛ na meka meboa. Wɔse wo maame kora didi w'atɛm sɛ adɛn wopɛ die saa woyɛ kraman. Ɔboa ɛnyɛ nokware. Wo maame na ɔyi ne danseɛ o. Mɛfrɛ me maame sisi a Wo maame na ɔyi ne danseɛ ɛnyɛ nokware wontumi nyi wo maame danseɛ. Yɛbɛfrɛ maame mɛfrɛ maame amena wobɛsa so. So ahu yɛ eti ne yɛkasa asɛm ba ne yɛfrɛ bo a mo nkasa. Ɛ ne kɔɔ na ɛ mepatwɔ frɛ ne ma me credit na sa ne credit asa. Asɛm ba ne yɛfrɛ mo a, monkasa. Na yɛnyaa wɔn ntam anke yɛne wo wɔfa yi ansɛe berɛ. Eh, me, mo, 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 eh, mepakyɛ frɛ ɔbaa no san ma me na yɛnhwɛ ɛka mm, mm, ne, ne bra wɔ ha sɛ wɔne ne bra na ne, ne, ne bra ne wɔ hɔ yɛ dɛn woyɛ adamfoɔ nti ne bra nkasankasa wɔ ha ɔno n'anim nsɛm no nyinaa mu paa Nti adɛn na wamfa wo bra ama? Because wɔyi wa ɔse wo maame yɛ danseni sɛ wɔ ɔkyima koro a wopɛ sɛ ɔne ne da ama wabɔ wo maame amaneɛ ama maame bisa wo sɛ adɛn ɛyi ɛ ɛ ɛ wo akraman agyare. Ɔboa na kame bɛfrɛ maame ama wo na ɔne maame akasa sɛ ɔboa me ababaawa no sɛni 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 ɔde bɛgyina so ama wo no ɔboa ɛnyɛ nokware. Ɛma asɛm no nso ɛ wopɛ maa. Ɔboa ɛma asɛm no ma me ɔboa me wɔ yi ɛma pɛ sɛ wopɛ ɔba a dɛn dɛn na wobɛnya sika ayɛ bibi. Me, mekɔsie sika koraa ne me ba koraa biara mede akɔto bank. Sɛ ɛyɛ a na mmaa no hunu mmɔbɔ, ebia wɔnim sɛ wonni bi. Mmaa no, wɔhu mmɔbɔ, ebia na wɔn feel sɛ ebia wonni bi nti ketewa bi a de bɛma no bia na wɔgye. Wɔn nim sɛ ebia wowɔ bi. Hmm? Madam, yɛn Eh? Me se. Pàṣẹ mi ká èsì sá maame. Aha, ɔbaa yaa. Maame. Wo se ɔmaame koraa yɛ dansefoɔ sɛ abere biara wɔpɛ so a ne wɔda no. Mepatsan, ɔno papa, ɛna papa bi wɔ ɛkɔnfoɔ. Yɛfrɛ no Agya Fante, ɔne Sista Badu. Wɔn nyinaa kɔhyiaa saa asɛm no bi. Wɔn nyinaa traa saa asɛm no mu bi. Basae. Oh, okay. Enti yɛfrɛ wɔn nyinaa, wɔbɛtumi adi adanseɛ ama sɛ yɛ nokorɛ sɛ asɛm bi saa bɛpue wɔn anim. Me, me basae, wɔbɛtumi abɛdi adanseɛ. Na, na, na ɛm, ɛborɔ no nso ɛ? Maame, na meka kyerɛ no sɛ ɔpɛ a, ɔmfa Bible anaasɛ ɔkɔ ɛsɔfo bi sɛ ɔsi bi collection. Ɔmfa Bible no kɔkɔ ɔmfa nka ntam sɛ dɛn ne mboɔ me dɛn ne mese maame ɛnka dɛ n'abusuafo ba bɛyɛ me fie hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ ɔno kɔ na ne ne kyerɛ mpira koraa na yɛte ɔyi ɔn papa sɛ asese koraa no onua ɔkae boɔ me ɛde me hyɛ fam asɛ ɛnyɛ tete na mehu me yɛ atu mogya Hwan na boro wo? Na magye sɛ nka mede onua baako ɔyɛ kɔnkɔso ɔyefo yɛ kɔnkɔso na ɔkae na megye sɛ na nka me me nsa de me nsa ka wo a ka me me mɛboa Anka wo maame ne nyina kɔ ɔmo agyaagyaa me. Enti wofaa wo nsa nkaa no da. Ɔboa. Wonsom no nto ntwenee da. Mɛ, ɛy kɔ yare, kɔ yare. Maame, adeɛ a ɛda hɔ, nokware da hɔ na ade ato. Wo mmɔ me a, memfa mmɔ ha. Menya nkwadaa, menya nkwadaa, menya nkwadaa. Wo sika de oni agye ɛna bɛgye sika de yɛ tu bɔ bɛyɛ deɛ wopɛ keka nsɛm akɛseɛ de to so wɔn asɛm anyɛ nokware de kɔ baabi na woka no bi a ɛyɛ nokware wopa nsɛm afei nsi a wobɛdi ho akadeɛ yi bɛɛ Wo ka sɛ ɔbɛku yɛn, ntɛm na na yi, Kwadeɛ se Kwasiada, na sɛ metumi ne nnipa kasa a, ɔmo nsa wo din. Na wa ɔmo amie. Ɔtrate wɔ life, waka kyerɛ sɛ ɔbɛku no da. Ɔboa. Ee, wo de bi aboa. Ɔboa. Wabu, ɔbɔ dase bɔ hɔ. Maame, ɔfrɛ me maame, ɛfrɛ me wɔ fa. Mepa sɛ me maame mmɛn me, ka me de fo maame me maame kasa. Ɛnyɛ hwɛ yɛbɛtoa so nti yɛbɛnya. Yɛbɛtoa so bɛɛ fɔ tam. Ɛna papa se, hwɛ ne mankɔ, ɔbɛtena pɔgye nsuo. Anaasɛ ɔbɛtena apɔgye na na ebi a wɔtena ku mma, ɔde ɔku sika, ɔku maame sɛ wa. Bisa no, sɛ no na ka saa asɛm no. Ɛyɛ ɛyɛ ɔba yae. Ɛ wɔne wo atwe mpra kakra ansa na ɔwɔ awoɔ. Saa bere no ɔno ɔtwe mpra no. Ae, na ɔ ayi wɔ wɔnfa die sam no ɛnha wo bebree yɛ a wote aseɛ Daabi, waree no. ɛndeɛ maame me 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 te aha. Ɛdɛ ebi wɔ waba ha three days na wakɔ ne kurom akɔdi naawɔtwe mmienu. Ebi wɔ waba ha 4 days na wakɔ ne kurom akɔdi naawɔtwe mmienu. Ebi wɔ naawɔtwe no waba. Na ɔba koraa sɛ me mma no kɔ da me nkyɛn koraa a, papa yi ne me bɛko ara sɛ memfa mo mma no mfiri me nkyɛn nkɔda me maame hɔ. Dɛn Ɛnti wɔ hɔ a nnɛ dɛn deɛ wɔpɛ me so mma no ɔne da wo me dɛn nkyɛn nti? a, ɛyɛ bɔne. Dɛn wɔpɛ so Me ɔne wo mma dɛn nti? Ɛhɛn, sɛ me nti no ɔba a, ɔnsɛ dɛ mmɔ mpena. Ɔsɛ dɛ ba anadwo, ɛbɛhwɛ ɛne torch, ɛna sɛ bɛrima da me nkyɛn a, ɔbɛto torch na me mma na egu me nkyɛn. Ansa na ɔnya, me mete fra sɛ dɛ menhunu no. Ansa na ɔnyane me sɛ ɛ ɛ yaa, maba. Ɛnna ɔno nso asɔre aka kyerɛ me sɛ me menye me menye ne me menye ne ɛnye ne ba ketewa no. Ɔde aduro bɛgu me kwan no. Ɛkɔ nsuo kɔtwi ne toa so ɔmu nso ma anadwo nɔ anadwo toa kɔ kurɔ sɛ ɔku me ato akorɛ. Bisa sɛ ɔsɛ na ɔno na kae. Wɔso Na wɔyɛ ne ɔnyɛ dɛn? ɔkan. Ɔ ɔ ɔso wɔyɛ ne dɛn? Ɔse ɔmo fɛn sɛ ne menyem no ɔba dɔpe toa kɔ kurɔ ɛba na ɔboɔ ha ɛde aduro ɛna ogu me kwan no. Ɛkɔ ɛyi amanfom nsuo bi da hɔ. Ɛkɔ twi ne to ase ɛtutu nsuo nsa gu nsuo nim sɛ ɛnku me ntonkorɛ. Na Ɛnyɛ ade no nokware, wahwɛ ɛnyɛ deɛ ɛkɔ nokware. na Ɛya, deɛ wɔka no biara nyɛ nokware. Ɛnyɛ nokware, mempɛ nkontompo. Mempɛ nkontompo. Asɛm deɛ wɔn na ha. Wowɔ fa kura yɛ asɛm ka mfa sɛ mewɔ ase. Wowɔ fa obi akɔ, ɔno ara na mfa sɛ ma mewɔ na mu ka nyɛ asɛm sɛ mo. Okura tu wɔyi baako. Ɛwɔ mo na ma ma mo yi wɔ di. Na mo ɔba sɛ wɔ kuro no so wɔ mo bɛ sɛ ne history. Yɛbɛba hɔ, yɛbɛba hɔ, yɛbɛba hɔ na wakyi ma pɛn a wɔfɔɔse wo ne wo daeɛ. Meba dan, mɛsɛ yɛbɛtena akɔ mattress no so, ɛna ɔbɛ ɔbɛtutu afuɔ. Na wakyi ma na wakyi ma na wɔfɔɔse ne wo daeɛ. Ana wo na wogye ne ma. Sɛ ɛbɛ sɛ ɛbɛ mattress no so, ɛyɛ adan ɛyɛ adanseɛ, mema obi kɔhwɛ ayɛ. Ɛsɛ sɛ na ɔbɛtutu. Ɛsɛ wokɔ anka wobɛhu sase na metɛn, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Asa mattress nim. Wokɔ a wobɛhu sɛ ɔmagya no adɔ mattress nim. Na na me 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 se se wei deɛ bɛrima yi wanya wa wanya ayɛ ɔho adeɛ awie enti ɔpɛ na nɔpa awie anwummerɛ afa n'adeɛ ma no ɛsɛ ne deɛ. Maame anɔpa na awia a ma ma ɛna ti dɛ biara sɛ ɔbɛ gya ne ho ma ada kora na ɛsɛ dɛ biara odidi saa afe a ma ma mepa kyɛ wo mesrɛ wo. Ma, wo deɛ woyɛ ɔbaa no bi, da biara, ma. Ɔpɛ no da biara saa deɛ ne ano adeɛ o, da biara. Mede nyame. Wode ma no every day biara wɔbɛgye. Me, ma me, sɛ bɛ wɔn ma no, nipa ko nya bɛte. Nanso sɛ mehwɛ no a, mehwɛ no a yaa, mehwɛ no a, na ɛni, yɛ nua bɛma yɛ ahoɔden sɛn, ɛna gyina ne mu a wɔpɛ no bebree. Ɛɛ, na sɛ wosɛ, mese, maame, ɛyi, na mese, ɛyɛ me ya. Ɛna sɛ ɔbɛba, wobɛba me hɔ nsɛdwale, ɛna mede wo ma wo, memfe no. Sɛ na memfe no, tutuo na ɛde ɛtutu me. Sɛdeɛ ɔteɛ no, ɔde ne ho nyinaa gu nsuo, ɔda wo fa, ɔda wo fa sei, wode ɔni ahoɔden, ɔde ne ho nyinaa to so, ɛde wo fa nko ara na ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛfa. Ɛna nsɛdwale memfe yɛ me ya, ahomakye, papa yi sɛ ɔka sei, sɛ medi n'akyi kasa, ɔnya bi abɔ mu, sɛ ɔde akɔtua ka. Bi abɔ, bi akɔfa na mamfa ma no. Ɛhɔ na mebisa onua ɔkaa sɛ ɔkan mepaa kyɛw o ɛnso na ɔnye sen baabi a odi no ɔkaa se daabi na mɛsɛ na ɔbɛka sɛ ɔboa ɛna ɔne me dae ɛna nso ɔba me hɔ na mese memfe memfe no yɛ me ya ɛhɔ ara na baabi a wodi hɔ yi kwan wodi na ɔtena kɔntoo ho ɛde memfe ayɛ me ya makɔ dɔkta me mekɔ twa scan meka wo ma me sika ɛti bi tumi fa memfe no yɛ dɛn ɛma ɔda bi asaa ɛna onua ɔkan ka kyerɛ ne sɛ mekɔ a mekyene no meyɛ memfa no da biara Ebu a naawɔtwe, mafa no baako anaasɛ mmienu. Mede me kwan memfa no da biara. Bisa sɛ ɛso na mesɛ meboa. Ɔboa. Bisa no. Asɛm a wɔka yi wɔboa. Ɛnyɛ nokware. Ɛnyɛ nokware. Ɛnyɛ nokware. Wɔka no ɛnyɛ nokware. Meba wɔ hɔ a wɔto nsa bɔ me. No ma te ayɛ fam. Ɔnka sɛ wɔmma ne ho. Wɔn so wɔba ne ho dodo. Ɔboa. Ɔpɛdie dodo. Ɔboa. Madam. Ɔboa. Ɔnyɛ nokware sɛ mewɔ ahoɔden a nipa de kuta a wotumi de ayɛ Wɔka no akyi ba wɔn a wɔne ne Oh, ɛno na ɛnyɛ koraa. Sɛ yɛ bɛn kora mempɛ. Ɔmaame kɔ ɔwɔ no no. Ɔna ɔmaame bɛbɛ fie. Asɛm a ɔbɛka sɛ mmerɛ de si na ɔboa. Ɔmaame kɔ nim sɛ ɔmaame nim sɛ asɛm a ɔbɛka sɛ mmerɛ de si na ɔboa. Ɔboa, deɛ wɔka no nyinaa nyɛ nokware. Na ayi ma ma mi bi sɛ ma mi bi sɛ ma mi bi sɛ wasɛm wei na ɛho hia me paa. Wɔsɛ wɔn ade yɛ a wɔbɛyɛ yɛ nyame yɛ adom anka Easter yɛ ɛbɛyi ɛne mfie mmienu ɛyɛ nokorɛ. Mepa kyan. Wɔse ɔde sika 40,000 Ghana cedis, tete sika 400 million ɛna ɛyɛ wo ho adeɛ. Mama wa, mama wa ho, ɔboa. Wɔn na mi yɛ ɔboa, ɔboa maame. Na na ɔbɔ ɔmo kasa yi. Na na me me maame kyerɛ sɛ ɔma ne maame 2 million, ɛna ɔma mbaapa 2.5. Ɛno yɛ sɛ ɛno yɛ abusuafoɔ deɛ ba na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn de yɛ wɔn ankasa no. Yɛyɛ yɛn ho adeɛ nyinaa bɔ mu ɔtɔn adeɛ no ɔbɔ ka ayi 85 million yɛtɔn nɔɔma no ɔnya 70 million. Wɔsi wɔnya 8 million, wɔsi nsuo tɔn nti wɔnya 8 million pɛ. Ɔboɔ. Bubu akabeka. Bubu akabeka. Eh, ɛyɛ na nsɔre ti nsɔre. Ah. Eh, ɛyɛ nsɔre nsɔre sɛ no. Ah. Meba meba ayi ya. Mesi. Oh. Kɔjare. Ya ya mo yɛ yɛ mo mmienu na mo ka yin sika no. Ɔno akasa nua baa ɛne mi nua bɛrima na kee sika no. Ɛna ka yin sika. Ɔno ɔfɛ ne ma abena. Ɛna mi yɛ sɛ fɛn kɔmlata. Bàyẹ̀ máa mi mi nya ni yàrá mi fẹ́ na mi bi ta. Eti ɔno na ka yin sika no ɛna mo nya. Kọ́mọ́ sá sọ̀rọ̀ sọ̀. Hey! Hey! Mi fa mi nya kɔ mi nya bɔ n'a sɔrɔ. Anka mi fẹ́ no. Ɔse ɔse yɛn ayɛ tɔbɔ ɔse ɛwɔde yɛ no 40,000 titi sika 400 million ɛna ɔde yɛ yɛ. Ɔboa ɔboa maami 85 million. Ɔboa nígbà ní sẹ nígbà ní ɛyɛ mílíọ̀nù tóbi. Ɛyɛ na ɔyi sika yi sika mílíọ̀nù tóbi. Kɔjare kɔjare ebi yɛ sɔfo baba mi bi se sɛ ɛwɔde náà mi yɛ. Ɛnyɛ nokware, ɛnyɛ nokware sɛ nsɛm yɛ meyɛ meyi mu adeɛ ɛna meyɛ bɛyɛ ma na han kaa sɛ ama ɛba ɛnneɛma ɛtotɔ nyinaa wo ka wo sɛ ɛyɛ ka ɛyɛ na wo sika tɔ yɛ ɛyɛ na wo ka nokware sa ɛ bibu aka bɛ ka ɛ a ada wa wo ka Maame. Ah, oh, papa is very easy. Ɛyɛ me yɛ sɛ mɛnya, ɛyɛ me yɛ sɛ mɛnya wo ntɛm me sɛ menya afanu ne mmienu nyinaa sɛ yɛ mepɛ because yɛ sɛ wodi nkan kɔɔto anaa ne bɛm nka mede wo wɔ fanu edi nkan ne ne kasa yɛ ne nyinaa brɛ ɛma wo a nka menya asɛm yi mu nkyerɛmu yie paa ɛ ɛ ɛna mekɔ frɛ no a wɔ wɔ wɔadidi batam foto yi o wɔn nso nka ne yɛ mu na mepɛ. So ahu. Maame. Eti mo de 8,500 ɛna yɛ ɛho adeyɛ no ɛna wɔ wie yɛ wɔ onyaa emu sɛn 7,000 Ghana cedis sɛn. 75. 75, oh okay. Na kyerɛ sɛ ɛ ɛka ketewa bi kura nkɔ ɔtee ne ka. Mo. Eti eti ɛ yaae ɛnyɛ sɛ ebi a bɛrima yi na wɔn pɛ no. Na mmom no ne sika kakra bi ne ne fie bi a wasi, but na wodɔ no ankasa sɛdeɛ ɔsi teɛ biara. Maame, yes, me ne no kɔ teɛ sɔfo, na me nsɔre, na nkurɔfoɔ frɛ me paa, eti ɛma me ayi, na akyire a ɔmaame me ne me di ɛyɛ ntaatɔn wɔ ho no, me kɔ ka kyerɛ ɔmaame plain sɛ, me ba no, na ne fie nti na me baeɛ, ɛnyɛ ne sika nti na me baeɛ, kɔ nea ɔma de bɔ fɔ dada, ɔmaame bisa ɔmaame, nti asase me kyerɛ ɔmaame, sɛ na ne fie nti na me baeɛ. Ɛnyɛ ne sika nti na mebae. Ma, mepaakyɛw, tɔ me na me ne no twe mpena no. Na ne deɛ na ɔbrɛ sɛ mu o. Me na mede m'ahoɔden kɔ nsuo. Mewɔ adansefo wɔ kuro no so hɔ. Ɛtwe nsuo ma mode prɛ sɛ dan no nyinaa. Kɔma mita no na ɔpɛ sɛ ɔbɛgye mita. Berɛ. Ha! Asɛm yɛ fa bɔne, asɛm yɛ di bɔne. Nanso so sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɛɛ, yɛbɛko ama no asi. Saa ne yɛyi adwuma. Te ama, ama bra kakra ma me wate na yee ɛyi birthday no. Wɔwɔ kurom ɛyɛ anaa? Ɔwɔ aburokyire. Ɔwɔ kurom ha yɛ. Yee kurom ɛyɛ deɛ wɔ hu. Agye sɛ hyɛm yɛ ndom sɛ ma na yɛde to TV so ɛde ɛma no phone calls no ɛma ma adwene m'ani ɛma me ho so ntɛm ama fam wura mu. Yoo 3P garlic mixture ɛnie mekamfo de ama ɔdasani biara ɔpɔmɔden hia wo nko ara deɛ a bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka bie na wo yadeɛ no wode ato aseɛ yadeɛ no nya mmaeɛ a bɔ mmɔden pɛ bi nam sɛ yɛde si yadeɛ ano kwan koraa 2024 yɛnya ho nko yadeɛ no nti wopɛ sɛ immune system no gyinagyina ne nan so na berɛ biara no ɛtumi ko tia yadeɛ ahodoɔ wɔ nipadua no mu a w'ahotɔsoɔ no ɛyɛ 3P garlic mixture ɛyɛ 100% garlic extract garlic nko ara ɛna wɔn atweɛ nti sɛ wonya bi no anonom a bɛboa papaapa ɛnkanka ɛmaa yɛfikyi korɔ nneɛma nkɔ yie wo deɛ no sɛ ɛba a ɛmɛ yie anaasɛ obi wɔ hɔnom a ɔno a wɔntwa abra wɔnyinsɛn yɛ nanso kɔ bɛɛ sɛ abosome nnan nie wɔnkɔ afikyire da ma wo nsa. Nka 3P Garlic Mixture, Piwak Natural na wɔnom de aba dwa soɔ. 0248928824, 0248928824. Hyɛ no nso sɛ 3P Garlic Mixture ɛwɔ glass toa mu, ɛhwe hɔ a ɛbɛpae. Glass toa no woatɔ bi a na ade asi baabi yie nam sɛ sɛ aduro no gye wo nsam bɔ hɔ pɛ ɛbɛpae. Afei wobɛnom nsuo na ade abɔ wo ho ban a Ɛyɛ Transpi Natural Mineral Water, nsu a ɛho teɛ, bacteria nsɛm bi nni mu, na baabi a wɔabɔtow no no, buroni bɛka sɛ under good hygienic conditions. Ɛno nti ɔdasani biara no, wobɛnom nsuo, wode bi resom ahɔhoɔ, anaasɛ w'ankasa woretu nsuo atɔne a, ɛwɔ sɛ wohwɛ hunu sɛ Transpi Natural Mineral Water, ɛno nko ara ne nsuo a berɛ biara no wobɛnom a, anaasɛ wobɛnom nsuo nko ara deɛ a, berɛ biara no hwɛ hunu sɛ nsuo no bɛyɛ Transpi Natural Mineral Water. Wɔn se wɔn yɛ delivery ɛnfa ho ne baabi a wowɔ biara ne berɛ bi a bɛfrɛ no wɔn bɛgye wo so na wɔn de nsu papa yi bi abrɛ wo. Afei hyɛ no nso wopɛ specialized label bottles na wode asom ahɔhoɔ wɔ ayi ase, wedding ase anaa wode to akwadaa din a wɔn nso se wɔn yɛ bi papaapa. Ɛno nti nnɛ deɛ nsuo a Ghanafoɔ nyinaa gye ato mu a yɛde bi som ahɔhoɔ, yɛn mma nyinaa yɛma wɔn bi nom no Ɛyɛ Transpi Natural Mineral Water, 0554207384, 0554207384. Transpi Natural Mineral Water, abodwo nsuo yi a ɛkanyan wo nipadua. Ma wo nsa nka Congo Ointment na fa siesie ɔwedeɛ no ani. Nsoansoa no nyinaa ɛbɛtu aseɛ de ama wo, mpɔmpɔ, ɛkorɔ, nantam aporɔporɔ, nkwadaa no tiri ho kakawerɛwerɛ. Afei nso koraa deɛ aberɛ biara na ne honam keka no, ɔka sɛ yɛsan de apea de asra ne honam no, ɛyɛ Congo Ointment. Ɛbɛtu aseɛ de ama. Na slogan no, wɔse ɛma ɔbaa biara yɛ ɔbaa sima ankasa. Ɛno nti woyɛ baa na ate WhatsApp na ate anibɔ paa na ahemfie hɔ no wopɛ sɛ aberɛ biara animuonyam ba wo ho wɔ ahemfie no mu deɛ a, ɛneɛ na wode Congo ointment woyɛ wode ayɛ adeɛ a aberɛ biara no wode bɛsiesie ho. Na mekɔ so ara nso kamfo de kyerɛ awofoɔ abaatan sɛ, sɛ wobɔ akwadaa no diaper no a, nsawansawa ne sɛbisɛbi oturumu kɔkɔɔ ne adeade no ayɛ a na ɛyɛ nkwadaa no, Wonya Congo ointment na de srasra akwadaa no to ho ansa na ade diaper no abɔ no a, ɛbɛboa ma saa haw no nyinaa asi ano kamakamakama de ama wo. Congo ointment ɛfiri Naturalend Ventures, herbal shop ne pharmacy shop biara no wobɛnya bi atɔ. 0249 01 7101, 0249 01 7101. Alaska Star Enterprise, Ghana's number one original wallpaper center, ɛka ne sɛ yi a, hwɛ hunu sɛ ɛyɛ wallpapers adwo so. Ghana ha deɛ, baabi a wɔn ɛtɔn wallpapers nyinaa wɔ Ghana ha, wɔn kɔtu noɔ no, ɛyɛ Alaska Star Enterprise. Alaska deɛ, broni ne nsam ɛna wakɔgye nneɛma no de aba Ghana ha sei. Ɛno nti wo nso yɛ tufoɔ na apɛ bi atu a, na wakɔ na watu bi abɔ mmerɛ mu de ama wo, na wo nso watumi atɔn ate ho mfasoɔ. Na mmom no, hyɛ ne nso sɛ Alaska, ɛnyɛ wallpapers nko ara na ɔtɔn, wɔsan nso tontɔn bed sheets, Blunt curtains, original curtains bar, TV strips light, epoxy chemicals, waterproof chemicals ɛna afei stickers ahodoɔ, sofa covers wɔde bi aba. Ɛno nti wo soften chairs no a ɛsi dɛm hɔ no ɛho ayɛ bisi basaa na ɛho ayɛ fi a, ɛno ara sɛ wakɔ Alaska hɔnom na wakɔgye sofa covers kama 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 na wode abɛdura ho. Kumasi Adum, Alaska ɛwɔ Mrs. Anokye Plaza, aborosan no mu, wɔnom ɛbɛn Prudential Bank, wholesale ɛne retail frɛ no ɛwɔ 0268 419596 0268 419596 Karensic Ventures wɔ nnu papa, Zahara Mixture ɛna Zahara G Capsules, Zahara Man Capsules ne nyinaa no ɛfiri Karensic Ventures. Afei Hindi Herbal Mixture nso ɛka ho. Na Karensic nnuro no ɛyɛ nnu papa paa. Ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka bie. Malaria, typhoid, yadeɛ bebree no Ɛyɛ Karistic nu papa yi ara, Zahara herbal product no na yɛde retu aseɛ. Wo a nansa yi wote sɛ wo body no mmerɛyɛ bi wɔ muo, da bia woayɛ hodwohodwo, woapɔso woapɔso, afei ɛnna mu mmerɛyɛ, mmaa ne mmarima, ɛmu nsrayadeɛ ne adeɛ no nyina no, ɛyɛ Zahara nu pa na yɛde retu aseɛ. Yadeɛ bi a ɛwɔ din a ɛte aseɛ te nipadua mu na ɛne nipadua redi asie no, ɛyɛ Zahara nu papa na yɛde retu aseɛ. Bɛrima w'ahotɔsoɔ no, ɛyɛ Zahara man capsules. Dodoɔ atuo frɛ Karistic ɛwɔ 0246 34 83 34 0246 34 83 34 Na bɔ mmɔden hyɛ ne nso sɛ Emax Global Link Limited de wobɛtu kwan nansa yi ɛne ɛwɔ ha na obi aba mpɛ sɛ metu kwan me ba bi mpɛ sɛ mede no tu kwan nanso so menhu baabi a memfa nkɔdan na agentfoɔ yi dodoɔ no ara ɛtwi nkurɔfoɔ di yɛkɔ so kamfo Emax Global Link Limited de ama wo mesrɛ wo sɛ woretie me woatɔn wo kookoofuo Wopɛ sɛ wode wo ba no kɔ aburokyire na ɔkɔbu bra bɛhwɛ wo a, Fa sika no kɔsi Emax Global Link Limited so na wɔmmoa wo saa kwan no so. Afei wo ba no a ɔpɛ sɛ ɔkɔtoa nwomasua so wɔ amanɔne no, Emax Global Link Limited bɛboa no. Wo nso a woretie me a woanya invite na apɛ sɛ wokɔ kɔsra abusuafoɔ no, Emax Global Link Limited se fa bra bɛsi wɔn so. Anɛɛsefoɔ, atikyafoɔ, adwuma bi a woyɛ biara wɔ Ghana ha na apɛ sɛ wotu kwan kɔ aman bi te sɛ Canada anaasɛ Germany, Netherlands, UK, Australia, New Zealand, baabi biara apɛ sɛ wokɔ biara no, ɛyɛ Emax Global Link Limited. Wɔn na ɛde wo bɛtu kwan a w'ani nkɔbɔ mmea mu wɔ buroni kurom a nkrataasɛm nyinaa bɛyɛ kamakama na wo nso woatumi atu kwan wɔ asomdwoeɛ mu. Ɛno nti hwehwɛ no akyira kwan nkran. Emax wɔ Wagya White Cross, wɔne West Africa Deco Tiles di animhwɛ Kumase, wɔwɔ Kumase Asafo Snit Office no a wɔne no na ɛdi animhwɛ pɛɛ. Yɛ a frɛ Emax Global Link Limited na ɛne wɔn ntoa akwantuo nkɔmmɔtwetwe no so 0205 874034, 0205 874034 Last last ɛyɛ Grofine herbal tonic mogyaduro mu super ɛyɛ kama sɛ mogyaduro no bɛnom mogyaduro bi wɔ abɛnom no ayɛ mmerɛ bi wɔ hɔ nom akɔnom mogyaduro bi no ayɛ mmerɛ na n'akoma gye de hwimhwimhwimhwim nanso anigyesɛm ne sɛ Grofine wonom wɔn a ɛhyehyɛw no na ahoɔden no nso redɔɔso wɔ nipadua no mu. Ɛno nti na sɛ wo a wontumi nnidie, wo nan ase taataataeɛ, wokɔ wo nna so a wontumi nna, da biara woayɛ mmerɛ, wobu nsa a nneɛma nkɔ yie, ɛyɛ Grow Fine Herbal Tonic, mogyaduro mu super, ɛyɛ cocoa ɛna wɔn de ayɛ nnuane bebree no ara nso frafra. Ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka bie. Woayɛ adeɛ akyɛ paa na afei na wote asi kinkan a, ɛyɛ Grow Fine Herbal Tonic. Da biara da kaa ne nenam mmɔnten so Wote sɛ dwom no rebɔ saa no a, yɛ gyina, gye nsia so ahono na fa si hɔ na nom no kakra nkakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso nipadua no wobɛtumi anyini fine. 0244 59 65 32 0244 59 65 32. Nyame nhyira wo papaapa ama sapɔ na yɛte ne nka ha ɛyɛ akoma 87.9 FM ɛnɛ wate nsɛm Eric Agyare nkɔkɔɔ na ofiri bae wakasa na yɛne Nyanya Ntakyiwa nso akasa yɛne no wɔ fɛgyadu nso akasa Pastor Julius Akwaba Nana Akua Akwaba Evangelist Akwaba Pastor Julius kagya gum ne yɛnkɔ ha. Maame da ase yɛn kyɛ tiefo nyinaa na ɛɛ ɛhɛ wedding deɛ ma ɛɛ o ntumi nkɔbɔ ka fa 400 million ɛnɛ ɛnɛ mmerem kura sɛ wobɔ 400 million kura dɔɔso. Ɛdɔɔso paa ne mmerem kura 400 million nye sika ketewa saa. Nti ɛɛ aberanteɛ no sɛ na ɔka mi abɔ n'aba so aneɛ na ɛm amoa sika no firi bɔtɔm na ɛbae. Amoa no ma hwɛ ni ni wɔn sɛ nipa bebree yɛ saa. Ebi ebi aware awie dede ka o. Ebi aware awie ma aware na egu just because sɛ ɔ ɔ ɔpɛ sɛ ɔyɛ hyɛ pɛɛ mu bi ehu sɛ yes meso ma ware baa at the end of the day na afei na sɛ ɛbobɔ nnua mu na bank ɛɛtwe no na ɛnamfoɔ ɛɛtwe no because bosia no ɔbɔ obi baabi bi a na onim sɛ. Ɔsɛ ɔsɛ 400 million onya sɛn 8 million. Wate 400 million. 7,000. Wei nua baa ne ɔno nua bɛrima ɛna ka yɛ. Nti wɔn deɛ wɔn nim sika no amount no. So sɛ wɔn mra wɔn ka yɛ wɔn nya sɛn but deɛ yɛ ne sɛ. Nya tɛtwe ase nyame yɛ adom ɛbena da. Ɔsɛ bena ɔbɛba ɛna ɛmɛ dɛn ntina mɛ bɛsɛ mɛ yɛ yi na ma ne ne wɔfa no mɛ di ne ho yaw papa papa. Nya ntɛtwe wɔfa. Yɛ nim nyansa papa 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 mpere duasa. Ɛwɔ sɛ yɛde yɛ amom na ɛyɛ abusua panyin. Na na ma saa asɛm wei na ayɛ saa asɛm wei na ma ma saa asɛm na ayɛ mɛ kan mo sɛ ɛ ɛ ɛ ma no wɔ ya hwɛ sɛ wei yɛ obusua panyin a na wei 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 wode bɛfa wei wei busua panyin mɛ sɛ fafa bɛyifoɔ. Fafa wɔfa abusuapɛni ɛ abusuapɛni mɛ sɛ ka fafa bɛyifoɔ bɛyifoɔ deɛ anya ayɛ ahom bɛkɔ mpaebɔ ma egya no ahyehyɛ no ma nneɛma na deɛ wɔba abɛyɛ yi ma wode wei kɔdi asɛm baabi a yɛbɛbo deɛ wɔfa aba abɛyɛ yi. Wɔ ebi a sɛ yɛ a ɔkora na no wɔte ho a wɔamie na no ani aberanteɛ yi ato dabi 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 na no ani ma hwɛ ne kasa a ɔka yɛ nyinaa so kasa a ɔka yɛ nyinaa bi a wɔbɛyi wɔn wɔbɛyi wɔn kama respectfully ɔwɔ papa panyin obi yiri mu a wode wɔfa wei obi akɔka yiri asɛm mu sɛ sɛ so abɔ yɛbɛdi wo mpaborɔ wagye mi ana wate wode wɔfa wei kɔka na wɔfa panin te sɛ ogyina afidie so ɛkɛ ɛkeka adidi ata bie ɔno de di ata panyin a wonim nyansa ade ɛ wagye awareɛ wo wakɔ awareɛ wɔfa wɔware wo ɛ wɔware ho asɛm ne yɛka ade ɔn wei na yɛ meka kyerɛ mu ma me se saa deɛ na ɔmo yɛ a nkwadaa no kɔka pɛ na ɔyɛ akwadaa ɛna akwadaa de kwan to ɛna ɛ masa sɛ deɛ ɛ mo ha wɔn ani sɛbi ɛni nkwasi asɛm ɛma nkwadaa nka ɔma no ntum o sɛdeɛ yɛ mo ɛ yɛde yɛ mo yɛ mo ya no saa na mo de yɛ nkwadaa no so yɛ ɔmo ya na meka woyɛ panin a ma di wo lane mu sɛ panin. Ɛma mɛgyina afidie no so mɛtoto ayampɛ yɛ yɛ ntwe ma wo mo a moahyɛ da afa no sɛ radio ne social media nti mm. moba na mobɛdidi atɛm ah, fɔfo sɛ mefrɛ bi asa wo ɛfiri ma akɔ so bɛka deɛ ɔtwa toɔ so wɔ ha sɛ obi ne ɔyɛ akwalaa obi anyɛ akwalaa o nkurɔfoɔ yere ne nkurɔfoɔ kunu na ɛtete ya ɛnti sɛ wobu kunu anaa wobu yere a wofrɛ a wo nso bu adeɛ wɔ ha nyɛ sɛ radio nti woka fo yɛbɛka bi akyerɛ wo sɛ woba bɛka didi atɛm yɛ nso bɛdi ha yɛ ka bi akyerɛ wo wɔfa wo megyina afidie so nka nsɛm fo ɛmpɛ mfa ho nni wɔfa asene sɛ ɔbɛba na ɔba a ɔno yɛ gyene di kyerɛ sɛ n'adwene mu dɔ ɛkyɛn sɛ bi wɔfa sɛ ɔno yɛ abusua panyin kwan bɔ nkɛyɛ na wɔfa baabi a wogyina deɛ ɛne abusua panyin deɛ ama deɛ asɛm ala nko nyame hu mmɔbɔ no mmoa wo. Ebia wayi me wɔfa asene sei ne sei ne sei na wa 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 di ato hɔ na didi atɛm sɛ ɛyɛ didi atɛm ɛyɛ didi atɛm. Ɔsɛ de phone ayera ɔno kura wɔte gya ho no wɔnim deɛ na ɛhyehyere fa ɔno kura wɔ kasa dɛ. Mese na wɔate baabi. Abaayɛ yi wɔ nano nano kasa ɛyɛ nyam ɛkyɛ ne wɔfa nano kasa na ɔno amane a wɔte ho a wɔhunu no ɛyɛ amane ketewa nso maa wɔfrɛ wɔdi atɛm. Bɛrima no mpo a ɔde ne nam saa amane no ma wɔdi bɛrima no atɛm. Wɔdi bɛrima no atɛm. Na wo papa panyin wei wo papa panyin wei afrɛ wo a na ɔgya fon so mm. na ɔka nsɛm fon. Mm. Sɛbi ɛ bebe onye adu yɛ ne yɛ bɛkyerɛ onyansa. Mm. Ada na yɛ sɛ ɔyɛ saa. Ah na we mu de wei mu de wei di abusua panyin sɛ ɔ ɔ. Ɔkɔ sɛ sɛ bɛ akyakya obi ɛhyɛ na ɔdi di ɛyɛ. Mu de wei di abusua panyin sɛ ɔ ɔgyerɛ. Ayɛ a mo nya saa deɛ no. Yɛ yɛbu wo nim sɛ wo woyɛ abusuapanyin, woyɛ ɔfa panyin, nti obiara nni hɔ a ɔkasa tia wo. Dabi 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 dabi. Obiara nni hɔ. Asɛm koraa a yɛrebisa wo yi, yɛrebisa wo ɔfa a, ɛdeɛn na asie? Ɛdeɛn na wo ɔfa ase bɛka kyerɛ woɔ? Because wo wote fie ɛna wo ɔfa ase ayɛ dɛn aba abɛka asɛm bi akyerɛ woɔ. Asɛm no a wo ɔfa ase bɛka akyerɛ woɔ no, ɛno na yɛhia ne ha. Ɛno na yɛreka sɛ ɔfa, kyerɛ yɛn mu asɛm a ɔfa ase no bɛkaeɛ. Biribi ha no. Nti na wasesa ne nnoɔma firi ne kunu fie ɛna waba nti biribi ha wo ɔfa ase no nti wontee hwee wontee hwee anka abɛka sɛ yɛmɔɔ no akɔnhoma ɛna bosome nan nie ɔmɔɔ no akɔnhoma kwasea Wabɛhwehwɛ n'akyiri kwan. Ɔbaa hɔ no ɔmɛhwehwɛɛ no. Ɔbɛhwehwɛɛ no. Ɛnna otumi kae. Ɔno deɛ wotumi kaeɛ. Wɔn nso sɛ nya ɔhwee no. Woso sɛ nya ɔhwee no no. Ɔn wei mu nyinaa. Nya ɔhwee no esi dɛn na ahun sɛ ɔde 2 million na ɛbɛyɛ ɛbɛ ɛbɛyɛ no adeɛ. Ɛyɛ dɛn na wohu yɛ. Wɔsɛ wɔn ti ano. Wei wɔ nya asɛm na ɔnim sɛ wowɔ panyin bi. A okodi wɔ anim a. Na wei na ade no kɔɛ. Na akɔfa asɛm no aba wobɛhu asɛ wote hɔ ne abɛkye watom. Wote hɔ a ne abɛkye watom. Mpanimfoɔ ni anim a wei na ade no bɛkɔ. Ɛne ɔbɛdam o. Ɛne ɔbɛdam. Asɛm koraa bɛsɛe. Akɔ saa asɛm no. Wakɔ saa asɛm no. Afei paa na mahu sɛ sɛ Nyame kae wɔse nimdeɛ kasa yɛde akyɛ. Ɛni mpanimfoɔ mu. Ɛni mpanimfoɔ mu. Ah, Nyame de akyɛ. Nyansa no amfa mma ne mpanimfoɔ mu na ɛwɔ. Nyansa no anim nyansa. Ɛha wo ase ne wɔ haw. Yɛbusa asɛm no ahwɛ ɛde ɛde di atam nko ara. Sɛ sɛ yɛnyɛ nyantakyiw a yɛnyɛ yɛn nyantakyiw a ɛkɛ no wɔfa ne ho ayi bɛtoto bɔn wɔ abɔ no. Na sɛ ne nka yɛnyɛ yantakyiw a Nti anaa ɔno nso nturu mmirika ama mɛfra. abɛka sɛ maame mewɔ asɛm ma menkyerɛ m'asɛm mu anka ne nka sɛ nka anka yɛasɛe case no. Tena de bia yɛkasa yɛ a yɛfrɛ ma momfa because mofa na mokyerɛ mu a ɛboa mo a Yɛntan wɔ biara. asɛm aberanteɛ bɛkeka nkafo wobɛgye 400 million akɔ akɔdi no yɛnka bi nkyerɛ wo kɛ yɛbɛka bi akyerɛ wo na woba yɛ waba meɛhu sɛ ɛyɛ sɛ 8000 ne 7000 ɛnyɛ akyerɛ din Ɛna yɛhu sɛ sɛsɛ maako papa wɔ bɛtwa paa o. Saa. Ha chicken j. Saa. Wogye di. Ahoɔden bɛn na ɛwɔ ne mu? Na ntakyiwa haha na ɛdi dodo. Na ntakyiwa haha na ɛdi dodo. Ahoɔden bɛn na gyina baako wɔbɛpɛ ɛdi bebrebe saa. Baako chicken j. Chicken j atopa. Atopa. Na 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 ɔsɔ ɔbɛba. Ahoɔden bɛn Eric ahoɔden bɛn na ɔwɔ. Ma wo de yɛ ma ne mmara. Ba deɛ ɔbɛba ɔn ɔbɛba ɔn bɛma na ɔbɛba wɔn nyinaa bɛba ɔn ɔn na mebusa no yɛ ntɛjɔ a ɔsɛ ekuro wɔ hɔ ana ekuro wɔ hɔ ekuro ni hɔ deɛ ana. Mma mma mi die bebrebe saa deɛ adeɛ ekuro wɔ hɔ ekuro ni hɔ adan anɔpɛ awia anɔpɛ awia anɔpɛ awia anɔpɛ awia anwummerɛ anɔpɛ awia anwummerɛ. Nare yɛde ba fie sɛ ɔbɛ adan yɛde ba fie sɛ ɔbɛ anɔpɛ awia anwummerɛ anɔpɛ awia anwummerɛ one week adan. Na yɛde ba fie sɛ ɔbɛ hata. Ɛhɔ kura ntutu. Yɛde ba fie sɛ ɔbɛ hata. Ɛhɔ kura ntutu. Yɛde ba fie sɛ ɔbɛ hata. Ɛwɔ ba fie. Wodi mu kunu ha. 85 million. 85 million si betumi twa kɔ. 85 million betumi twa kɔ. Fried rice champagne. Wo betumi twa kɔ sa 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 ne yɛ no. Na de wɔne me da ɔne me wo num no odi ne sa ka bɛba wo. Wodi aka bɛyɛ. 85 million fa betumi twa kɔ. 85 fa betumi twa kɔ. Baako yɛ sika o. Fa betumi twa kɔ. Sɛ yɛ bɛ hata o. Yɛn wa wo sɛ yɛ bɛ hata. Yɛ wa wo sɛ yɛ de wo bɛ yɛ adeɛ. Yɛ de wo bɛ yɛ adeɛ. Yɛn wa wo sɛ yɛ bɛ hata o. Ekuro ekuro wɔ hɔ akɔtɛ nsuo yɛ so. Ekuro wɔ hɔ akɔtɛ nsuo yɛ so. Ekuro wɔ hɔ akɔtɛ nsuo yɛ so na nwu. Ekuro wɔ hɔ akɔtɛ nsuo yɛ so na nwu. Yɛn wa wo sɛ yɛ yɛ ba bɛ hata wɔ awia so. Yɛ wa wo adwuma nti. Yɛ ba yɛ wa wo sɛ mutayɛ. Ɛba na ayiwa adeɛ no woyɛ no bebrebe ɛto no bi ayɛ na ɛya o ne kura ba hɔ. Hwɛ dada na hwɛ ma ko se kuma dada ayera na. Eh kuma dada ayera. Papa kuma dada da bi a kuma dada bɛ wura wura sa adɛ. Kuma dada ayera. Ɛdɛ ma ma ba mo se mo bɛ kuma. Ɛdɛ ma ma ba mo se mo bɛ kuma dada nye de mo wunie. Mo se mo bɛ kuma dada nye de mo mo ntenye hɔ. Mo ntenye hɔ. Mo ntenye hɔ kuma dada mo ntenye hɔ. Na na mo kuro wu. Na mo na mo kuro wu. Na mo kuro wu. Fata bi wɔ mu. Ɛnɛ na bibi ayi bibi nti aka 85 ne nka ɛtɔ ɛtɔ kaa. Nkɛtɔ ɔba wate na yɛ obi atɔ obi atɔ obi atam kaa sika mu a ɛde abɛfo abɛtena fia ɔsɛ ɛbɛ hata ɔba adwuma yɛ ɔba adwuma yɛ anɔpa wia ne anwummerɛ wate anɔpa wia ne anwummerɛ ɔba ɔba adwuma yɛ anɔpa wia ne anwummerɛ anɔpa wia ne anwummerɛ 85 million ɛda fam anɔpa wia ne anwummerɛ ɛda fam 85 million ɛda fam Kofi Jai 85 million ɛda fam. Kofi gya ni ebedi. Ɛɛ n bɛ bɛ sa deɛ nyɛ. Yakɔfo aban deɛ. Ma yɛn ka asɛm kyerɛ ɛɛ ɔfɛ yi. Ɔfa ɔfa minim sɛ ɔfa kɔ asɔre kwasi ada. Ɔfa kenkan ɔbaaburu yie. Mm. Wotiri ho ɔdwene a nkyɛn sɛ onim nyansa. Mm. Sɛ wotiri ho afu dwene a ɛno nkyɛn sɛ onim nyansa. Ɛna ɔfa mo deɛ ɛbɛtoo mo. Ɛnwom bi yi kesi ho sɛ wɔn amo na ɛbɔɔyɛ. Wɔsi yɛde wo yɛde wo nyansa yɛde wo nipa ba na yɛantɔ aba no mo yɛbɛto mo na mo to saa nwom no. Ɔfa kasa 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 papa wei kɔ gyina ahemfie da bi a obetwa dwan. Oh, wo de ɔsɛ ahemfie. Nipa num kasa na obi yiri mu ati dwom na wɔbusa na wagyimi ɔn ɛna wabɔ dam ɔn ɛna what is that? Ah. Nanso ɔka sɛ Bible si di w'agya no n'ani na soro na ɛsa na yɛbɛka di w'agya no n'ani woahunu anaa wɔse mpanyinfoɔ ma mo nhyɛ nkwadaa no abufuo ɛno de yɛ na mo nhunu ɛno yɛ no ma yɛ firim wow ɛno deɛ mo nhunu nya na di w'agya no ne na di agya mpanyinfoɔ nkwadaa mo mu mpanyinfoɔ wɔse mpanyinfoɔ ma mo nhyɛ nkwadaa no abufuo mo hyɛ deɛ mo hyɛ deɛ ɔde ani deɛ bɛma wo mo hyɛ deɛ a ne na wɔte yɛ mo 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 kasa nyɛ dɛ adeɛ deɛ bisa so a wosɛ nyɛ ɔhwee no no bisa afei wobɛgye asɛm no ka yɛ dɛ asɛm no yɛ wo dea wɔn a wogye ho fansi sɛ deɛ ɛyɛ ɛyɛ wo babaa na ɛware no ah sɛ 2 million 2 million 2 million ɔrekɔtɔ ɔrekɔtɔ nkokɔ yɛ ɛka saa abiri nko nya nfasoɔ so ɔrekɔtɔ nkokɔ yɛ nko nya nfasoɔ yɛ mo mo no mu kasa nyɛ dɛ nkyerɛ nkɔla deɛ nso aka bi akyerɛ mo yɛsrɛ ɛɛ akwa masara ɔnsan kɔɛ no nkonta na ɔnfa bill mmra na ne 400 million deɛ nyantakyiwa ba ano ɔde nyantakyiwa ba 400 million ɔsɛ benada nti ɛgya saa akɔ tena ase na yɛ nkonta ne yi na 400 million ano ɔde because na ntakyiwa kora sesen yɛ no na ɛsɛ kyɛ sɛ wɔtumi a ɔbɔ no papapa ɔsɛ wodi 85 ɛna ɛbaeɛ ɛna yɛnya 70 ɔwɔ nti 15 na ɛyɛ ka na ma nadeɛ no koraa no yɛ ware a yɛ kɔ wonya mu 15 a eti sɛ akyiri sɛm na ɛbɛtɔ ɔmo fa hene fa ne sɛ obi a ware agye sɛ ɛne di nipa ho ɔware apɛ mfasoɔ na no yɛakɔfa ho mc a ayefo turu na afa wase bi toɔ ada a mɛduru baabi ɔmo yɛ sɛ ma polisifoɔ akye wɔn mempɛ memma mɛtena ase na mekura me mma me nsuo fa sika bɛgu ɔfɛ sika bɛgu na woda to ɛsɛ wura kɔ akwa so wabra wo wo pɛnt ba kɔ fie akɔyɛ w'ade wokɔtɔ wato pam me me nsa metua ho sika na no kora yɛ wɔ akyɛdeɛ yɛde gya mo kwan ba deɛ mo yɛ yɛba yɛ wakyekyɛ envelope wakyɛ envelope a mede sika bɛhyɛm de ama wo aduane kora bi a menni mehyɛ mu yɛ amasɔre kɔ mesi obi wade a na ɔde n'ani abu obi so obi na ɛmoa no ɛneɛ mɛfra so masi na so masi ama wei wonya obi asɛ wawadeɛ mesi me nua sɔfo bi wawu wɔbɛyɛ ayeforɔ na wɔbɛfiri mu ase kɔsua ɛna me sɛ ɔsɛe wawu nti na mbɔ di na me sɛ ɔsɛe wobɛyɛ ayeforɔ aka 3 weeks na kɔfiri kɔsua yi kikiri kikiri oh yɛbɛtɔn me chairman bɛfiri nkraba me chairman bɛfiri aba ma bantama methodist yɛbobɔ chairman chairman bɛnsom obi ansi hɔ afei mc no. Mo a Nyame ka m'akoma na mese Nyame bɛka m'ati kɔ me sɛ mete nipa yi mu ha no no. Wonim sɛ mene na ɛte Kumasi a. Nyame ɔka saa akoma wɔ kura mentie no. Yɛwie yɛbu din bɛsi nnɛ wantua m'ase ka m'ase awu sɔfo no nso awu. Yɛn asɔm ade na ɔbɛkɔ akɔhyia no agye ne sika dea. Ah. So ahuro ɛdeɛ nkoa nneɛma wɔ ne akɔyɛ wo ho so kɔyɛ wo so ne wo deɛ so ne wo deɛ ketewa bi yɛ wo so ne wo deɛ akyɛdeɛ bebrebe no papa ma ɛbɛyie ɛ meka mekyerɛ woɔ awade egugu bebrebe nyinaa wɔn yɛ wɔ ɛdeɛ ɛnkyɛ no akyɛdeɛ bie fam akyɛdeɛ abɔ fa mo so sika bi wɔ hɔ a wɔkɔfa wo sika ma wɔ adwuma nyinaa bɛsɛe. Obi bɛhyɛ envelope mu de ama wo. Nkurɔfoɔ Wode kɔka wo sika, wɔn adwuma nyinaa bɛsɛe. Nkurɔfoɔ bebree nim sɛ wɔn ma saa awareɛ no ade kyɛ no yɛtɔ nkyɛnsee ba ebi kɔtɔ frame ne ade ade ebi wone edua nkurɔfoɔ akɔ bɔ egu so a yɛde abrɛ wɔn. Obi obi ma obi envelope eh, envelope ɔkɔ afie a wɔn tete ano praeɛ na no wabu ahyɛ mu. Obi deɛ boba obi deɛ boba oh yeah obi deɛ boba na na ɛhyɛ mu. Praeɛ boba. Na wonim asɛm a wɔka kyerɛ I don't know. Wonim asɛm a wɔka kyerɛ wo. Yes. Wonim asɛm a ɔka kyerɛ wo. Hwɛ wo so na yɛ ɔho adeɛ. Hwɛ ɔbaa no. Ah, tugu mi so. Na yɛ sa. Yɛde bi pepa wɔn anim. Ne yɛ yɛ wo sɛ. Ne yɛ tia bi so. Yɛsrɛ mo mo nsua nyansa kakra. Na yɛ nware nfa mpɛ nfa soɔ. Yɛ nware mpɛ nfa soɔ. Yɛde ɛho bɛsoɔ. Ɛsɛ mabɔ kan ɛne fam sika mmerɛ. Wɔfa deɛ sika na mmerɛ. Yɛde ɛho bɛsoɔ. Dɛ ma mi susu nka koraa. Abusuafoɔ ketewa bi o. Ketewa bi o. Queen royal family. Yo. Yɛ bɛ yi ayefɔwɛ. Yɛnkɔ ahoma no so na ɔmo agyi ga dodo. Oh, yɛnyɛ ntɛkyewa ɔkasa kama. Wɔsi brada. Oh, wɔwɔ ha sei. Ɔwɔ ha sei. Ma ma respect ne paa. Yɛnkɔ ahoma no so na afei yɛne yɛtiefoɔ mfa berɛ kakra no ɛni nkɔmmɔ na Nyame yɛ adom brada yɛsɛ ɛtena asɛm no ɛso biom 03224 98035 03224 98035 0243 1144 97 Odin ne baabi a frɛfiri. Marcus, Bɛma ne wɔ ne ɔfiri sɛ nkuro. Hello, Marcus. Bɛma na yɛn kɔ a me wura. Busuapɛn deɛ wankasa yie koraa o. Wei na abusuapɛn deɛ sɛ wei na abusua no mu de bi no mu papapapapapapa. Na asɛm aba ne sɛ bɛhwɛ no siesie mu a saa na wokasa. Ɛyɛ very bad. Ɛna yarefoɔ no nso ɔsɛ ɔdwene ne ho. Na woyɛ yarefoɔ na wopɛ atofo bebrebe sɛ deɛ wode kɔ hefa? Ah? Ɔbɛsra sɛ 400 million ɔboa deɛ ɔka no nyɛ nokorɛ. 400 million deɛ ɛnni. Nti bi sɛ ɔbaa no ba na ɛhu deɛ ɛtie mu a, ɛno nka mo ho maako. Meda ase, wo din baabi a fɛfɛ. Marco, good afternoon. Ɛfɛ mi ta nkɔsɛ fɛ jɛfɛ. Ɛyi, Marco, ɛsɛ abusuapanin no deɛ yɛre yɛ adeɛ sɛ yɛanwie wano anka because wɔanhwɛ anka bɛ ka asɛm a deɛ ɛto nkyɛn bɛka sɛ na wote radio so but yɛama ebi baabi a wɔn nhwɛ deɛ a yɛama ebi kɔfɛ mu deɛ asɛm aba ebi ne ɛmu di wɔn afɛw nti mu a wɔ no yɛama wo de ama ɛsɛ de sɛ yɛ kɔmi kɔ asɛm kɔ mi nim ɔbaa no ɛna mi ne ɛna wabɔ dam ɛna wadi ne na ɔn na yɛrɛ sɛ ɛsɛ ɛtifo na bi a obi di wasɛ obi sɛ ɔka sɛ yɛ pɛn na ɔdi abusuapɛn asɛm wɔn de abusuapɛn asɛm wɔn kɔlɔkɔ akɔ sɛ yɛ abusuapɛn na ɔba na wɔ adeɛ sɛ wakyɛkyɛ yɛn sɛ ɔbɛba but yɛsrɛ deɛ maa no sɛ ɛyi ɛɛ sika na wɔn so bɔ di no sɛ ɔbɛba ebu saa a wɔntwe nsan na momfa yɛ ntuo ɛnsɛpɛ no deɛ yɛnhwɛ a yɛbɛma yɛano atra no sɛde yɛmpɛ sɛ ɛɛ ase ahyɛ ase nti ɔno ɛne yɛde akyɛ no ne nyame nyɛ adwuma. Nyame nhyira wo din ne baabi a frɛ firi. Mama Chris, mama wo mo adwuma oo. Adwuma pa da ase. Pastor me din ane Joel Ayambrɛ Duane Kɔkɔbene. Um, kakra a mɛka ne sɛ, ɛgye sɛ wɔn de abɛdan wo so because um, uh, uh, girl no sɛ nsɛm wɔse sister wɔsɛ ɔba um, ɔbɛba nti ɔba a menim sɛ ɔmbɛtena ase na mede yie ato yie na mmom wɔfa no a mofrɛ no deɛ da biara na moka sɛ wonya akonya na sɛ wokasa kasa na nnipa nsua kasa na wɔbusuafoɔ wobɛtumi atena ase sɛ eh, wosiesie asɛm sɛ ebi sɛ yɛde abɛdan wo because nsɛm wode ntumi nsiesie no fie because Nyansa a wode bɛkasa ama akoma tɔ yam no, wonni bi wɔ fie nti mma afei menka mma no na asomdwie mmra wai. Nyame nhyira wo din baabi a fɛfɛ. Me maame akɔsia papa bi eyi. Wafa me me nua bɛrima papa bi Naija Naija Naija. Okosi me yere okosi me yere tebefiri ɛtɔ so sika so nti nka nse bebra. Maame akɔsia so lapɛ ne me kotwi. Na me nkyɛn mpo hu na n'atare a ɛsɛ obi kotwi no no ne nea mede fata ɔba ahyɛ ɔba pa mu mpɛ sɛ obi anim a nea kosua mɛma no haw adwumayɛsɛ bi a saa na ɛtwa sɛ ɛba no mafa nsɛ mafa nsa me mfe aduosia yi mu sɛ de mfe nti masua no nti mafa nsɛ nnɛ no. Ɔmfa petesire mu ahodoɔ wei deɛ ebi sɛ ɛtwa no di afe bi bɛbire no ɛhɛn nti na ebi ɔfa no atwa ebi ɛsesɛ kansi na ɛte saa cause afidie kɛse asese nso ehu mesrɛ sɛ yɛmfa nkyɛ no na woka yɛ 32 verse 6 a ɛwɔ sɛ yɛhu ɔmo ɔmo ani di n'anim nyansa mesrɛ sɛ ɔfa no ɔho adesɛm sɛ yɛ a dodoɔ kɔ akɔ akɔfa sɛ bi nsɛm aba ma abusuafoɔ saa akɔbɔ ho ka wɔ ahemfie yɛn ha ne nsɛm sɛ yɛ na papa yɛnhyira wɔ ɔbaa no ka nsɛm ɛha na asɛm no werɛ ho kakra wɔsɛ Da biara sɛ wo style no yɛ one way, ɛba saa na me nse yɛ me ya. Sɛ ɔno ɔkɔhyɛ emu, obi nso bisa kasa bi a ɔbɛka kyerɛ wo. Ɛtɔ bi a fa no bi tuo kakra, ada no nti ɛnyɛ kɔyɛ one way sɛdeɛ ɔbaa no reka no a, ɛbɛpɔn no. Na maame no mɛsrɛ, anɔpa baako, awia baako, anwummerɛ baako, na maame akɔhyia nkɔɔ baabiara o. Ɛyɛ normal. Nti mesrɛ sɛ ebia one way no a papa de fa hɔ ama ne nse ayɛ ne ya no, ɛna me nso mesrɛ papa no sɛ, ɔ, ɔ, sɛ maame akɔhyia wonim doggy style no. Medase, wo din ne baabi a ɛfɛ firi? Me nua ba papa bi. Me nua bɛrima papa paa. Ɛɛ me nua ba maso mu kɔ fi ase ne tankwa. Me nua ba ɔwia Nigeria de odi n'akyi a ɛnyɛ deɛ ebehunu nie. Ɛɛ me nua ba ɛɛ me me di apa no ho yaw. Sɛbi o me nua ba sɛ bɛrima no tu si di mpo na ɔde bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ a ɔbɛsene no afiri abusua hɔ. Mo nso mo gye tum na mo de ɔbaa no maa no. Na abɛka sɛ tumi ɛnyɛ tumi fɛfɛ na ade baeɛ. Sɛ wɔasi di koro a, moagye atom de abɔfra no ama no a, wei deɛ ɔrekeka yi, ɛnwu awadeɛ. Ɛna wo nso, wode hyɛne baa wo nkyɛn no, adɛn nti na woantu anammɔn amma bɛrima no sɛ, adɛn nti yɛwɔ ha, yɛba no aba, adɛn nti na ɔbaa no aba? So na bɛrima no nso wɔ asɛm bi a waka akyerɛ wo, na wogyina mfidi kɛseɛ so na woredi atɛm a, atitire ne ani ntumi ntie kasafidie no o. Sɛ mpanimfoɔ, mpanin, wotia mfie ma mmɔfra we nanka sɛbi, yɛbu nankawefoɔ a woka ho. Nti papa no, ɔmmra. Mo ne abusua mmra na ɔne bɛrima no abusuafoɔ na ɔmmɛka mo ama akosua ne n'abadwafoɔ na wɔn ntena ase. Na deɛ ɔbɛkeka sɛ sɛbi o bɛrima ne pɛ die, bɛrima ne pɛ sei no, sɛbi ɛnwu awadeɛ na wɔmmɛtena ase. Moagye ne nsa, moagye ne sika de ayɛ biribi, ɛto sidi mpo a, wabɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ na wɔmmɛtena ase. Na abusuapanin, sɛbi o, ɔnyaa deɛ ɔte hɔ kyerɛkyerɛ na wɔmmɛtena ase na wɔnsiesie sɛdeɛ a asomdwoeɛ bɛba awadeɛ mu. Meda ase me nuabaa. Nyame nhyira wo paa. Wo din baabi a frɛfrɛ. Marcus good afternoon. Akyɛ me kasa firi Aboa Kwasa wɔfrɛ me Adu Kofi. Ɛm sɛ abusuapanyin bɛsɛ bi a akora wanom biribi kakra ebi a wakyɛ kakra na ɛyɛ deɛ ano ɔden. Nkurɔfoɔ a mofrɛ no manka no abufuo. Baasɛ na aba na wafrɛ na wo na wosie sɛ woyɛ abusuapanyin anaasɛ woyɛ de yɛ wo faaseɛ no abɛbaa no. Na na tumi na mpɛ na tumi na na mama kɔde kɔ no wangye. Yɛtɔ bo deɛ ne nsa no anaa? Nti woagye deɛ a, ayɛ sɛ wode nsa asɛ yɛ contract ase. Nti sɛ akɔdu baabi asɛ yɛ contract mo pɛ sɛ moyɛ ayi a, ɛyɛ nhyehyɛeɛ na sɛ ayi both ayi no nyinaa no mote aseɛ na mode yɛ pii ada sɛ mobɛ continue anaasɛ ɛdɛ mo ntɛm bɛte na deɛ sɛ mo bi a moayɛ. Na wɔte ne hɔ na wɔdi atɛm na obi asoma na wabɔ da na watumi na wabɔ da na wagye ne mu. Ɛne sɛ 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 deɛ so wo a wo kasa na wo sɛ obi agyina da no obi sika na ɔde abra wo because mi kɛse sɛ ne wakɔ me ntoma si ɛda no wa wagye de akɔtɔ kɔn bi ato nkwan adi afei na yɛsɛ wabɛtena wabɛto so ayamti asɛ ɛna ɛde ne ɔde sika bɛn na wo ala wɔn kasa tumi na wɔn di sɛ wɔbɛyɛ sɛ ɛɛ ɛɛ sɛ 8,000 something ɛna ɔmo nyaa sɛ 7,000 something wosu kɛse. Nyame nhyira ma me fa deɛ otwa toɔ wo din baabi a frɛ firi. Ɔba kosi yi. Me nua bɛmma yi. Mo ɔtúnṣe ká wáṣẹ. Nka wo nso. Wakoto ɛnɛ ɔne wo gari Mr. Diana, uh, Mr. Dako, New York, mehyia wo. Na ɔba kosia, wɔfa no wɔfa no wɔhwɛ yi, abusua panyin sɛ wɔfa so a, wɔhwɛ yi. Bitumi sɛ wɔfa no awaleɛ no na de ɔpere soɔ. Ɔmpere awaleɛ no so. Wopere so a nka wobɛgyina bidie so sɛ sɛ de ɛkeka wei. So de sɛ woyɛ w'adwene sɛ wo ba bɛkeka nka no sɛ mu a ɔba ko mo de bɛte nkyɛn yɛ prɛfoɔ bi ne wɔ wiyɛ n'akyi na sɛ ɛni ɔpɔkɔtɔ sei ebi a n'ano ayɛ paa bɛbɛ na yɛ ɔpapapa woyɛ mi deɛ yɛ pɛ yini yɛ sɛ seɛ meyɛ ɔmɛ sɔfo bɛte sɛ wɔpɔkɔtɔ na ɔwiyɛ n'akyi deɛ ɛna sɛ wɔn mo sa nti wonni mu a ɛfi ne kuro wo wofura mɛ mɛ deɛ tó mɛ deɛ tɛm deɛ a mɛ wɔ bɛ nipa ne bi paa wɔn bɛ twa paa ɔba ko tia blɔk makra. Medase, ahoma no so ayɛ hye, obiara pɛ sɛ ɔkyerɛ n'adwene keka bie, nanso ɛberɛ no aka no ɛnyɛ me dea. Deɛ aka no yɛ abusuapanin Sammy Acheampong, wɔne ne team de Akoma Sports reba, na sɛdeɛ ɛteɛ biara no, wo deɛ tae kyukuu na wonim sɛ Nyame yɛ adom a ɛbenada na yɛanya ntakyiwa ɔwɔ kurom ha, wɔwɔ studio ha, ɔwɔ dan mu ha, ɛneɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, live and coloured, nti duru hɔ a wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene, deɛ woanka no Wobɛtumi aka no saa ɛda no. Yɛkɔ na abusuapanin moatoa so.